Yoo adɔfoɔ, sɛ obi mfa n'asɛm mmaa TV so a, ɛna wofi sɛ wiase yi mu ɔhaw biara nni hɔ, na ɔhaw wɔ hɔ ankasa. Ne nyinaa ne sɛ, ɛyɛ maame bi a ne mma mmienu, ne ba baako yɛ sɔfoɔ. Na wɔanya akɔ ɛɛ akwanhyia wɔ baabi a ɛrebɔ ne wui, na saa amena no a ɛrebɔ ne wuiɛ na yɛde anim sɛ ebi a amena no wɔasi na owuo biara nni hɔ bio no, ɛhɔ no ara na mma ɛyi maame yi mma mmienu yi kɔnyaa accident a wɔawuwu yayayayayayaya. Na wohwɛ ne su a maame yi resu adɔfoɔ, sɛ wode bucket mpo si maame yi anim a, kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ ma ama no abu so. Ɛbɛyɛ ma ama no abu so. Na owuo no akyi no, biribi nso ayɛ dɛ asan asi. Nti yɛnkɔ nkɔhwɛ biribi ko no a asi wɔ akyire yi a nti maame yi de n'asɛm aba abɛdan ɛyɛ ante no anaasɛ ɔyerepa a wɔka ho asɛm yi. Ɛne abaayewa bi nso ɔno deɛ wonhu sɛ ɛyɛ akɔm oo sɛ ɛyɛ dɛn, Dewi abaayewa yi nso sɔ nneɛma mu a ɔto gu no adɔfo asi w'ani nsɛ sɛ yɛka kyerɛ wo. Na ne nyinaa ne sɛ ɔno deɛ mmarima no Ɔfa wei a na wabɔ ne gala wei, na wafa wei na wabɔ ne gala wei, na wafa wei na ɛne wato no atwene. Na wei na ne to ada adi. Ne to ada adi no nso no, hwɛ nsɛm a ɔsan nso de ɛkeka wɔ hɔ. Ɛne maame bi nso, maame kunani bi a, adɔfoɔ, sɛ wo kunu nwuiɛ a, ɛna wofi sɛ abusuafoɔ dɔ wo o, anaasɛ sɛ wo yere nwuiɛ a, na wofi sɛ abusuafoɔ dɔ wo. Monhwɛ maame kunani yi a ne kunu awu na watete ne mmɔwerɛ mu ahwɛ maame ɛɛ papa yi ara wohwɛ deɛ abusuafoɔ no ɛreyɛ no adofoɔ nso yɛnkɔ nkɔtie mu nsɛm ɛyɛ dɛ ɛmmra na yɛkɔba nso a na wayɛ dɛ wakyerɛ w'adwene ɛwɔ ho nti wo deɛ yɛnkɔ tie mmra. Mpakyɛw mede Faustina Kwaatemah. Wobɛtumi ayɛ bi aka ho? Mente wo nka o, mepɛ sɛ mete wo nka wɔ ha. Mpakyɛw mede Faustina Kwaatemah. Awiei. Awiei deɛ bɔne biara nnim, ɛyɛ bɔne koraa a yɛbɛfa no saa. Memfa no sɛ yɛhyɛɛ afe yi ase ara bɛyɛ ninth ɛna me mma mmienu, Sunyani na wɔn teɛ. Barima no yɛ sɔfoɔ, yɛahyɛ no sɔfo wɔ eh, Sɔkɔvae village, eh, asɔre no din deɛ me werɛ afi kakra. Na wɔn reba program. Nti wɔduruu baabi a Ebony wuiɛ no, ɛhɔ ara na nkwadaa no kaa nya accident. Nkwadaa no mmienu nyinaa tɔ. Sɔfo Pastor Williams, ɔne ne nuabaa Janet Appiah, nkwadaa no mmienu nyinaa wui. Nkwadaa no wu wieeɛ no, ɛna eh, wɔn papa, barima no, sɔfo no papa, ɛbaeɛ. Nti ɔbaeɛ no na ɔse wakɔhwɛ nkwadaa no de wɔn ato kama na mese yoo. Ɛna ɔse ɔbaa no abɔ ne ti nti gye sɛ yɛsane tiri no na mese okay. Nti mekɔfaa 2 million maa no sɛ ɔmfa nkɔ na ɔnkɔsane ɔbaa no ti no. Yɛse ɔkɔɔɛ ne tiri no wansane nti me nua bɛɛma na ɛkɔsanee tiri no. Nti ɛno akyi no na akwadaa sɔfo no te ase so na ɔka ne papa no ho asɛm kyerɛ me sɛ ne papa no nneɛma nkɔ yie ma no. Nti adeɛ kyeeɛ a papa no baeɛ no, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, Kwaku, mempɛ sɛ akwadaa yi wuo yi akyi no, wobɛkɔ akɔgyegye bosea sika biara wɔ baabiara. Na me maame mo apɛ bosea kakra ama yɛ sɛ yɛmfa nnaadaa ayie no ho ntotoeɛ nyinaa. Nti no, wo na wodi akɔneaba, nti gye 5 million na fa to wo bɔtɔm na fa di akɔneaba, na mmom yɛwieeɛ no a, wode sika no bɛma me. Na ɔse yoo. Ɛna ɔno ka kyerɛɛ me sɛ, ɛneɛ saa deɛ a, memfa 5 million ma ɔbaa no nso papa no na ɔno nso mfa nkura. Ɛna ɔbaa no nso papa no, meyii 5 million de maa no sɛ yɛwie ayie no a, na obiara de ne sika aba. Ɛna yɛredi akɔneaba ara nti yɛwie ayie no, yɛsie nkwadaa no naawɔtwe 2 pɛpɛɛpɛ ɛna yɛsie nkwadaa no mmienu nyinaa wieeɛ. Nti yɛwie ayie no, ɛɛ ɛka a ɛbaeɛ ɛyɛ 30 million. 30 million no ɛna wo mpakyɛw ɛne sɛ bɛrima biara mehu sɛ sɛ wobɛwu a, wo na wotɔ adaka ɛde sie wo ba no. Papa no wantɔ adaka, asɔfofoɔ no na ɛtɔ adaka ɛde sie bɛrima no. Ɛna mehu sɛ nka ɔno ara so na nka wɔ sɛ ɔtɔ ataaleɛ coat ɛde hyɛ ne ba no ɛma ne de kɔ, ɛno nso wantɔ. Yɛne ayɛ sika ɛna ɔbɛgye yɛ na ɔde kɔtɔɔ coat no de hyɛɛ ne ba no. Nti ɔbaa no deɛ, ne papa no tɔ anadaka ɛde sie no. Nti yɛwie ayie no ne yɛtena ase na ɛka 30 million na ɛbaeɛ no, yɛtee bi maa bɛ ɔbaa no papa no. Ɔso ɔno deɛ, sɛ nyɛ bɛrima no ɛna ɛbɛfa a ɔbaa no kɔɔeɛ a, nka ne ba no nko ɔte ase. Nti no ka 15 million no ɔntua. Nti yɛ yɛabusuafoɔ bɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no wantua. Ɛna ɔno deɛ ɔkɔeɛ. Ɛna wo ɔbarima yi papa yi, sɔfo yi papa yi, wo deɛ wogye too mu sɛ wobɛtua sika no. Ɛna yɛn nyinaa yɛsɔreeɛ. Nti yɛn deɛ asɔre yɛnim sɛ bi a yɛba Kumasi a wobɛtua sika no de ama yɛn. Yɛahwɛ no kwaeɛ a wammɛtua. Akwadaa no nso, yɛkɔsiee wɔn baeɛ no, ankyɛ na Enterprise-foɔ bi frɛɛ me sɛ wɔn ne me ba no na ɛyɛ adwuma, na wɔn ate sɛ sei na ato no. Ɛna mese ɛyɛ nokorɛ, na wɔn nso wɔn akɔ yɛn kurom, wɔn kɔeɛ, yɛse mewɔ Kumasi, nti menkyerɛ wɔn baabi a mewɔ. Na mekyerɛɛ wɔn na wɔn baeɛ. Nti wɔn baeɛ, nkɔmmɔdidie mu ara na wɔbɛka sɛ wɔn ne Yaw Eh, me ba no sɔfo no, saa na yɛ a na mefrɛ no no nti no, yɛ a na wɔn ne pasta na ɛyɛ adwuma. Na memfa no sɛ yɛdii Buronya wieeɛ na ɔbɛfa ɔbɛgyee nneɛma bi a nka ɛwɔ sɛ nka ɔde check brɛ wɔn mu. Check no yɛ 120 million na check no aba aban de asɛdeɛ yi. Enti wɔn ante ne nka biom ara kɔpem sɛ wɔn fraa ɛnkɔ, wɔn fraa ɛnkɔ kɔpem sɛ wɔn somaa akwadaa maa no kɔɔ ne store hɔ a wɔn kɔ huu sɛ sei ɛna asie. Ɛna mese mate. Ɛwom ara ankyɛ ɛna ayi ɔbaa bi so frɛɛ me sɛ ɔno nso yɛfrɛ no Rose. Na ɔfrɛɛ me sɛ me ba no ne no na ɛyɛ adwuma. Na sɛdeɛ akwadaa no si teɛ no ɔde no ayɛ ne ba prɛko pɛ. Na akwadaa no nso wanwale, wanwo. Enti no, akwadaa no adwuma no a wayɛ no, ɔmpɛ sɛ adwuma no bɛfiri ne nsa, ɔpɛ sɛ adwuma no kɔ anim na wanya biribi de akae akwadaa no. Enti ɔno nso yɛbobɔbobɔ no a, na kyerɛ sɛ ɔno nso kyerɛ sɛ ɔde ne ka two, ɛkɔ 250 million. Ɛna agya ɔnkae na mese yɛate. Enti meyɛɛ na mefrɛɛ papa no sɛ seesei deɛ wɔn ka no yɛbɛyɛ no dɛn? Enti no yɛbɛkɔ store hɔ na yɛakɔ akɔbie na yɛahunu sɛdeɛ nneɛma no si teɛ na yɛahunu kwan yɛbɛfa so a yɛbɛtumi ayɛ adwuma no na yɛatuatua wɔn a ɛde ka no ka na yɛtua wɔn ka no nyinaa wie a na akyire mfasoɔ ba so a me manya bi atɔ aduane adi na wo nso woanya bi atɔ aduane adi. Enti yɛkɔɔ Sunyani. Yɛkɔeɛ no, yɛkɔtenaa ase dwendwenee wei mu nyinaa ho kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ adwuma no ama adwuma no ayɛ yie. Enti papa no a na nkwadaa no te ne dan mu no, ɛna yɛne no nyinaa tenaa aseɛ. Ɛna wo papa yi wokyerɛɛ sɛ me ba no na ɔwɔ akwadaa baako kaeɛ a ɔne no yɛ adwuma. Enti ɔno no bɛka adwuma no mu na wayɛ adwuma no. Ɛno akyi no, maame no a ɔse ɔne ayi Williams na ɛyɛ adwuma no, ɔno nso de n'akwadaa baako bɛba abɛka ho ama nkwadaa no ayɛ mmienu ama wɔn abue adwuma no ayɛ. Enti na deɛ aka ne sɛ yɛbɛkɔ akɔ take store no. Enti saa da no Wukuada no a yɛkɔeɛ no, papa no ka kyerɛɛ yɛ sɛ yɛnkɔ yɛmfa nkwadaa no nneɛma mmra na yɛka kyerɛɛ no sɛ yɛbɛsan aba biom. Nti ne Memenda soɔ ɛna yɛkɔeɛ. Yɛkɔeɛ no ɛna yɛkɔ twerɛtwerɛ, yɛkɔ bie store no baako baako na yɛdii kan kɔɔ mu kɔ bie store no, ɛkyɛ ɛtwerɛtwerɛ mu nneɛma nyinaa wieɛ ɛna yɛkɔɔ fie ɛna yɛkɔdaeɛ. Nti adeɛ kyeeɛ no ɛna yɛsan kɔɔ store baako mu ɛna yɛsan kɔtwerɛtwerɛ mu nneɛma nyinaa wieɛ. Ɛna efiewura no se ne dan, baabi a nkwadaa no te no, ɛdan no retutu, nti no yɛnyi nkwadaa no nneɛma mmra. Nti yɛbisaa papa no sɛ ebi a na, aha, yɛka kyerɛ no sɛ wɔma yɛnkɔ ɛdan mu hɔ. Papa no ka kyerɛɛ yɛ sɛ wɔno ɛdan no deɛ ɛne store no nyinaa wakɔ hɔ bɛyɛ mprɛnsa, nti ɛho nhia sɛ ɔbɛsan akɔ hɔ biom. Nti ɔne yɛn ankɔ. Ne yɛbisaa no sɛ Ɔnhia biribiara wɔ hɔ? Ɔse daabi, ɔmpɛ ne ba no hwee, ɔmpɛ ne ba no hwee nti yɛnkɔfa nneɛma no mfa nkɔ. Nti yɛwuraa dan mu hɔ no, ɛdan a wɔn mu nkwadaa firi mu a wɔn ansan amma mu bio. Wowura dan mu a wotumi hu sɛ nnipa aba dan yi mu. Nanso me deɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara polythene koraa na ɛda hɔ a Me mma koraa mahwere wɔn mu, nneɛma na mede yɛ dɛn? Ɛna mesesaeɛ ɛna yɛde baeɛ. Nti yɛde baeɛ akyire yi, me, me ba barima panyini no, wakyɛke store no mu nneɛma nyinaa awie. Ɛdi nkan no na ɔse store no, ɛɛ, ɛka kakra wɔ mu, nti yɛntumi nyɛ. Ɛna mese anyɛ Nyame den. Afei, adeɛ kyeeɛ na ɔsan frɛ me sɛ, Ma, ɛɛ, ɛɛ, sika no, sɛ manhwɛ, manhwɛ no yie. Yɛbɛtumi atoa so ayɛ adwuma, sika kakra wɔ mu. Na mese, Yoo, mate, yɛda Awurade ase. Enti ɛhɔ no na mebɛfrɛ papa no sɛ, Ɛneɛ saa deɛ a ɔmma yɛnkɔ na yɛnkɔbue store no na yɛntumi ntɔn nneɛma kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atua nkurɔfoɔ ka. Ɛɛ papa no nso mefrɛ no a na ɔmfa nti mefrɛɛ fiewura no ɛna meka kyerɛɛ no sɛ sei ne sei na akwadaa no a yɛn ani da no so sɛ wɔno bɛkɔ akɔtena store hɔ no akwadaa no sɛdeɛ Kofi ka no ɔbɛkɔ sukuu nti sɛ ɔbɛkɔ sukuu deɛ a Me ankasa menkɔbia adwuma no na nka akwadaa no nkyerɛkyerɛ me n'ani so kakrakra na nka mentena ase na menhwɛ kakra na nka yɛmfa ntuatua nkurɔfoɔ a akwadaa no de wɔn ka no ka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me mma no wɔn da a wɔn bɛnya asomdwie. Nti mekaeɛ na papa no se sɛ me ɔne me bɛtena ase akasa a agye sɛ yɛkɔ Sunyani ɛne akɔtena ase sɛ ɛnte saa so deɛ a ɛne ɔde me bɛkɔ court because me mennim kwan a ɛfaa so a akwadaa no nyaa sika de bie store no na ɔno no ɔkyerɛ sɛ ne fie apipa ɛna ne ba no de kɔgyee bosea ɛde kɔ bie store no enti na mede m'asɛm nyinaa ɛbɛdaa mo sɛ papa a wawo ba a wantɔ adaka ansie no na ataaleɛ koraa wantumi antɔ bi amfa anhyɛ ne ba na ne ba no awuo na ɔse ɔne me bɛpere agyapadeɛ, ɛno koraa deɛ nka ɛnha adwene, ɔse ɔbɛsan de makɔ kɔɔto, ɔbɛkyerɛ me nyansa paa, me nso menkɔɔ sukuu da, ɛna me nso mete hɔ yi menni kaprɛ, me mma yi a wɔn bɛyɛ adwuma kakra ama me bi atɔ aduane adie, ɛna nkwadaa yi mmienu afiri me nsa kɔ yi, enti mede m'asɛm baa mo sɛ mede bɛdan mo, Okay. na mo deɛ monim ɛkwan a mode bɛfa so. Yɛ maame yi ahu asɛm paa o, hwɛ sɛ ne mma mmienu aka abom awuo ɛna ɛnye nnɛ mbrɛ afei na mbɛyɛ wo ho adwuma. Wowɔ mma sɛn? Mewɔ mma nnan. Wo ba sɔfo anya mfie sɛn? Sɔfo anya 27. Kafra, bɛhu sɛ nisuo no reba. 27 ɛna wo babaa no nso anya mfie sɛn? Ɔbaa no nso nyaa 24. 24, yɛ a na wama wo ne so. Yɛhyɛɛ sɔfo ɛɛ yɛhyɛɛ no sɔfo no mfie sɛn ni? Yɛhyɛɛ no sɔfo a ɛnni bosome nnan koraa. Na sɛ asɔre no deɛ ɛde asɔre a. Asɔre no wɔ fa he? Asɔre no wɔ Sɔkɔbae kuro fa. Mesɛ momma ne nua baa baako no mmra, ne suo ba. Asɔre no wɔ Sɔkɔbae ɛɛ. Momma ne nua, mahu sɛ ne suo ba, hwɛ o, ne ba sɛ ɔbɛdi sɔfo. Asɔre no wɔ Kumasi ha, Sɔkɔban. Ti Sɔkɔban na ɔma kɔ bie branch no bi wɔ he? Ɛna mpakyɛ mmoa kɔ aba wo din. Mente wo nka o. Aha na wo kasa gu adeɛ nim. Sɛnea wo te akyire a woyɛ coach no, saa na wobɛyɛ coach wɔ ha. Wo te akyire woto ma ne wo se saa na nkasa yie. Wo te ha. Asɔre no de sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ no Herald Ward. Mente o. Hera. Hera. Ɛda asɔre saa? Ɔmo yɛ menfa no sɛ. Ɛ Nigeriafoɔ asɔre anaasɛ ɛda asɔre Ghanafoɔ asɔre ɔmo ka borɔfo twi. Ae ɔmo wɔ ɔmo yɛ ɔmo yɛ service ebi yɛ twi na ebi nso yɛ English. Ok me mmra maame yi so ɛ na wokora deɛ maame no bɛyɛ yie koraa kyɛn wo ɛna ɔkafra yakɔ mahu sɛ emu ɔya wo ba no yɛhyɛɛ no sɔfo bosome nnan Ɛna dɛn na esii? Ɛna ɔno ara se ɔɔkɔ Sunyani akɔbie branch. To bo ase ma nisuo ne nkɔneɛ nte w'ase yie. Kafra, mm. Ɛhyɛɛ no sɔfo no Mm. nti ɛwɔ hɔ ara na ɔba. Ɔba Kumasi Sɔkɔban hɔ no. Ɔba Kumasi Sɔkɔban programs na ɔkɔ na ɔba nti pastor koraa deɛ. Buronya no ɛyi ɛ ɛ da no a yɛhyɛɛ afe ase no, wɔbaa me hɔ bɛdidii ɛne me dii nkɔmmɔ ara. Wɔn kɔɔ Tachmantia, wɔn firi Tachmantia na wɔn san Ɛna baa sɛ me hɔ. asɔre nkɔyɛɛ program wɔ Tachmantia. Saa tam no na wɔn wɔn saa na program no ahyɛ aseɛ. Ɛwɔ Kumasi ha sei a wɔn yɛ. Nti ɔkɔɔ Tachmantia no baeɛ no na ɔbaa me hɔ wɔ fie, Buo kurom. Na me ne no nyinaa tenaa ase didii nkɔmmɔ ne deɛ ɔdi n'akyi no wɔdi wɔn didii. Kyerɛ sɛ New Year afe aso. New Year no afe aso. Da no ne da a mehuu me ba no twa toɔ manhu no bio. Da no ne da a mehuu me ba no twa toɔ manhu no bio. Enti ɛda no yaw ada no a wɔn wɔn wuiɛ no ara da no yaw ada no na mefrɛɛ ɔbaa no. Ɔbaa no bisaa no sɛ ne ho te sɛn na ɔse wɔn ho yɛ. Ɛna mese na pastor wɔ he? Na ɔse pastor deɛ ɔwɔ Kumasi o. Asɔfofoɔ no reyɛ program nti wɔwɔ Kumasi na me nso mɛba Memenda Nyame yɛ adom a mɛba Memenda anɔpa paa. Ɛna mese saa? Ɔse aane. Enti me ne no kasaa anɔpa bɛyɛ eight, ɔbaa no. Ɛna ɔse ɔbɛba Memenda. Ɛduru anwummerɛ, anwummerɛ no, ɔno ankasa frɛɛ me sɛ ne ba no, ne madam se ɔde no afiri sukuu mu aba fie, na mewɔ hefa? Na mese mewɔ ayie bi ase wɔ Drase, nti ɛnkyɛ mɛkɔ fie. Ɛna ɔse yoo maa na me koraa me ne Maame Akyan akasa, wɔse Nana Yaw wɔ ne nkyɛn nti wɔbɛhwɛ no, nti wode to wo bo ase na wowie a woakɔ fie. Ɛda ne da a me ne me ba yi kasa twaa toɔ, mante me ba no nka biom. Enti me ne no kasa wieeɛ no, mante hwee bio kɔpem sɛ meda sɔre Fiada anɔpa a mekɔyɛ adwuma na yɛfrɛ me sɛ Pastor awu. Pastor awu na mennim sɛ ɔbaa no koraa ka ho. Akyire ansa na mete sɛ ɔbaa no nso Ɛka ho a, wɔn mmienu nyinaa wu. Baabi a ɛbɔ ne wuiɛ no, ɛhɔ ara na nkwadaa no nso ɛba bɛwuiɛ. Put yourself together, keka wo bom na yɛhwɛ. Sɔfo kɔdii sɔfoɔ no, wo sɛ yɛhyɛɛ no sɔfo no bosome nnan ɛna asɔre no kɔbie branch wɔ Sunyani. Nti sɛ sɔfo na ɛkɔdi sɔfoɔ wɔ Sunyani a, kwan bɛn so na onua baa nso kɔkaa sɔfo ho wɔ Sunyani hɔ? Sɔfo abue prɔmpa store nti na ne nua baa no wɔ ha. Sɔfo koraa na ɛdii kan de ne nua baa no kɔtoo adwuma mu. Nti na ne nua baa no ntene ne ho nsua adwuma no. Ɛna ɔse neɛ ma sesei sɛdeɛ Ɛɛ, me nyamesom no resi teɛ no, merekɔ anim. Enti yɛ a na metaa tutu kwan. Nti ma sista mmɛka me ho, na menni hɔ a na wahwɛ m'akyi ama me. Enti ɔne ne nuabaa no nyinaa bɛfaa ne nuabaa no kɔe. Ɔno te Durban. Me mmom deɛ, Nyame a ɔhata hɔ ani, mankɔ baabi a wɔteɛ da. Na wɔkɔtena Sunyani de sɛn na agya ɔbaatan wo ba kɔdi sɔfo wɔ Sunyani eh, wasan aba mama sese deɛ me nyamesom no mekɔ anim o me mekɔ paa full speed wasa biebie enwuma wɔ Sunyani hɔ aka ho a sɛ wotie ka yɛ kan sɔfo de ka 250 million sɔfo sɔfo de ka eh, 10,000 Ghana Sɔfo de ka, na ayɛ sɛ ɔkɔɔ Sunyani no na adi sɛn na sɛn akyi na ɔtumi yɛɛ saa nneɛma akɛseɛ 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 sei? Ɔkɔɔ Sunyani no deɛ memfa no sɛ na ɛbɛyɛ three years asɛ four years. Wobisaa no deɛ na ɛmaa ne nyamesom a ɔsɛ ɛkɔ anim a sesei ɛkɔ yie wɔ sɛ ne nuabaa. Wobisaa no Kwan a ɔfaa so a obiee adwuma no kaa nyamesom anaa ɔfrɛ adwuma no ho. Aane, wɔka kyerɛɛ me sɛ na wɔne mmorɔfo bi na na ɛtɔn pipe wɔ Sɔkɔbae hɔ baabi. Ɛno adwuma no deɛ, sɛ ne papa na ɛhwehwɛɛ saa adwuma no maa no. Enti adwuma a ɔno ara mu na ɔde nenam ara a ɔde kɔ, ɔrebɛkɔ no na ɔse mempɛ store wɔ Kumasi ha ma no. But mekyiniiɛ ara na mennya bi. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ wakɔnya store no bi wɔ Sunyani nti no ɔbɛkɔ akɔtena hɔ. Nti ebi wɔ hɔ a ɔtumi ma nkorɔfoɔ koraa de nneɛma no bi bɛgu me fie hɔ na adeɛ kye a mede afa taxi na mede akɔma bus na yɛde akɔma no. Nti me ara deɛ sɔfo hɔ no mankɔsra Mfeɛ mmiɛnsa woantumi mankɔsra no ankɔ da. da. Na menim sɛ abrabɔ ahyɛaseɛ na mempɛ sɛ ɛkyena ne maame nie, ɛkyena ne maame ni, ebi koraa na da no koraa na ɔnni bi da ne ho but na ɛwɔ sɛ ɔfɔɔso na ɔpɛ bi ma wo. Nti no na me deɛ ɔyɛ a mese pastor me deɛ mpaeɛ nko ara na mebɔ de ma mo, ɔno ara mpo yɛ a ɔsea sista koraa ka sɛ mpaeɛ deɛ wobɔ mpaeɛ ma me paa na mese mebɔ mpaeɛ ma mo nyinaa sɛdeɛ Nyame bɛyɛ na deɛ mobɛyɛ biara ayɛ yie. Nti yɛbɛdi Buronya no Ɛna ɛda no mefrɛɛ no ɔse eh sista aka asɛm bi akyerɛ wo anaa? Na mese ae. Ɛna ɔno ɔse ɛyɛ deɛ asɛm a? Na mese o sista aka akyerɛ me sɛ seesei wokɔ new shop no mu. Na ɔse ii Manfosti sei ara na ɔfrɛ me. Ɔse ii Manfosti wo mpaebɔ no wahu sɛ ayɛ adwuma. Oh wayɛ adeɛ, wode mpaebɔ ataa makyi ama sesei Nyame ayɛ adom mabie new shop foforɔ koraa ka ho na mese haa sesei deɛ afei na mebɛba hɔ mebɛba hɔ no mabɛtena store wɔ no ano na wo nso wakɔ saa akɔbie foforɔ ɛna yɛda fam ɛna yɛsere nti me deɛ mankɔ hɔ da na abaayaa no koraa ba da bi a ɔka sɛ ma. Yɛte ha ne Sunnwan, wontumi mmɛsra yɛ da. Na mese, Monnya aboterɛ, mɛba abɛsra mo da. Momma mo ani nkɔ mo adwuma no ho, na monyere mo ho nyɛ adwuma no, na mɛba abɛsra mo. Nti no, me ba no deɛ, mehu no sɛ ɛyɛ business kakra, ɔ, ɔ, ɔkɔgye wei nneɛma kakra na ɔde kɔ, na wagye wei nneɛma kakra na ɔde kɔ. Nti no. Saa na mehu no. Saa na ɔde hyɛɛ aseɛ. Saa na ɔde hyɛɛ aseɛ. Da a accident no bɛsi no, wo ne wo babaa kasae, ɔse sɔfo deɛ ɔwɔ Kumasi, yɛreyɛ revival nti wadi kan, maame nso bɛba Memeneda. Na saa berɛ no, ɛyɛ dɛn na sɔfo san kɔpue Sunnwan? Obi a wo babaa no aka akyerɛ wo sɛ ah, sɔfo deɛ wɔreyɛ program wɔ Kumasi, nti wadi kan wɔ ha, maame nso koraa mereti sɔfo aba Memeneda. Kwan bɛn so na asɔfo a wɔwɔ Kumasi no. Yɛse me me eh, Yawa da no anɔpa paa, anɔpa no ara na wɔkɔɔ Sunyani. Nti ɛm sɛ Dɛn na saa ɛde no kɔɔe? Sɛ asɔre yɛ program na. Asɔre yɛ program nti no, yɛso wɔse wɔkɔ ɔɔkɔhwɛ adeɛ na wasan aba. Nti me na mennim sɛ me ba no wɔ Sunyani. Atifi se mate aseɛ. Ɔbaa no se ɔno deɛ ɔbɛba program no bi a, Memene da na ɔbɛba. Sɔfo nso deɛ revival deɛ sɔfo aba revival a ɔnkɔ n'akyi kɔpem sɛ program bɛwie. Sɛ ɔsɛ ɔkɔhwɛ adeɛ, dɛn nti na na wo babaa no bɛba Memeneda? Sɔfo duiɛ no wasan de ɔno nso koraa ka ho ɛreba a wɔn abɛhyia saa nkwahyia no. Sɛ Dɛn na ɛsii? anɔpa no a mefrɛɛ ɔbaa no kaa sɛ ne ba no ho mfa no no, nti ɛyɛ me sɛ pastor no kɔduru hɔ no a Ɔɔba a ɔɔsan de kaa aba no, Na sɛ na ɛneɛ, ɔyɛɛ sɛ bra neɛ me mɛkɔ ne me bi. bla nkɔ prɛko. Nti me menim sɛ saa Kwan bɛn so na na accident ɛkɔyɛeɛ. faa so baeɛ? Car bɛn na na eh, wɔn use so? Ɛyɛ hwan car? Nnipa sɛn na na ɛte mu? Nnipa nnan na na ɛte mu. Hwan ne hwan ne hwan? Me ba barima no, Pastor, ɛna ne nua baa no, Janet Appiah, ɛna wɔn akwadaa. A wɔn ne no tɔn adeɛ? Wɔn ne no tɔn adeɛ. Ɛna ayi, wɔn adamfo no nso a kaa no yɛ ne dea no, ɔkɔfaa ne maame kaa de maa me ba no. Hwan na na Ɔno ɛka nso kaa ka no? bi. Me ba no na na ɛka kaa no. Kyerɛ sɛ kaa no koraa nyɛ ɔsɔfo dea o. Daabi, kaa no nyɛ, N'adamfo, kaa no n'adamfo nyɛ na akɔgye ne ɔsɔfo maame dea. kaa. N'adamfo maame kaa. Ɛna o, sɔfo Na sɔfo kɔgyinaa no wɔ so. license? Ɛda no ara na ɔyɛɛ ne lances. Yɛse da no ara na ɔyɛɛ ne lances. Nti na kyerɛ sɛ kaa no koraa ne nsa nkokɔ aso. Ne nsa akok onim ka but ɛkwae saa kɛseɛ saa deɛ menhuu sɛ ɔde kaa fa so da. Ɛna mmerɛ bi koraa mekɔsraa no wɔ Sɔkɔban n'asɔre hɔ. Mekɔɔ hɔ ɔtuu kaa, n'adamfo bi kaa saa ɛna ɔde me bɛsii Sɔkɔban ɛkwan no mu ɛmaa me faa kaa bae. Mahu sɛ ɔnim kaa ka na menhuu sɛ watu kaa firi kwa tenten saa ɛde aba eyi da. Nea ɛyɛ me hu ne sɛ sɔfo car no nyɛ ne dea, n'adamfo maame car, sɛ car no brakes yɛ, sɛ sɛ nyɛ, n'adamfo no a wakɔfa ne maame car no Ɔno deɛ wama. wɔ hɔ. Ti sa. W'ani w'ani naawɔtwe koraa wɔ hospital. Montie no yie o, nnipa nnan na ɛte mu, sɔfo ne ne nua baa, ɛna wɔn akwadaa a wɔn ne no tɔn nneɛma, ɛna afei n'adamfo a ne maame car, ɔno antwi car no. Dabi. Ɔno nso a wanwu. Dabi. Ɔno a Ne ho wakɔgye brɛ. kaa no wanwu, ne ho anti, ne ho anyɛ hwee. Nnipa mmiɛnsa a ɛka ho no, wɔn nyinaa grabuu. Dɛn na esii kwan no so? Yɛse wɔn ne Kufuor bus. Dɛn na esii? Sɔfo yi afa ho anaa wɔn akɔbɔ Yɛse mpunimpu? ɔ ɔ ɔ Maa ne so ɔ kakra. ɔ ɔ ɔdɔgye amena. Ɛbɔ ne amena no Ɛbɔ pɛɛ. ne amena no pɛɛ. Nti ɔ ɔdɔgye amena na ɛyɛ dɛn? Na ɔne bus no kɔhyiaeɛ. Hmm, saa mena yi ɛbɔ ne wui na menim sɛ yɛwie egu so eyi nkurɔfoɔ nkurɔfoɔ nso wu a na ewu mama nti wei ato ɛsono ɔba Janet papa mm. ɛna ɛsono sɔfo papa mm. ti fa no sɛ mo mma ewu yayaaya a ɛhwɛ ade fɛfɛ a woyɛ mira Erm sɔfo abɔ mo amaneɛ sɛ nansɛ w'adwuma akɔ fam nti yɛnye wei mfa nyɛ ayie ntotoeɛ nti sɛ nka moawie a dɛn nti na agyapadeɛ a ɛwɔ wo mma no ɛde ntɔkwa anaa twitwiri twitwiri ɛba wo ne barima yi ntam? Barima no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ sɔfo de ne fie na ɛkɔgyee loan de yɛɛ adwuma enti sɛ sɔfo awu deɛ a ɛwɔ sɛ store no Ɔfa. Nti sɛ ɔfa a na ɛka a sɔfoɔ deɛ wose baako yɛ 20 250 million 25,000 ɛna baako yɛ sɛn? Baako so yɛ one time ebi wɔ hɔ. Dabi yɛbɛfrɛfrɛ wɔn nyinaa adi adanseɛ sɛ saa ka wei nyinaa wɔ hɔ. Nti sɛ papa no se collateral ne fie collateral na ne ba de gyee bosea yɛɛ adwuma no deɛ a na kyerɛ sɛ ɔbɛsom sɛ saa ka no nyinaa ɛnyɛ maame yi ka. Woate nea mekyerɛ wo no ase? Wagye atum sɛ kaa sɔfoɔ deɛ no, ɔbɛtua. Wannye ntom. Nti dɛn deɛ mobɛyɛ dɛ atua? Saa na me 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 meka sɛ, nka ɔnte aseɛ na yɛmpɛ nnipa ma wɔ yɛnyɛ adwuma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atuatua ka no. Na abaayaa no nso gyaa abarimaa baako maa me. Na yɛyɛ adwuma no na yɛtumi tuatua nkurɔfoɔ ka wie na kakra bɛtɔ akyire a, me manya bi atɔ aduane adi na manya bi nso agya akwadaa no a abaayaa no de no agya me no. But ɔno no nteaseɛ nyɛ adwuma sɛ ne ba no de ne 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 n'ayi ne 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 fie pipa na ɛkɔgyee loan no nti no ɛwɔ sɛ store no nso bɛdi ne hɔ. Ɛberɛ a mosie mmɔfra no, ebia sɛ abɔdeɛ mu sika ba ma wo a woyɛ ayie no, woapagya ne nyinaa kɔ anaa? Asɛbisa, Wo sɛ wo kasa wo sɛ papa no adwuma kɔ fam, kootu koraa ɔgyee sika, ɛna ɛse wo ba wu na ɔyɛ ɔbaa na wabɔ ne ti a, gye se yɛsane saa na yɛde no ahyɛ mu. Ne ba baa bɔ ne ti nso, wabɛgye sika afiri ɔbaa hɔ sɛ akwadaa no wabɔ ne ti o, ɛwɔ se yɛsane 2 million. Papa yi gyee sika yi nyinaa, etire no nyinaa, wansansane. Wansane. Sɛ ɔbaa no nyɛ ne ba. Ɔbaa no nyɛ papa no ba. Mate sɛ ɔgyee yɛn nyinaa nso wansa ansane. Me nua bɛrima na saa kɔtuaa 700,000 ɛmaa yɛde sanee tiri no. Me nti mebusa wo sɛ, mowie ayie no a sika baeɛ no, wo tam, wohwɛɛ brɛ a woabrɛ eh, sika no nyinaa wo na wotua eh, kootu wo na wotɔ hyɛɛ wo ba, adaka no deɛ asɔre na ɛtɔɔe, sɛ abɔdeɛ baeɛ no wofaa ne nyinaa gyaa wo kunu no na ama ne bo afu anaa? Sɛ nsaabɔdeɛ no deɛ, yɛ ɔno no, barima no, ɛ, yɛ, yɛtenaa pono no ho no, yɛne no nyinaa na na ɛte hɔ. Enti me, me deɛ, mennim kwan a ɛfaa so a wɔkyɛkee sika no, ɛkyɛkee ka no. Enti ɔno no, ɛyɛ me sɛ n'adwene yɛ no sɛ, ɛ, nyɛ ɔno na ɛkɔpɛɛ bosea ne ade no nti no, sika no, wamma ho. Sika no wamma Kyerɛ sɛ ho. ɛyɛ no bae, ɛka bae anaa? Ɛka 30 million bae. Ɛma wo kunu no tee aseɛ sɛ ɛka wom? Ɛka wom. Yɛka maa no tee. Yɛ, m'abusuafoɔ, abusua mpanimfoɔ no tenaa ase kaa sɛ ɛka 30 million na aba. Ɛno nti no, ɔbaa no papa ntua 15 million, na sɔfo papa so ntua 15 million. Ɔbaa no papa se ɔno no deɛ 15 million na ɔka sɛ ɔbɛtua a, ɔboa. Na sɛ nyɛ bɛ sɔfo na ɛde ne ba no kɔɔeɛ a, nka ne ba no nenam hɔ. Nti wɔn deɛ yɛbɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no, wɔse wɔntua. Nti wɔn deɛ wɔantua sika no. Ɛna wo sɔfo papa deɛ wogye too mu sɛ wobɛtua, w'abusuafoɔ nyinaa taa w'akyi. Yɛn nso yɛabusuafoɔ nyinaa wɔ hɔ, wogye too mu sɛ wobɛtua. Ɛna nti menim sɛ bi a yɛba a wobɛtua. Ɛne yɛfrɛ no sɛe? Eh, 5 million a mede maa no sɛ ɔmfa nto no bɔtɔ mu mfa nni akɔneaba no, menim sɛ ɛba a saa sika no deɛ, ɔbɛtua ama me. Nti yɛkɔhyia bisaa no, ɔse ɔgye too mu, na mpanyimfoɔ no wɔ hɔ nti na ɔgye too mu kwa sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛgu ne ba no anim ase na ɔgye too mu, ne saa sika no deɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtua. Berɛ a Sofo wuiɛ a mokɔhwɛɛ n'adwuma store mmienu ɛmu nneɛma, plumbing materials, gu mu, na nneɛma a ɛwɔ store no mu ɛho ka yɛ sɛn? Ɛna wɔde ka over 300 and something million yi. Mo take stock no, na nneɛma a ɛwɔ mu yɛ sɛn? Anyambia sɔfo adwuma a na ɔyɛ no, na ɔtwa susu anaa ɔde sika kɔto bank? Ɛno nso sika sɛn na na sɔfo wuiɛ wagya wɔ akyire? Yɛnhunu sika biara na nneɛma no nso deɛ, ɛm sɛ nneɛma no wɔn nso wɔn check wɔn nyaa ɛɛ 1.3 biribi. Me de mennim o. 1.3 kyerɛ sɛn? Billion asɛm na wokɛn an? 1 billion asɛm na wokɛn? 100,000? 100,000. Enti no, wɔn yɛtetee ka no nyinaa wieeɛ no, na kakra wɔ akyire. But yɛkɔeɛ no, yɛanhunu, yɛhunu cheque, cheque no yɛhunuu no wɔ ne dan mu hɔ. Cheque book. Ahaa, but yɛanhunu bank note biara. Sɛ mowo cheque book a, mobɛhu bank korɔ a. Wɔ Ɛɛ, nti moatumi ahwehwɛ bank korɔ no? Yɛnhunu bank korɔ. Ɛɛ, wɔn se agye sɛ yɛnya ɛɛ death ɛɛ. Certificate. Ansa na yɛatumi akɔ bank hɔ. Na ɛno nso monyɛe? Ɛno nso yɛn nsa nkae. Mo, moanyɛ a moyɛ dɛn sie no? Sɛ wogye death certificate anaa permit, burial permit ka ho. Ahaa, nti wo nsa nkae a wontumi nsie. Nti hwan na gyee? Papa no ara. Nti ebia wagye na wamfa amma wo. Sɛ wo nsa nka eh, death cer, yɛbɛdi kan ama wo burial permit a death certificate one month akyi ɛwɔ sɛ ɛyɛ ready. Nti sɛ wonkuta death certificate anaa burial permit a woyɛ dɛn na wosie? Burial permit no na yɛde ɛho si ɛno na yɛde Nti sie certificate no so yɛ Ɛno ready yɛn nsa within aka. one month Yɛn nsa na kyerɛ aka. sɛ bia wo kunu no nsa aka no a sɛ certificate no na wokɔ kɔɔto a ɛbɛdi adanseɛ sɛ wo wo na wo dehye awuo a ɛho sikasɛm nyinaa ɔba nneɛma meka mu ɔya na bɛma wo ne ɔbaa tena ne mma mmienu aka abɔ mu awuo da koro Ɔdwene wo ho ɔse gye eh, 5 million fa bo ataa so eh, me kunu ɔbaa no so papa wo so gye fa bo ataa so mmɔfra no ntaadeɛ adaka ɛyɛ ho ntotoeɛ nyinaa wayɛ nti deɛn na mopere wɔ agyapadeɛ ho Ɔbaa pa, deɛ ɛsom meda bo wo no ase. koraa no Nokorɛ, deɛ deɛ ɛsom boɔ no no deɛ ɛsom bo ɛna koraa no. ahwere mu no o. Na nokwasɛm ni, ɔwɔ sɛ papa no ne deɛ baako na ɛwɔ mu. Ne deɛ baako a ɛwɔ mu yɛ sɔfo. Papa no deɛ baako a ɛwɔ mu yɛ sɔfo, ɛna maame nso deɛ deɛ mmienu mua. Ɔbaa no ne barima no nyinaa, sɔfo ne ne nuabaa no nyinaa yɛ maame yi afam. Enti nokwasɛm ni, sɛ yawdeɛ bi wɔ mu a, papa no bɛte baako, na maame yi deɛ wɔte mmienu. Ɛne nea ɛboro soɔ nso, ɔbɛsan ato n'ani ahunu ne nana no a ne babaa no agya no hɔnom, akwadaa ketekete no a wagya no akwantemfidie ama no no. Nti nokwasɛm ni, maame yi yawdie deɛ, ɛdɔɔso paa. Na bebrebe nyinaa, ɔhu sɛ maame yi nea Na ɔka. sɔfo yi, wo yere bɛwu a na wabɔ ne ti a, na ɛwɔ sɛ ɔsane ɛ, nti ɛwɔ sɛ ɔbɛgye sika no? Dabi, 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 dabi. Aba. Ɛnso ɔhu sɛ wɔba bɛbɔɔ maame yi Aba. amaneɛ o, wɔbɛbɔɔ maame yi amaneɛ, ɛna maame yi nso ɔmaa no 2 million sɛ wɔnye no Wo ɔmfa ba baa nkɔ. no wabɔ ne ti nti, Ae, yɛbɛsane enti ansa yɛse na gye yɛde no sɛ ahyɛ mu. yese yɛsane. Enti ɛno nso menim sɛ papa no wɔnim sɛ ɛse yɛsane. Nanso na nka wei nyɛ adeɛ a na ɛsɛ ɔbɛbɔ maame yi amaneɛ ansa. Ɛnso ɔbɛkae maame yi maa no sika 2 million. Sɔfo dɛn nti na wowu na woabɔ ti a ɛwɔ sɛ yɛsane? Kafra. Ɔbaa pa. Corona. Ɔbaa pa nea ɛwɔ mu ni sɛ ɔhu sɛ. Adwa corona sɔfo corona. Ɔbaa pa ayɛ ayɛ akanfoɔ amammerɛ sɛ sɛ ɔbaa no yɛwo no no ne tiri nwi ne yɛn kyekyere yɛ. Edi sɛ wɔwu na wɔkɔ a sɛnea wɔbaeɛ no mpanimfoɔ yi akankasɛm yɛse Mede adagya na ɛbaeɛ a, mede adagya na ɛbɛkɔ. Sɛdeɛ mebaa no, saa na mekɔ no. Na deɛ ɛyɛ a na ɛwɔ mu ne sɛ, nnipa anyini aduru ne mpanin mfeɛ mu no, yɛntumi nhwɛ no sɛ sɛbe n'adagya nna so na yɛmfa no nto adaka mu berɛ a nnipa rebɔ twi na ɛba abɛhwɛ. Ɔbaa wo a, ayere soɔ koraa no, nnipa bɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa bi na ɛwɔ hɔ. Saa berɛ nso, akwadaa, wɔnnim mefɛre, wɔnnim hwee. Ɛno nti, ɛhɔ deɛ, ɛyɛ a na saa adagya no, yɛmfa hɔ asɛm no nka papa no. Wawuo no deɛ, Etwa sɛ sɛnea wɔbaa no no, saa na wɔkɔ no. Enti sɛ ɛyɛ amammerɛ mu mpo na agyae wo nni mu a, sɛ wonnim nti na abɛbɔ wo yere amanneɛ. Minnye nni sɛ na anka ɛsɛ sɛ anka ɔbɛgye sika no firi maame yi hɔ. Ɛnna maame yi nso ɔmaa wo 2 million sɛ fa kɔ, kɔsane. Wɔde 2 million no maa wo nso na ade kɔeɛ a, maame yi anom asɛm o, ɛsɛ wansane. Ɛmaa ne nua barima na ɛsan kɔtuaa sika foforɔ maa yɛsaneeɛ. Wei nyinaa akyi, Nso ayie no yɛ mu no, nnoɔma ntotoeɛ bi a na ɛsɛ moyɛ biara no, moyɛe, a abusua no nyinaa moatena ase afanu no mmienu nyina, ɛna moagya nkwadaa yi kwan kama. Na ɛka no a aba no, ɛyɛ wei se me wɔde me kasa yi, wei se wɔde me kasa yi. Ɔbaa pa, sɛ saa ka no yɛntua yɛ a, ɛyɛ dan ne yɛapɛ mfasoɔ. Ɔho, ɛka maa yɛ, ma ɛka ba ne yɛntua ɛka no a, ɛyɛ dɛn ne apɛ mfasoɔ amena yɛ yie? Ɔho, enti me mmom deɛ, deɛ mesrɛ papa no ne sɛ, nka wɔnyɛ biribiara na wɔne ne yere yi, wɔn nka wɔn ho mmom, wɔn nka wɔn ho mmom, na afei ɛɛ adwuma no a ɛwɔ hɔ no, wɔn mfa adwene baako ɛnyɛ nkɔhwɛ adwuma no ɛma adwuma no mmom nkɔ so ntua ka no na ɛka no wie a ɛka no firi hɔ nom a afei na na afei wɔn wɔ mfasoɔ bi a a ɛmefa sɛ wɔn ba adwuma no ɛde bɛbrɛ wɔn a ɛde abrɛ wɔn na nka wɔn nana no koraa no wɔanya bi de ahwɛ akwadaa no. Sɔfo nom so ansa. Corona ne ha o Corona wode abɛyɛ me wode ayɛ adwoa eh wode ayɛ gssp ei sɔfo corona gas brɛ mu ɛ corona papa ah, ka kyerɛ nɛ wo se a ɔmfa mask hyɛ no no nyɛ sɛ ɔde bɛkunkum yɛ Corona virus wobɛkɔ akɔm yɛnyɛ yɛ adwuma na womɛtete yɛ saa adɛn ɛdeɛ na ha wo yi Ɛyɛ asɛm oo, awerɛhosɛm deɛ me ba yi, wahunu bi paa, ɛyɛ asɛm a ɛya. Na me koraa mebusa, mebusa sɛ ne nti wiase no, ɛyɛ wo deɛ anaasɛ ewiase no. Gas, toa so. Ewiase no, ɛyɛ wo deɛ anaasɛ ɛyɛ me dea? Ewiase nyɛ obiara dea, the whole Ghana region. Ghana, wiase nyɛ obiara dea. Momma yɛne mmiri nneɛma bi a atwa mu ne deɛ ɛba. Na wiase no yɛkɔ agya hɔ. Yɛtafetafere wiase no yɛkɔ o. Ewiase a yɛwɔ yɛn nyinaa yɛkɔ. Hwɛ sɛ wɔde di amee paa ɔnom nsuo agu soɔ. Nsuo firi asase ase na ɛbaeɛ o, nso wonom guu so wieeɛ no, ɛyɛɛ kakra a wosan kɔhwie agu na akɔ asase ase bio. Ɛyɛ wo dea? Ɛnyɛ wo dea. Ɛdeɛn nti na wiase nneɛma yɛagyegye abɔ soɔ? Yɛagyegye abɔ so akɔ deɛn? Ewiase yɛmfa nkɔ hwee, na mom yɛnsusu nni awerɛhoɔ na yɛnka yɛn ho mmom. Mom yɛnka yɛn ho mmom na yɛmfa ɔdɔ nyɛ adwuma. Na ɔdɔ nni hɔ a, ɛnka awadeɛ nni hɔ. Adɛn nti na mene mmienu nyinaa yɛ ɔdɔ baako awadeɛ ne awo yɛn mma? Ɛdeɛn na ɛbɛtumi atete yɛn ntam? Ɛyɛ amammerɛ a ɛwɔ wiase. Ɛyɛ amammerɛ a ɛwɔ wiase. Ɛyɛ time changes, mmerɛ na ɛdandan yɛn ho saa. Na sɛ awadeɛ no mpo gu a, na nka nkwadaa aba mu a, ɛdeɛn na yɛteteɛ? Anka yɛn mma na ɛbɛhwɛ yɛn. Na sɛ yɛn mma no mpo antumi ammɛhwɛ yɛn ne yɛn mma no awu agya yɛn a, ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ yɛtwe manso? Yɛde regye deɛn? Ewiase sɛ yɛtwe manso no a, ne yɛregye deɛn? Ewiase na yɛregye anaasɛ ɛdeɛn na yɛregye afiri yɛn nkyɛn? Sɛ wobɛwu a, na awadeɛ agu a, yɛn nyinaa na yɛka bom na yɛyɛ ayie. Yɛyɛ ayie, yɛka ba, yɛka bom na yɛtua ka yi. Ne obiara kɔ ne baabi na asomdwoe aba. Na sɛ sɛ ɔbaa ne barima rekɔtwe manso wɔ ba ho, mfasoɔ bɛn na yɛbɛnya? Na wiase paa ne dɛ no a yɛde te wiase no ɛne deɛ hene? Wɔdɔ paa no a yɛde te wiase no ɛne deɛ hene? Ei adasa Ghana mom yɛnnɔ yɛn ho oo, na wɔdɔ ne Ghana no. Enti me deɛ meka akyerɛ papa no sɛ mesrɛ no sɛ aberanteɛ no antumi ansie maame ne papa no so wawu agya mo a, Mo nyinaa momfa mo adwene nyɛ baako, na mo nyinaa montoto ntotoeɛ no ma no nyɛ baako. Na sɛsi ara no, wo a woankɔtɔ coat, wo nso a woankɔtɔ shirt, na afei wo haw ne sɛn? Ɛdeɛ agyapadeɛ bɛn na wopɛ firi maame no hɔ? Wo kura nso a wo ne no bɛtwe manso, na manso no wo ne no twea na twea a, wobɛgya hɔ anaa? Anaa wode wiase bɛkɔ? Papa, sɛ wo a wo daa koraa mpo na wɔde kɔgyee loan wɔde yɛɛ saa agyapadeɛ no, ɛna ɔwuiɛ nti na ayɛ deɛn? Ɛnyɛ wo ba no no. Na sɛ ɛka aba a, ɛnti wodwene wo wote wo ho na ɛka no akɔsoa maame no nko anaa? Etiri nwi kɛkɛ a yɛresane no, ɛno koraa kɔgyee sika firi maame yi abɔsoɔ mu. Ɛdeɛn nti na ayɛ sɛ ɔne no twe manso? Na sɛ ɛnyɛ biribi koraa no nti papa koraa no koraa wɔyɛ adwuma nti ɔde bank note. Wodii kan kɔhwehwɛɛ dan mu hɔ, ɛdeɛn na akɔpɛeɛ? Adɛn nti na abusua no nyinaa nka mmɔ nkɔ dan mu hɔ na yɛnkɔbue pono no yɛnto mu? Na afei ɛba sɛ akontabu a yɛn nyinaa tumi atena ase abu akonta na bi nko agya bie. Ɛdeɛn ntira? Papa mepaakyɛw ae, ewiase deɛ yɛmpere nneɛma mfa nkɔ baabiara, gyaa manson no na hwɛ awerɛhoɔ a ɛbɛtɔ mo nsa soɔ no na Okay. monwendwene ho. Auntie Rose wɔ ahoma no so. Hello. Hello auntie na ma hi. Mama good afternoon ne mpɔm te sɛn? Awurade kura me paa na mo so ɛ? Bɔkɔɔ, Sɔfo Williams ɔde wo ka nea wafiri mu no. Aah ɔde me ka ɔde me ka na me no boy no koraa me pakyɛw o sɛ wobɛ time wɔ mu anka ma me nkasa kakra boy Williams no a wawu no yɛ boa ɛm sɛ wo koraa wobɛhu no me shop na ɛwɔ eh, Bakota sɛ wayɛ fans me shop na etwa toɔ hɔ hɔnom no. Ba ɛmo hɔ nom naa. Shop no a ɛwɔ hɔ naa. Eti boy no deɛ ɛhɔ deɛ ɔnyɛ na wɔ hɔ koraa ɔte sɛ me ara me yafunu ba me ara me koraa mede no twa boa sɛ me me ba a mawo no koraa no wɔ ɔne su boy no suban no menhuu bi da sɛdeɛ nade buo ne sɛdeɛ boy no si teɛ me to me no deɛ boy no esi ɔmaa me hwee da but the way a ne suban si te no me me gyee ne sɛ me yam ba a mawo no. Wɔrekɔyɛ adwuma no sɛdeɛ ne maame no reka no, na wɔne yɛ eh, Chinafoɔ no ɛna sta eh, ɛnam Chinafoɔ no so nti na maame huu no. Wɔrekɔ starte n'adwuma no, na ɔnni hwee, na ɔnni hwee. Me ara na memaa no nneɛma ɛde startee adwuma no. Enti deɛ na ɔyɛ ne sɛ ɔstate adwuma no, ɔtɔn nneɛma no kakra kakra, deɛ ɔbɛnya week no ɔde aba. Eh, ɔtumi ba me warehouse koraa bɛyi nneɛma, na watwerɛtwerɛ mama wei ne wei na mefaeɛ. Kyerɛ sɛ ɔbɛyɛɛ me ara me yafunu ba baako pɛ. Enti wɔbɛkɔ ehu a na ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ Sunyani ɛna me se mate. Enti Sunyani hɔ before sɛ ɔbɛkɔ Sunyani no me papa hɔ paase baako maa ma eh, dan wɔ Techiman ɛna me yɛɛ no sɛ Techiman deɛ mentumi nkɔ because me ne odi ɔbɛhwɛ ama me nti sɛ ɔbɛkɔ a ɛna ɔse Sunyani Sunyani yɛ na Sunyani shop nnɔɔso na Techiman shop ɛna ɛdɔɔso no. Ɛna mese yoo, ne biribiaa ɔka kyerɛ me, ɔmfa biribiaa nsie me. Enti wɔkɔɔeɛ, Nyame adom ɛna yɛde nneɛma kɔguu store no mu a wɔstartee baako a wɔsan gyee store no foforɔ kaa ho a kyerɛ sɛ wɔstarteɛ Nyame Nyame adom baa so a wɔyɛɛ adwuma no nkakra nkakra a ɛde bɛsii nnɛ yi a ɛda no a boy no mempɛ sɛ mɛsɛe mo berɛ bebree ɛda no a boy no rebɛwu adeɛ bɛ ɔbaa hanom Wukuada no. Wɔwɔ hanom a wɔyɛ asɔfo ayi no. Enti wɔfrɛ me Wukuada sɛ wɔwɔ ha sei na nneɛma bi, memfa nneɛma mmane no. Nti nneɛma no a na wɔpɛ no ne da no na mennya mfa ma no. Ɛna mese adeɛ kyeɛ nti adeɛ kyeeɛ no na menim sɛ wɔsan akɔ kurom, wɔsan akɔ back to Sudan. Nti adeɛ kyeeɛ no na me mekɔyii nneɛma no bɛgu abɔnten. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ ɛɛ ɔɔba. Enti ɛna mese sɛ ɔba deɛ a, ɛneɛ ɔba a na ne nneɛma no ɔno ara bɛfa kɔ, ntumi mfa mma kaa. Ɛne sɛ mete hɔ a mehwɛɛ n'anim hwɛɛ hwɛɛ frɛɛ frɛɛ bɔɔ bɛyɛ 5 a mefrɛɛ frɛɛ frɛɛ a ne Monday mante. Monday ɛna man bi a ɔde me kyerɛɛ me sɛ ne wɔfa no no. Me koraa sɛ moyɛ awu a nka ne maame a ɔka sɛ ne menim da sɛ ne maame no no. Ne papa yere bi, wɔse maame no a ɔne no te no yɛfrɛ no Joyce, ɔno na wabɔ ne din akyerɛ me sɛ ne maame no no. Enti maame wei deɛ nokwasɛm paa Nyame anim sɛ wanwu anka na menim sɛ ne maame no no, na menim no da. Nti Joyce no na bɔɔ ne maame hu ka kyerɛɛ me sɛ ne maame no no, ne maame firi Wankyi. Enti me me papa yɛ nso firi Wankyi nti mese ɛna ama me ne no dɔ no bɛyɛɛ tenteenten nti papa no a ɔwuiɛ menam no so maa mehuiɛ no yɛ saa ne maame no wɔfa ɛna maa mehuiɛ nti na saa man no nko ara na mene no nti man no na ɛmaa mehuu ne papa ɛna ɛnam so a mede nyaa ne maame yi nɔmba a mede frɛɛ no. Ɛnokorɛ sɛ me metoa ma no me yam firi sɛ bɔyi wuiɛ me ho ntɔɔ me da da biara mesu wɔ bɔyi ho ayamhyehye a atɔ me so wɔ saa bɔyi no ho no. Your call has been put on hold, please wait. Your call has been put on hold, please wait. Right, yɛbɛsa akɔ yɛbɛsa akɔ maame difoɔ nso yɛ mo akɔ aba ɛɛ yɛbɛkɔ case two papa no ayɛ n'adwene sɛ ɛɛ kɔɔ no wɔnfa na sɛ wo ba de ka deɛ a na sɛ wobɛfa adwuma a He, wo ba no wɔgyegye nkurɔfoɔ nneɛma o. Hwɛ sɛ yɛn ara y'abronsɛn mu ha na ɔbɛgye nneɛma no bi. Wagye obi deɛ 250 million nneɛma, obi deɛ 110 million. Wɔde de nkurɔfoɔ ka na ɔde yɛ adwuma no. Nti sɛ papa no wode wo nsa reto n'adwuma so na afei ne ne check books nyinaa yɛasesa asie deɛ a, ɛwɔ sɛ wogye to mu sɛ ɛka no a Wo ba no de no, wobɛtua. Wobɛtua, wobɛfa ka no nyinaa na wafa. Jesse toa so ɛ. Enti no na na meka no sɛ wɔse wɔde ne nsa ato nneɛma no so deɛ a, wɔnka hu sɛ ɛka no firi soro kɔpem aseɛ anaafoɔ baabi a wɔagye dini wɔmfa. So wɔfa wie a na maame no nso na wanya ne ho na agya wɔte ne baabi na wɔdwene ne ho sɛ wɔntumi ntua ka no deɛ a ma ɔnye nneɛma mmɔ so. Bɛma wo ba awu a wɔntumi amfa ka baako koraa deɛ wo ho aniwu wo ho aniwu koraa na akɔpere agyapadeɛ. Wopɛ agyapadeɛ de ayɛ deɛn? Enti ɛka no, ɛnyɛ w'adwene sɛ wode baako koraa bɛma maame yi berɛ a wo wobɛfa agyapadeɛ no ɔba abɛsi afa ka, wo ho aniwu. Enti ɛho nhia koraa sɛ ɔbɛbɔ so koraa sɛ ɔde no bɛkɔ kɔɔto, ɛnyɛ kɔɔto asɛm a. Enti agyapadeɛ no akora no, wɔde yɛde retua ka no. Saa nso ɔmpene mmea mfa ntua ka no deɛ, ɛne ɛka no ne nneɛma no nyinaa fa. Na fa na baabi a ade bɛkɔ no, na ade kɔ. Na Grace nea ɛyɛ me ya, wo ba sɔfoɔ, ɔdii sɔfoɔ bosome nnan, mo mma, wo yere ba koraa yɛ wo ba, wo mma mmienu aka abom, ɛno anyɛ wo ya na mmom agyapadeɛ. Ɛna wopɛ agyapadeɛ de kɔ yi, ɛnkɔsi biribiara. Enti papa no deɛ ɔtwe ne mu tɛɛ ka ne deɛ, maame no wɔmfa no awerɛhoɔ ntena ne baabi na ɔhwɛ deɛ Nyame bɛyɛ no, na ɔde agyapadeɛ na ɔpɛ deɛ a, Wɔmfa n'agyapadeɛ na wɔmfa nkɔ deɛ wɔnam. Maame wo din? Ma wo ne so kakra yi. Wo din? Pakyɛw Maame Yaa. Mente wo nka o. Maame Yaa. Awia yi. Awia yi deɛ bɔkɔɔ. Me ne abranteɛ bi tenaeɛ a ne yɛfrɛ no Kofi Wusu. Ɛne me na me ne abranteɛ bi wɔ hɔnom a yɛfrɛ no Kofi Wusu. Ɛna yɛtenaeɛ ara na yɛgyaeɛ nti bɛyɛ bosome mu ara ni ɛna yɛsan ka bɔɔ mu. Yɛka bɔɔ mu, deɛ ɛnam so maa yɛka bɔɔ mu no, Meka kyerɛɛ no sɛ baabi a mete, me dan taa m'aso. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ oo, ɔbɛboa me. Na mepɛ sɛn? Ɛnna mese oo, aka me sika no 200 cedis pɛ, nti ɔde ma me a, ɛnna ɔse ɔde bɛma me. Nti ɛno mu ara na ɔse ɛnneɛ saa deɛ ayɛ a memmra fie na yɛnni ho nkɔmmɔ. Ɛnna mekɔeɛ. Nti mekɔeɛ no, ɛno mu akyire no, mefrɛ no a, na ɔkeka ns eh, ɔnim sɛ sika na mebɛbisa no nti na ne bo afu. Ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ ɛneɛ bo Nyame yɛ adom na sɛ bosome yi me menstruation ba a, me ne no ntena biom na matwe me ho. Nti ɛwɔ mu ara mahwɛ anim a ɛmma. Nti 13th May ɛna me checkee, me kɔtɔɔ tester no bi checkeeɛ, ɛbaa baako. Nti 26th May ɛna mesan kɔtɔɔ biom ɛcheckeeɛ, ɛbaa mmienu. Ɛna mekɔɔ no hɔ de kɔtoo n'anim sɛ, Seesei a nea aba nie, menyem, enti yɛbɛyɛ no dɛn? Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Nyinsɛn no, ɛnyɛ ɔno a. Ɛna me me ne no peree so peree so peree so ara, ɔse ɛnyɛ ɔno a, ɛna. Mefrɛɛ me kurom nsuo de bɔɔ no dua. Ɛna meka kyerɛɛ maame sɛ me ne barima bi te na nyinsɛn aba a ɔse ɛnyɛ ɔno a nti ama mafrɛ ɛhɔ nsuo no de abɔ dua. Ɛna maame se menkɔdane dua no na adi nansa. Ɛna mekɔeɛ a mekɔdanee. Nti saa da no ara na mebaa hanom. Mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ asɛm no mede bɛkɔ police station, ɔse baabi a mepɛ biara memfa nkɔ. Ɛna me mede baa ha nom sɛ ante na mede ba abɛdan mo sɛ mo nka bi ma me. Wanya mfie sɛn? Mepakyɛw 28. 28? Mepakyɛw ae. Woatwe mpena pɛn? Mepakyɛw ae. Anaasɛ Kofi Usu nko ara na ne no atwe mpena? Mepakyɛw daabi. 28 mmarima dodoɔ sɛn na ne wɔn sɛn? Pakyɛw bɛyɛ num. Mmarima num. Mepakyɛw. 20 wosii so akyɛ? Mepakyɛw ae. Wosii so na wɔ sɛn? Meka sɛ wosii so akyɛ a wonim nea mepa kyerɛ. Wohyɛ aseɛ faa bɛrima akyɛ paa. 28 wo ne mmarima ahodoɔ mako mako num ɛna agyae. Nti woansua biribiara amfiri mmarima num a wo ne wɔn sianeɛ ho. Wosii so na wanya sɛn? Wosii so kɔ mpenatwe, menka no yie, na wanya mfeɛ sɛn? Na me wɔ 17 years. Wobɛtumi akasa kɛse ama me ti kasa kɛse. Pakyɛw, na me wɔ Wo memene ne sɛ 17 pills ato yam kan siili no a ɔn sɛ deɛ ɔsi yɛ pɛɛle no. Ah, pɛɛle no na wobɛ pɛɛle ne nyinaa wɔ ha. Wosii so na wɔ 17 years. Me pakyɛw ae. Ɛna woahyia bɛɛma Kofi Wusu ɔsɛ ɔpɛ wo. Tie w'asɛm a woka yi ne wo ne Kofi Wusu atwe mpena agyae. Nti sɛ na ɛyɛ a ka wobɛsan akɔ Kofi Wusu hɔ? Mepakyɛw daabi. Nti obi a moatwe mpena agyae, motwe mpena di sɛn ansa na agya wo dan ka, wo se wo dan ka awu na Kofi Wusu de bɔɔ so ano sɛ ɛneɛ saa bra meɛntena. Dɛn na ɛmaa mo ntam tetee, wo ne Kofi Wusu ntam tetee a wo dan ka wuiɛ deɛ wokɔ hwɛ Kofi Wusu, wobɛtua? Yima no ntɛntɛm so. Mepakyɛw, deɛ ɛnam no so, deɛ ɛnam so maa me san ne no kɔtenaeɛ. Mese dɛn na ɛmaa mo ntam tetee? Kofi Wusu yi mu, wo ne ne ntam atete. Wo dan ka wui deɛ a, Kofi Wusu wɔ hɔ. Nti wo ne Kofi Wusu rekɔhyia nna na 2 million nti, wo dan ka 2 million nti, wo ne bɛrima bɛda 2 million. Ante na ɛnnadae a wo frɛ no a. Ma ne so ɛ. Pɛɛle wo nim yɛ nti ma ne so na mente wo nka. Ante na wo frɛ no a ɔde me wɔ ha ɛna me yare ɛna me ba yare ɛna me me kɔ akɔyɛ ɛyi me me motor asɛe me kɔ akɔyɛ nti nsɛm nwonwonae ɛna ɛmaa me nam so a me ne no gyaee. Nti nipa sei wo ara wo nim woakɔ ho sɛ ei bɛɛma yi wo nyɛ nokwafoɔ ɛnɛ a me wɔ ha ɛkyena a me wɔ ha dɛn nti na Wokɔe kɔ edi sɛn? Wo ne no ntam tetee no, edi sɛn? Ɛkyɛ bɛyɛ three years. Ti three years sɛ obi amma gye sɛ Kofi Usu nko ara. Gye sɛ Kofi Usu nko ara. Three years no deɛ na mete hɔ ara ne sɛ mete hɔ. Wonnya bi? Traffic akye wo? Daabi ante na ɛnyɛ saa. Na dɛn ntia? Bɛma yi woakɔ ne ho, wohu sɛ suban no mmoa wo, Nyame adom wo apia wo asi nkyɛn a wonhwɛ so nkɔ, woakɔ tena, wotumi atena three years na wasa da no ara wofrɛ no ara, eh, Kofi me da ka awu o, ɔsɛ ɛneɛ brae, wokɔɔyɛ nso a woasan akɔ biom, ɔbaa sima, wobie mu, star biaa bi, 2 million nti, star biaa bi, akunturument, ceiling, bankye da hɔ ɛbɔ, star biaa bi. Yima no ɛneɛ nkɔ. Star bia bi dana ɛma ne so hwɛ wayɔnkofoɔ se yɛ sɛ mu mobɛku yɛn nso yɛnwu woso de yɛ dɛn Maame ya. Maame ya dana wo ne Kofi nso ntam atete na ɛyɛ a na mesuro ɛyɛ yare a aba mo ntam atete 3 years wofrɛ Kofi wo so sɛ Kofi me da ka awu o. Awu. Kofi sɛ oh ɛneɛ bra ne yɛnni ho nkɔmmɔ. Wo wuraa ne dɛm hɔ a, 2 million nti, star biara bi, akunturument, bankye da hɔ ɛbɔ. Kofi deɛ wobɛyɛ me biara mepɛ no saa. Danaa. Mary, danaa. Maame ya, danaa. Yima no, yima no, wonim pɛɛle nti yima no. Woampɛɛle ɛnnɛ, aka wo yam nɛ. Wode ka w'akyiri nɛ. Mese danaa. Mpakyɛw daabi. Na dɛn? Kofi bɛba so. Sɛ ɛyɛ da no a ɔbɛka, nyɛ da no a yɛbɛhu. Nyɛ da no a na ɛyɛ da bɛn? Wokɔ wokɔ ɛda a ɛdi kan wokɔ ɛde ne se kɔmmɔ bɛn na mo dii? Ɛna dɛn na ɔka ma ɛtɔɔ w'akoma so ɔse ah wo a na adaadaa me menam ha mefa ha sesei deɛ Kofi asesa nti wo ara na wokɔ. Mokɔɛ dɛn nkɔmmɔ na ɛsii? Yɛkɔeɛ no. Maame Yaa yɛn ani abere mpaninfoɔ retie o nti keka ho ne yɛnkɔ. Mekɔɔ ɛdan mu hɔ nom no. Ɛna. Maame di fa sere. Maame Yaa keka ho keka ho mo ani mmere keka ho keka ho yɛtie o. Kofi aba so o nti keka ho na afei yɛmpa asɛm no poma si berɛ. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛy, 200 deɛ, wate, ɔde bɛma me. 200 ade yɛ dɛn? Mede resɔ me dan sika no so deɛ, mate, Wo ɔde dan sika bɛma no me. woanya sɛn? Me dan sika, na mese metua one year aka ho. Nti wo ne wanya, wokuta sɛn? Na mekuta 400. Wo deɛ no koraa so kyɛn Kofi deɛ. Hmm, Mɛy. Nti ɔsɛ ɔde 200 de bɛma wo? Mepatwɔ ae. Mhm. Ɛna me se yoo mate. Enti ɛfiri hɔ Maame nom. difoɔ wɔ Ken wɔ hɔ. Ɔsere bia mu atwa n'akyi. Wo nea afa w'ani soɔ no, wode wo kurom nsuo. Yɛnyɛ nnuru hɔ koraa. M'ani bere abere. Woanyɛ sɛdeɛ ɛbɛsi atwa wo mma wɔ w'akyi no, wo ara bɛma w'ani abere. Wofiri mu fie a, fifire na atew. Nti wokɔɛ na ɔse 2 million ɔde bɛma wo, keka ho ɛ. Nti me ɔkaa sɛ wate no a me me deɛ adeɛ kyee na me baa fie. So da ma adeɛ kyee? Mepakyɛw ae. Kɔyɔ bɛda kɔyɔ bɛda ɛɛ maame ya ti ade kye na abaa fie na ɛyɛ dɛ. Mebaa fie. Afei ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔfrɛ. Edii bɛɛ three days. Ebɔ mu saa obi anfa. Ɔfa ba ɔfa a ɔse me wɔ ha. Suba dada na saa hyɛ aseɛ. Ae. Ante na ɔse me wɔ ha me na me motor asɛe me kɔ yɛ no yie koraa ɛna me koraa me nni sika o me ba yɛ a na me se ah na me frɛ wo a me mmisaa wo sika wo nso wa starte ɛɛka sikasɛm na ne bo afu no wa kate no ɛna me se ah adeɛ a wo yɛ yi deɛ ɛne sɛn ma frɛ wo abusa wo sika ɔse ae wo mmisaa me na me me motor asɛe na me se ah na wo motor asɛe a ma bisa wo sika. Mimmisaa wo sika na me mefrɛ na mefrɛ ayɛ dɛn akyea wo ɛna me katee call no bɛ wɔ mu aa na mafrɛ no na mese Nyame yɛ adom na me menstruation ba a me ne no ntena bio because kwaseabuo na wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛbu me kwasea. Nti bosome nso ba a ɛnyɛ amma? Amma Antenaa. Dɛn nti na mokɔ mmarima no hɔ a mommɔ mo ho ban? Antenaa, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ na. Moahunu pɛɛle yi deɛ, mo pɛɛle a na anka moabɔ mo ho ban kakra. Dɛn nti na mommɔ mo ho ban? Na me meya mekyim a ɛmma yie nti mede kɔɔ maame bi yɛ abibiduro na mekɔɔ ne hɔ. Nti maame no ka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ ɛɛ fibroid na ɛda me yam na nti na ɛyɛ saa no. Na me ne barima hyia nso a na nsuo no nyinaa asan aba nti na Mennyem, nti na menim sɛ mentumi nnyem. Nti nka wo try oh Nagye wo try sɛ ɔntry me ɛhwɛ sɛ maame no aduro no a ɔyɛɛ woɔ no atɔ mu a ɛna wei nso deɛ pahyew ɛdam nti dɛn nti na Kofi nso so ɔnyɛ. Ɔse me baa ne hɔ nom 20th. Kyɛ sɛ wo baa baako pɛ nyɛ saa? Me patro ae. Wo bɛ da baako pɛ. Me patro ae. Me nso mankɔ ne hɔ saa. Me kɔɔ ne hɔ nom first May. Saa 20th na ɔɔka no, me me kyimaa 15th 15th April. 15th April no me wɔ menstruation mu ɛde rekɔ 20th. Nti ɛyɛ dɛn na me baa hɔ nom 20th? Me kɔɔ ne hɔ May ɛyi first May. Mate asɛ nti wo kae ko kofi nso se nyɛ ɔno a. Mepatwɔ ae. Nti dɛn nti na wosɛ wobɔ no dua. Ma me ne ne pere so aa. Woka sɛ wo pere so a dɛn ne dɛn na ayɛ kofi nso se nyɛ ɔno a nti wo ne ne pere so. Mekae aa mekɔɔ n'adwuma mu kɔtenaa hɔ su nyinaa ɔse nyɛ ɔno a. Ɔyɛ adwuma wɔ he? Mepatwɔ ɔyɛ adwuma wɔ Aseda house akyi hɔ nom baabi a esamfoɔ ɔmo tu esam wɔ hɔ nom oyi tire wɔ hɔ. Nti dɛn nti na ɔsɛ ɛnyɛ ɔno a? Ante na mennim, mennim deɛ nti a ɔreka saa. Nti na ɛwɔ sɛ wobɔ no dua? Nti wobɔ no dua sɛn? Wo kurom nsuo no ɛwɔ he? Ɛna wobɔ dua no sɛn? Ɛna wose dua no so nansa akyi ansa na wokɔ dane? Wodanee wɔ he? Na yɛdanee no sɛn? Me kurom, meyɛ denkyerɛni, nti mefrɛɛ me kurom nsuo ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Wo kurom nyinsɛn. nsuo ne hwan? Wo kurom nsuo ne hwan? Me kurom, me, me, mefiri Dwokwaa Frame. Ɛwɔ Central Region. Nti mefrɛɛ me kurom nsuo Katenkyena sɛ, sɛ nyinsɛn no obi nyinsɛn na mede bɛhyɛ no a, nsuo no nku me. Sɛ ɛnyɛ obi nyinsɛn na ɛyɛ ɔno ara a, ɛnku ɔno, wawo baako, ɛnku ɔno na ɛmfa ne ba no nna Na so. ne ba no nso waka ho. Wo ne ne papa akɔ mpena twe a, ne ba nso na ade no bɛda ase, ne ba no aka ho. Maame a innocent poor innocent child waka ho. Wo ne ne papa na anya. Yɛ dɛn na wode ne ba ketewa kɔda ase? Maame a yi ma no na yɛnkɔ ntɛm. Kofi wo so wɔ so na mɛyɛ ne ho adwuma. Ɔmfa ne ba ketewa nna ase. Maame a mebusa no na kyerɛ sɛ wo deɛ oku no ma wa wonkɔda ase. Wode ne ba no ahyɛ anan sɛ nna ase. Maame ya. Antena sɛ me me deɛ aba woangye me wo ne me anye ma wo se wongye na hwan na. Nti obi deɛ deɛ wagye hwɛ ba Ah. nti wobɛku saa akwadaa no so afiri hɔ. Hwan na wobɔɔ no amaneɛ fa dua no ho? Mepakyɛw me maame. Ɛna ɔse dɛn? Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ dane. Wodane no sɛn? Yɛdane wo kurom nsuo no yɛdane no sɛn? Ɔmaa me kɔsɛɛ nsuo, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ menyi egya, egya, egya pa a yɛasɔ. Egya adɛre no. Ae, emu ɛɛ, e. Nso, Ae, anaa nsramma no. Nsramma hyehye no na memfa ntum na. Fa to nsuo no mu. Mepakyɛw, ae, na mennim sɛdeɛ mɛsi adane no na. Ɛnneɛ yɛnhwɛ sɛdeɛ wo kurom nsuo a wode bɔ dua no, wofaa so danee. Nea ɛyɛ me nwanwa ne sɛ, nnansa akyi ansa na wokɔdane o. Na wobɔ dua a, adeɛ kye koraa a, wo ankasa wotumi kɔ. Sɛ yɛse yɛde gyasramma na ɛdane nti, woasɛ nsuo na woatam atom, woadane. Ayɛ yie. Mepakyɛw mesan frɛ me maame ɔse obisaa obi no dua no anyɛ yi. Mesrɛ mo mfa Kofi Wusu mmɛto ahoma no so ɛ. Dua no anyɛ yie nti anamɔn bɛn na moatu? Nti me ba, wosan nsuo no kɔɔ Kofi Wusu adwuma mu hɔ wɔ Aseda House akyi hɔ no, dɛn na wokae? Wodane no wokaa sɛn? Maame akeka ho, wodane no wokaa sɛn? Asɔ w'akoma, nya nsɔ w'akoma. Obi ba innocent, ogyina baabi wode no kɔda ase. Dɛn na ɔkae? Woda wosɛ nsuo na kɔyii gyasramma too mu no, dɛn na woyɛe? Ante na mekaa sɛ eh, mefrɛɛ nsuo no kaa sɛ, Nana, mesrɛ wo, abufuo na ɛbaeɛ a mede kaa saa nti, fa kyɛ me. Ɛna mede nsuo no guguu hɔ. Ɛsɛ neɛ w'asɛm koraa ɔkan koraa wonyɛ serious. Afia abe m'asɛm nka nkyerɛ sɛ wonyɛ serious koraa. Wonyɛ serious baako koraa. Kofi nso good afternoon. Afternoon madam. Kofi wonim maame ya? Mepa kyɛw. Wabɔ odua? Mepa kyɛw wabɔ me dua. Dɛn na ɛbaeɛ a maame ya bɛbɔ odua? Eh, na maame ya mfa nsɛ na ɔyɛ me mpena dada. Ɛna ɔbaa me nkyɛn which is 20th April ɛna ɔbaa me nkyɛn. Nti nansa yi mewɔ hɔ nom ara na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ eh, wɔnyem. Ɔsɛ ɔne me wɔ asɛm. Na me nso wɔ asɛm pɛ ɔnka. Ɛna ɔse o, wo deɛ ɔba me nkyɛn a, ɔba me nkyɛn a ɔbɛka na me sɛ okay. Na sɛbe me nso me allow no maa no baeɛ. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛɛ, wɔne me nyem. Ɛna me nso wɔne me nyem. Ah, how come na wɔne me nyem? Ɛna nso akɔtɔ test akɔtɛste. Na ɔtɛste test one no koraa no, amma. Nti amma no, ɛna wasan akɔtɔ second one, ɛna watɛst, ɛna ama na ade bɛkyerɛ me. Na mebisa wo sɛ, wo na wo sɛ wonim o? Ɛna wo nso akɔto tester first one. Adɛn nti na first one no woamfa ankyerɛ me? Da bɛn? Ɛna ase one week. Na koraa woakɔgye aduro bi wɔ obi hɔ sɛ wobɛnom, ebia nidane bi. Nti hɔ na ade si hɔ na wo sɛ o, second one na wo sɛ kɔ try. Woatra adeɛ one week, ɛna wo ne wo ne me ɛna ayɛ dɛ adeɛ no ɛnam. Dede nti na wo mmɔ mama no nti deɛ na ɛkɔ akyerɛ sɛ wo nyam. Wo nkɔ hospital wo nfrɛ me nka hwee nkyerɛ me. Nti wo baeɛ aka kyerɛ me sɛ wo ne me nyam a me si o mate magye atom. Ɛna meka kyerɛ sɛ da a wobaa me nkyɛn koraa no, da bɛn na abaa me nkyɛn? Ɛna nso wobaa me first January. First January no, me nso wobaa me wɔ April mu. Nti ne April mu no, ɛna mesɛ how come sɛ wobɛtumi aka kyerɛ me sɛ wobɛware? Ɛna mekɔ a, deɛ na ɛkyerɛ sɛ wonyem ampa. Nti no one, sɛ woyɛ obi koraa na abɛka kyerɛ me sɛ, oh, ebi a yɛnkɔ hospital na yɛnkɔhyɛ kɛnhwɛ sɛ bi a nyinsɛn no yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Ɔno ara sɛ me ne ɔnyem. Nti meka sɛ yɛ a, yɛka kyerɛ no sɛ, sɛ betafra o, obi ɛtumi tu obi ba yɛ dɛn ɛhwɛ no. Na nka sɛ me ankasa me mogya a me mɛtumi ne obi anyem na makasa menyɛ. Nti maame yɛ a asɛm a woka yi, time a wode baa me hɔ no koraa ne time a wɔka no yɛ different. Nti deɛ na ɛkyerɛ? Nti ma sɛ wɔde asɛm bi koraa bae sɛ ɛɛ carted makɔ kyɛke. Wo so woakɔ test? Mennyina hɔ. Wo na wogyina hɔ. Wo se first one one week, second one wo so sɛ ɛɛ sɛsi ade ba na ade bɛkyɛ. First one wɔ ɛmɛn ho. Nti deɛ na ɛkyerɛ sɛ ɔnyem koraa? Nti woka kyerɛ me sɛ wonyem yi, mese yoo mate. Meanwhile me koraa no a woka saa asɛm no kyerɛ me no, nti maame yɛ, wopɛ nti maame yɛ asɛm a woka ɛne me deɛ ne ntale. Nti wode pɛ biribi foforɔ yɛ dɛ ka kyerɛ me. Sɛbe w'ani afi ɛna me nso menya abɔfra m'ani afi. Nti woka saa asɛm wei kyerɛ me no, wopɛ sɛ ma afei mammue m'ano anka sɛ ɛnyɛ me a, mammue m'ano anka sɛ sei. Ɛno ara ne sɛ mabɔ dua. Ɔbɔɔ me dua na ɔsɔre kɔeɛ. Na meka kyerɛɛ no sɛ, Obi a ɔdi nokorɛ biara nsuro duabɔ. Ɛna wonim sɛ asɛm no a ɔka no, woyɛ sure sɛ asɛm no a ɔka no yɛ nokorɛ. Nti wo no a wo sɛ wonyem no, wo believe sɛ wo dua no ɛyɛ adwuma, ɛna ɛbɛgye wo wo nokorɛ atom sɛ sɛ me me sɛ meboa. Me hu koraa memmue m'ano nka asɛm sɛ. Nti wo believe dua no deɛ ɛna ma dua no nkɔ. Because me me ne dua no twa ka dua nti woabɔ dua na wo believe sɛ saa dua no a wobɔ no yɛ nokorɛ deɛ a ɛna ma no nkɔ. Kofi, wogye tom sɛ wogye tom sɛ wo ne Maame Yaa dae? Maame, nokorɛ Nyankopɔn ni mentwa wo ntorɔ, ɛyɛ nokorɛ. Na wo ne no gyae adi sɛn? Dɛn nti na ɔbae, obi a wo ne no agya akɔ, ɔbae wosan ne no dae, dɛn ntia? Ɛɛ maame, sɛbe tafakyɛ, yɛyɛ mmarima, sɛbe mmarima de wia yɛ su tire ne nneɛma bi yɛntumi nkyerɛ mu. Ah, wontumi nkyerɛ mu, mmarima te sɛn? Sɛ mesua adeɛ firi hɔ, mmarima te sɛn? Ɛɛm, sometimes ɔbaa bi tumi abɛtena wo nkyɛn, ebia nkɔmmɔdidie mu a, ɔntumi nkɔ baabi bi a ɔbɛba wo nkyɛn. Me de, mehu deɛ mesi nkyerɛ asɛm no koraa. Dabi, wo se, dabi, tobo, tobo, mesua. Woyɛ bɛrima nti, ɔba bɛgyina wo nkyɛn na kyerɛ sɛ, ɛbɔ ne tiri nkɔkɔ ɛwɔ sɛ ɔne no kɔda. Maame. Saa na apɛ sɛ ɔkyerɛ me? Maame, menkyerɛ wo saa. Nti dɛn nti na ɔbaa a wo ne no agyae kɔ da no ara a ɔreba no, wosan ne no kɔhyia mu? Anyɛ biara, Maame Yaa baeɛ koraa na wonni yere anaa wo ne ɔbaa bi nte? Hmm, Maame, ɛno deɛ mentumi nka me personal life hɔ no nkyerɛ wo, but wobisaa me no, mese Me, me, I put it to you sɛ Maame Yaa baeɛ koraa na obi wɔ line no so. Mepakyɛw, hmm. Hmm. Wohu sɛ, hmm. Deɛ nti a ma mebusa ne sɛ, pɛn pii yɛyɛ mfomsoɔ de ahoma kyekyere yɛn ho. Wo ne obi na ɛte. Akosua kum a ɛkuta maame yɛ, ɛno ara bi nso na ɛkuta awuraba no. Ɛnso cheat, asisie nti, woyɛ barima nti, wobɛsisi wo yɔnko baa. Ɔbaa no oh wei deɛ meyi afa ho wei deɛ car wei deɛ meyi afa woyi fa ho nso ano anya accident afei accident no baa mm na ɛnea wankyɛke no yie gye sɛ hospital anyɛ hospital eh, abortion ɛtaa si. Maame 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 sɛ bi tafra kyɛ mempɛ sɛ mɛsisi obi a ɔwɔ me life mu. Nti wogye tom wogye tom maame yɛ nyinsɛn wogye tom sɛ wo a. Mepa kyɛw mepa kyɛw maame ba. Me ne no ada. Mennim sɛ Maame Yaa ɔne obi foforɔ wɔ hɔ anaa ɔne obi foforɔ nni hɔ. Wabɛka akyerɛ me sɛ ɔnyem. Maka akyerɛ no sɛ me mennye ntom. Ɛna ɔse. Dɛn nti na wonnye ntom? Dɛn nti na wonnye ntom? Mepaakyɛw, date na ɔka kyerɛ me sɛ ɔde baa me hɔ no. Wo date yɛ da bɛn? Ɔba me hɔ which is twentieth. Twentieth. April. Twentieth April. Ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ ɔnyem da bɛn? Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Richard, ɛɛ, ɔbaa me hɔ. Ano ara fa no sɛ ending of Ending dɛn? last month. Ending fa no sɛ 20. Wo sɛ woankasa date no koraa no wonyɛ sure sɛ yɛka biribi te sɛ accuracy woyɛ accurate sɛ da sɛn na mene awuraba yi hyiaeɛ me ne ne hyiaeɛ ne bosome anaa naawɔtwe mmienu na ɔba nti na mbusa sɛ wo se 20th April nti yɛatwerɛ me se wo ne ne hyiaa mu 20th April da bɛn na maame yɛ aka kyerɛ wo sɛ ɔnyem Ɔbɛka kyerɛ me ɛɛ ɛɛ 20 sɛ 28 May a atwa mu yi. Nti sɛ wo ne no hyia 28 May na ɔnyem 28 May a, ɛɛ 20th ne 28 difference nni mu kɛse, dɛn nti na wose nyɛ wo a? Wo ne no hyia wobɔ wo ho ban? Ɛɛ mepaakyɛw. Wo ne no hyiam wobɔ wo ho ban? Mepaakyɛw daabi. Nti dɛn nti na ɛnyɛ wo a? Mepakyɛw, mimmue m'ano nka nkyerɛ no sɛ ɛnyɛ Wo se wonnye ntom. Mebisa wo sɛ wogye tom anaa wonnye ntom? Wo se wonnye ntom. Date no a ɔkaeɛ no, ɛno nti na meka kyerɛɛ no sɛ. Dɛn nti na twentieth May ne 28th, twentieth April ne 28th May wonnye ntom? Mepakyɛw, ɔka kyerɛɛ me sɛ onyaa ne menses which is ɛyɛ fifteenth April. Me fifteenth April no na wonyaa wo menses a, it means that menses no a wonyaeɛ no which is twentieth no nyinaa bɛda me nkyɛn na wo menses. Sɛ Maame Yash buu ne nsa fifteenth April a, twentieth May koraa na ɔmmuu ne nsa nwiei. Ɔhyia no wabu ne nsa nwie anaasɛ ɔmmuu ne nsa nwiei? Na wabu ne nsa awie. Ɛhɛn, nti me so mpɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɛmaa yɛfikyi kɔɔ yɛn nnanson. Nti sɛ wo, nea wo wo ka no ɛyɛ nokorɛ deɛ a, Maame Yaa baa twentieth April no na ɔnkyi mma nwiei. Nti mede nnansa ka ho a, Maame Yaa baa hɔ 23rd. Anaasɛ mede nnanum ka wo ho a, Maame Yaa baa hɔ eh, 25th. Nti sɛ ɔnyem 28th May a, na kyerɛ sɛ wa. Wahu calculation a meyɛ ama wo no? Hello, maame. Mhm. Me no, madi kan ka kyerɛ no sɛ, asɛm no a ɔreka no, mede ama mansosɔ nsɛm no nyinaa no so, dua no a ɔbɔɔ me no, mammue m'ano ankasa sɛ ɛyɛ me a anaa ɛnyɛ me a. M'ani sa maame yɛ asɛm no a woka no woyɛ sure because mente me ho ase nti adɛn nti na woyɛ adeɛ woakɔ test woammɔ me amaneɛ anaa yɛnkɔ hospital koraa nkɔ check. Maame sɛ me ne wo te koraa na sɛ me yere no anaasɛ omi no na ɛte na sɛ ɔka sɛ ɔnyem a me ne wo bɛkɔ hospital na yɛnkɔ check. Nti sesei gye tom ɔbaa no wo ne no ahyia nna Ɛyɛ bosome pɛpɛɛpɛ so na ɔnyem. Seesei duabɔ nso wɔ mu. Nti wobɛba na dua no a ɛwɔ mu no. Maame, maame, maame. Metie o, papa. Ɔka sɛ me a, baabi a asɛm abɛduru no, me na mempɛ sɛ ɛbɛduru hɔ. Because of sɛ wanyɛ biribi akɔ no de abɛduru hɔ. Mepa kyɛ maame, mepa kyɛ me ba. Yɛ no asi fam ma me. Me, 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 meyɛ obi a meyɛ teasefoɔ. Mempɛ sɛ mɛsɔ asene because menim sɛ mo air kora nka menkasa. Ɛnyɛ sɛ bia mefɛle o, menyɛ bibia o. Mese nti woagye atom, yɛnkɔ yɛn anim wɔ hɔ. Mepaakyɛw, mepaakyɛw, ɔse ɔne me a magye atom. Medase. Nti producer ne wo bɛkasa eh, na afei nhyehyɛeɛ bi a ɛwɔ sɛ moyɛ ne mo eh, gyasrama a yɛrekɔtu akɔda ne dua no. Maame Difoɔ brɛ mu na Lord Healthcare. Kofi yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ akyire. Woagye atom simple nti meɛnkɔ yɛn anim biom. Why? Maame Difo. Meda ase ɛkyerɛ yɛ tiefoɔ. Na papa no a mefiri papa no a ne bɛ awu yayaaya na asɛm nyɛ papa yi ya sɛ ɛnyɛ wɔ awerɛhoɔ sɛ makɔgye store abɔ so na dɛn na bɛrima na womfa ka no nso nka ho wahu wafa store deɛ a ɛka no nso gye ka ho na tena store mu hɔ na tete ka no Ɛbɛboa sen sɛ ɔbaa bi wɔabo no brɛ ne su a awerɛhowae. Bɛrima na sɛ woretie a woante koro bɛbɔ amaneɛ. Ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ sɛ ɔbaa sɛbi ɔno na wo nane mma mmienu awuo. Mmarima deɛ mowɔ atenka o, na mmaa nso deɛ yɛwɔ yawo san ka ho. Ɔho, enti agya, fa w'ani to Nyame na dan w'ani hwɛ Nyame. Sɛ woapere agyapadeɛ deɛ a, fa ka ka ho. Na Nyame sɛbe, ewiase a yɛbaeɛ no, biribiara a ɛwɔ mu biara yɛ yɛn hwɛ, yɛbɛhwɛɛ so kɛkɛ. Sɛ ɔba no a ɔbrɛ pɛɛ n'adeɛ, Ɛno akyi wagya ka. Sɛ wamfa ka ankɔ na wamfa agyapadeɛ ankɔ a, sɛbi owu a wobɛhwɛ so wobɛyɛ dɛn? Nti agya, maame yi wayɛ mmɔbɔ. Abɛwu ɛyɛ, kunwu ɛyɛ, niwu ɛya, na abɛwue deɛ m sɛ bɛyɛ ya papa. Nyɛ nkwadaa nketewa o, mpanyini. Ketewa koraa ɛya na panyini. Aboa koraa wɔ fie na aku no wie a, wohu sɛ fie hɔ ada mpan. Eti papa, Bɔ mmɔden ara na gye ka no a wo ba no agya no hɔ no, na ma maame yi nyɛ wo mmɔbɔ, na nnipa yɛ mmɔbɔ, woate? Ewuo da hɔ ma nnipa. Dwene ho sɛ akontabuo wɔ yɛn wuo akyi. Ma ho mmra wo ho so, na ma maame yi, ɛ, ɛ, ɛyɛ wo prenu no, ma no mfa wuo no deɛ no na ɛka no nso wo so fa. Yoo, ante na mawie hanom a, na meba a, ɛɛ, akwadaa yi. Ababaawa yi, wanya, wɔso wanya 28 years. N'adwene sua. Adwene no wɔ fam kakra. Ɛɛ, wɔse yɛfrɛ no sɛ yaa o sɛ afia. Maame yaa, n'adwene wɔ fam. Sɛbio, woyɛ dɔkta na wafiri wo ho ahu sɛ, ɛɛ, menyem. Ɛno koraa no, sɛ woakɔhunu biribi sɛ yɛ paapa, me berɛ apa ho. Nti mesrɛ wo anka meɛnkɔ dɔkta na yɛnkɔhwɛ sɛ yɛ nokorɛ a. Woankɔ ankɔhunu dɔkta, wo a wo ne aberanteɛ yi ankɔhunu dɔkta na wɔbɛka kyerɛ no sɛ eh, menyem na sɛ bio wɔbɛgye atom. Wɔn nso wɔde nsuo ɔbɛfo akɔtwiw bɛyɛ mprenu ansa mprɛnsa. Wantwi nan, wantwi num, wantwi nsia. Ti baako, mmienu, mmiɛnsa ɔtwiiɛ no, wɔde sɛ twie wei ne ntumi mfa nyinsɛn ma. Ɛna aberanteɛ so hwɛ na wɔnim kasa n'ano awo. Aberanteɛ n'ano awo, n'ani ate. Mehwɛɛ na mehwɛɛ ne kyɛ no a Fendi no ɛbɔ no apampam kora mu sɛ yes aberanteɛ no ɔyɛ guy maame yɛ ayɛ low eti aberanteɛ yɛbɛsrɛ wo a ɛwɔ mu sɛ maame yɛ abɔ dua na me nana sɛ sɛ biribi ankɔka papa nka papa no nso nyɛ dwerɛ dɛ wɔbɛka yɛ na asɛ maame yɛ abɛsɛ mfa nkɔ hospital na menkɔnkɔ firi nwɛ sɛ te saa na ɛdi saa ɛdi bosome a woka no a wɔn wɔanwene wei nyinaa ho woyɛ asɛ maame yɛ a nyinsɛn no nyɛ mea Na maame yɛ agyimfoɔ so atumi abɔ dua de obi ba obi ba obi ba sɛ yɛmfa no ase mmaa ne mmarima na mobɔ dua no monhwɛ yie abobɔ nnuafoɔ yi ɛnyɛ o. Pakyɛ wo din? Pakyɛ yɛfrɛ me Patricia Amansa. Awia yi? Awia yi deɛ brɛɛ o. Me ne owura bi a yɛfrɛ no Akwasi Antwi Boasiako. Ɔyɛ tikyani wɔ Namong Secondary School. Me nso hɔ ara na meyɛ adwuma. Me nso meyɛ librarian wɔ hɔnom. Ɛbaa sɛ yɛwaree, na yɛwareeɛ no, ɔyɛ me ho adeɛ. Na 2013 na ɔnyaa yareɛ, nti 2014 Ɔnyaa yareɛ ma yɛde no kɔtoo Kɔmfoanɔkye. Ɛhɔ no, mekɔ a, na m'akumaa ne ne yere a ɔne no agyae a mankɔto no no akɔwo koraa. Wɔdii m'ani ara ma ɛbɛduruu fie no, wɔbaeɛ no, mampa aba. Mekɔɔ so hwɛɛ papa no. Ɛtɔ so bio na yareɛ no san baa 2016. 2016, mede no kɔɔ Maase. Mede no dii kan kɔɔ Namong. Yɛkɔɔ Namong no, wɔbɔɔ akyire maa yɛde no kɔɔ Maase. Yɛkɔɔ Mars no, 2016 no ara mu, date no ara na wɔde oxygen sii ne so. Papa no, oxygen sii ne so saa ara kɔpem sɛ ɛbɛka two days ama yɛayi no ansa na wɔretuo. Na ɛhɔ no, deɛ mehuiɛ ne sɛ, sɛ yɛpɛ bosea a, mennya bi. Enti ɛmaa mede me ho kɔɔ me bank a ɛyɛ Nwabiagya, Ɔfen so. Mekɔɔ mprɛnsa kɔgyee loan de hwɛɛ papa no. Abusuani biara ammrɛ me sika. Wɔbaa hɔ bɛhwɛɛ no, ɔpapa baa hɔ bɛhwɛɛ no. Obiara nni hɔ a ɔmaa me one cedi. Ne mma amma me sika. Na ne mma no, sɛ obi ma wɔn sika koraa a, wɔmfa mma me. Mede awerɛhoɔ ne nisuo srɛsrɛɛ sika bobɔɔ bosea saa mmerɛ yi. Eh, Nwabeagyafoɔ da te me a, next year koraa na mɛwie, mentua nwiae. Wɔn a medede wɔn ka no nso so, mentua nwiae. Na ɔrebɛware me no, ɔde ne mma bae ne me bɛtenae. Nkwadaa no koraa, na wɔsusua, na wɔdwonsɔ a Adukuroman anaa Adukuro kuro no koraa, obiara hu nkwadaa no. Matete nkwadaa no saa ara ama wɔanyini. Ne ba nɛɛseni koraa, ɔkɔɔ secondary school wɔ Namong Secondary School hɔ. Ɔbaa fam hɔ no ara na ɔbɛnyemoeɛ. Ɔwoeɛ, yɛfrɛɛ ɔmaame, ɔmaame se ɔno ɔgyaa ɔpapa no, ɔkɔwoeɛ, ɔntumi nhwɛ ba nti ɔde ne ba no akɔma onua. Enti sɛ ɔse sukuu no ɔpɛ anko ankɔnyem anwo enti wɔnhwɛ no. Mede abɔsoɔ bɔ mu gye akwadaa no yɛ da a wɔwoo no toɔ no ara na megyeɛ no na aka naawɔtwe mmienu na meabue sukuu na headmaster no nso rekɔ. Mefɔɔ so maa akwadaa no wuraa sukuu no mu de wieɛe. Ɔwieɛe ara na ɔsan kɔnyemoeɛ enti na ɔrekɔ. nursing training, ɛno nso bosome num megye akwadaa no maa no kɔɔ nursing training maa no wieɛe. Ɛnɛ wɔn nyinaa ne wɔn nua baako nso panin bɛrima ɔno nso yɛ tikyani. Ɔno nso meboa papa maa no hwɛɛ ne sukuu. Me ara na mekɔɔ Nkareɛ director hɔ kɔsrɛeɛ ansa na akwadaa no wɔrenya sukuu. Nso ɛnɛ wɔn nyinaa sɔre atia me. Na nea ɛtwa toɔ koraa no, mede eh, papa no yaree nansa mu hɔ ɛna mede no kɔɔ Ɛmaase. Enti mekɔɔ Maase no a mebaeɛ no, mehwɛ a na yareɛ no ɛnkɔ da. Enti mefrɛɛ m'akumaa no ka kyerɛɛ no sɛ mede no rekɔ hospital baabi. M'akumaa no ne eh, ne wɔfa ne wɔn nuanom hyiaa me hɔ. Na yɛkɔeɛ no, Wɔka kyerɛɛ me sɛ, ɔ, dɔkta no hwɛɛ no. Meka kyerɛɛ no sɛ wɔnhwɛ no ma me. Na ansa na yɛrebɛkɔ no, ne nnansa so, ɛɛ, ne ba abɛmoa no, ɔkyerɛ adeɛ wɔ Nkenkasu. Yɛfrɛ no Ike. Ɔmaa maame bi bae baabi a yɛteɛ no sɛ ɔmmɛhwɛ ɔpapa. Nti ɔbaeɛ no, Maame no na ɔyɛ Muz wɔse ɔyɛ wɔbaeɛ no yɛbisaa no kwan so wɔse ɔyɛ Muzama sɔfo baa na bɛrima bi so ka ne ho ɔno nso yɛ Amowi eh, Muzama sɔfo bɛrima enti wɔn ananteseɛ nyinaa ne sɛ Aike no anka akyerɛ maame no sɛ ɔmmra mɛhwɛ ɔpapa Na ɔpapa yare nti wɔbaeɛ no ɔkaa sɛ yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛbɔɔ mpaeɛ wie no ɔse eh, me kunu ayi ɛkra akɔ akyiri paa nti wɔbɛtwe wɔ kra no aba. Ɛmaa me bisaa me kunu sɛ na ne ho ɔden kyɛ sɛ wɔyɛ yarefoɔ deɛ no yɛtwa ne nan so na ne ho ɔden nti mebisaa ne sɛ menye ntom. Wɔse aane wɔn deɛ ayaresa na wɔpɛ na Ike ɔntumi nku no na mese yoo. Enti maame no maame maa no sika maa no kɔtɔɔ silver de bɛsii fam de kosua, Asante kosua maa Ike ne nua kɔtɔɔ kosua bae ma wɔn de too mu. Deɛ ɛhuiɛ ara ne sɛ ɛrehu na mogya. Nti mebisaa sɛ. Kosua a ɛda kyɛnsee mu no. Aane ɛsi fam. Ɔsɔfo bɔ mpaeɛ no kosua. Ɔbɔ mpaeɛ no wieɛ ara na kosua no startee sɛ ɛhu. Enti ehura mogya ne apepa. Egya nni aseɛ nso ehu. Dabi na ɔto bo ase mese egya nni aseɛ so kosua no da kyɛnse mu a ehuru. Ɛna egu silver no mu na ehu. Nsuo gu ho. Biribiara ngu ho mehu so ɔde biribiara gu ho. Ɛno ara ne sɛ ɔbɔ mpaeɛ. Enti ɛbeeɛ no na ɔyiiɛ na ɔhwaneeɛ na ɔde maa me kunu. Ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ. Ehuru dɛn na na ɛba mu? Mogya no, ɛyi no, silver no. Ɛ, dɛn na na ɛba silver no mu? Sɛ wo se ehuru. Ɛhɛn, ka no saa nea nti aseɛ. Ɔsɔfoɔ no agye kyɛnsee, ɔde asante kosua atom, ɔbɔ mpaeɛ wieɛ no, ehuru, ehuru na mogya ɛba ani, na ɛba ani. Ka asɛm no yie nea nti aseɛ. Enti ehuruu saa na ɛyɛɛ yi, nti mogya no baa na wapepa. Enti ɛbaa saa no, wɔn a wɔhuu sɛ m'ani nnye ho. Enti ɛbaa saa no, wɔyii kosua no hwanee ho, pepaa ho na wɔhwaneeɛ na wɔde maa no na ɔse ɔnni kosua. Ɔnhwɛ no wankeka mu, so ɔbobɔ mu a kosua no, ne kra no ɛbɛwu, ɛbɛwu nti ɔno nso bɛwu. Ɛna ɔde hyɛɛ, ɔno ara de hyɛɛ n'anum, ɛna me kunu mokomokoeɛ, na ɔkɔhwiee nsuo guiɛ so, yɛte kwan ho. Enti ɔkɔhwiee nsuo no guu gɔta mu no, me yɔnko bi nso wɔ akwanya hɔ, ɛna ɔfrɛɛ me, ɔse, Madam Pat, ɛna mese, adɛn? Ɛna ɔse, na ɛdeɛn na ɛrekɔ soɔ yi? Ɛna mese, mɛba hɔnom abɛkyerɛkyerɛ wo mu. Ɛna ɔse, ah, mogya retu Mister Antwi anaa? Ɛna mese, mogya ntuu no, na ɔsɔfobaa bi na ɛreyɛ ayi bi wɔ ha, nti wo deɛ nya aboterɛ, mɛba abɛkyerɛkyerɛ wo mu. Enti ɔwieɛ no, mekɔ kɔtwaa ayi no foto. Me, menhuu wɔ me fon no so biom. Mekɔtwaa mogya no foto. Ɛne sɛ mogya a ɔhwie gu efie no abɔntene nyɛ abɔnten ade ketewa ma ɔhɔhoɔ koraa a wɔretwa mu ahu sɛ, Ei, mogya na moahwie ato agu saa no. Saa. Enti ɛbaa sɛ Eh, maame no cry so ɔkɔ na meka kyerɛɛ no sɛ adeɛ kye a ɔwɔ review nti mede no bɛkɔ. Ɔse adeɛ kye anɔpa paa ɔne sɔfo bɛrima no wɔn koraa bɛdi kan hɔ agya me ɛna mese yoo. Nti anadwo no me kunu anna koraa nti asɛm a ɔkae ne sɛ ah adɛn Ike wɔbɛku me anaa na mese sɛ ɔdɔ ba wɔbɛku wo sɛ wɔnku wo. Enti anadwo no ara, adeɛ kyeeɛ ara na mede no kɔɔ wɔn ase. Mede no kɔɔ wɔn ase no, wɔmemaa no nnuro na wɔmaa mede no baa fie. Enti mebaa fie no, ɛna nkɔmmɔdidie mu bi ka sɛ memfa no nkɔ hospital bi, ɛyɛ abibifoɔ ayi bi. Ɛna yɛkɔɔ, nti mebɛkɔ no na mefrɛɛ onua baa na mebɔɔ no amaneɛ. Ɛna ɔhyiaa yɛn na yɛkɔeɛ. Na ɔno ɔreba no, ɔde n'ase baeɛ. Nti n'ase no ka kyerɛɛ no sɛ yɛmmea nkɔ dɔkta, ne dɔkta hɔnom. Ɛna ɔde yɛn kɔɔ ne dɔkta hɔ. Nti yɛkɔɔ no dɔkta meka kyerɛɛ dɔkta no sɛ mesrɛ no me kunu no yare wɔn deɛ ɔnhwehwɛ mu biribi a ɛwɔ mu biara. Nti ɔbisaa me sɛ wowɔ sika na mese wɔ mewɔ sika mekɔ madamfo no ma me 15 million na na me ara nso mewɔ 5 na na papa no nso so no Ɔgye nine plus eti 900 plus nti ɛyi bank ne te loan no a wɔdeɛ no a ɛka four four ɛyi 400 nti na ɔno nso na wadi so deɛ nti sika ne kura mu nyinaa na ɛyɛ 25 ɛna yɛde kɔɔ saa hospital ɛna mo so wɔn deɛ wɔnyɛ ma me nti wɔn wie mu ana ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔbaa pa na me si ɛyi doctor ɛna ɔsɛ ɛwo kunu sese mogya biara ni ne ho. Agye sɛ yɛbɔ ne mogya na mmarima mogya no ɛfiri 13 kɔ, mmaa yɛ 11, nanso wo kunu deɛ no yɛ 4, enti gye sɛ, sɛ wonni, menim sɛ wonnya sika nti wo deɛ me ani kan mmɔ no 4 ansa. Yɛbɛyɛ no dɛn? Ɛnneɛ adwuma mufoɔ nyinaa kɔyɛɛe nso, wɔkɔ tɛstee na obiara ne ne deɛ mfa. Nti wɔn nyaa bi wɔ Agogo, Atonso Agogo hospital, baako pɛ na wɔn nyaaeɛ. Na mese deɛ wɔmfa mmɔ no ɛna wɔde bɔɔ no. Mefiri hɔ na meka bɛyɛ 25 million. Mankɔgye sika no amfiri obiara hɔ. Me ara me sika. Ɔyare a, me ara me sika na mede hwɛ no, nyɛ obi sika. Me, ne ba sika mma mu. Abɔntenfoɔ na agya wɔn boaboa me kakra nkakra. Ɛyɛ a na matua. Enti ɛbaa saa no, dɔkta no maa yɛyii no na yɛde no kɔɔ fie. Enti ne nnansa so, na ɛyɛ Memenda, ɛna mesoaa boys bi guu kaa mu. Ɛnneɛ meka yi na ne ba girl no ahan kaa. Sɛ ne mpena ka osisi hɔ na wɔn de abesi hɔ. Meka sɛ mekɔ han bi no, ɛna yɛforoeɛ. Ne yɛn nyinaa yɛkɔɔ hospital hɔ nom, yɛde no kɔɔeɛ. Nti yɛkɔeɛ, yɛ testee ɛɛ boys no, baako pɛ na ne mogya na ɛne ne fa. Ɛna memaa no sika na wɔn tweeɛ, na memaa no sika na ɔkɔɔeɛ. Na meka kyerɛɛ doctor sɛ, doctor mesrɛ wo, baabi a mogya no bi wɔ biara no, mesrɛ mo, mompɛ ma no, na wo deɛ bosea no deɛ, nnipa nim me, ɛyɛ den a wɔbɛbɔ me bi, nti mesrɛ mo. Ɛna wɔn san yɛɛ saa mmerɛ no nyinaa na wɔn nuabaa no wɔ hɔ na me nso me mma me ba ka akyire na ɔno nso wɔ hɔ na ɔno nso ne ba wɔ hɔ nom ɛna wɔn se ɛneɛ wɔn adwumayɛfoɔ no nso wɔn kɔhwɛ sɛ wɔn deɛ ne ne bɛfa nti wɔn kɔyɛɛ obiara ne ne deɛ amfa na wɔn san kɔɔ ato nso agoɔ na wɔn kɔtɔɔ baako nka wɔn kɔpɛ tere abɛka wɔn kɔ wɔn anya mmiɛnsa no baako pɛ na wɔn nyaa na wɔn de ka baako no ho Ɛna yɛde sii ne so nti me di me tenaa hɔ ara yɛkɔɔ Memenda wɔn de sii ne so anadwo nti Kwasiada no nyinaa na ɛnsan nti Adwoada no ɛsan no na Adwoada no wɔyii yɛn nti wɔyii yɛn na yɛbaa fie no ɛna na ɔwɔ group bi nso mu ɛɛ vestifoɔ wɔn group da biara na me ne nte hɔ nom a na wafa no phone no wɔse ee yɛse yɛkɔ ha o na wafa ne ho na ɔkɔ wɔse yɛkɔ ha o nti yɛbɛtwa ne nan no koraa no mede saa ayi no too mu sɛ yɛse ohia mogya, mogya nko ara, yɛbɔɔ no 16, yɛse ohia mogya, nti maa saa group no mu tuu nnipa ma wɔn bɛhwɛɛ, wɔn baeɛ no na ɛyɛ nokorɛ, nti wɔn de kɔtoo wɔn platform mu maa ba, papa baako koraa bae a ɔse ɔbɛtwe bi ama eh, me kunu. Wɔbaeɛ no na ne ba nurse ni ne wɔ hɔ nom, na doctor atwerɛ aduru ama yɛsɛ yɛnkɔtɔ, ɛyi a yɛde wɔ yɛn nsa yi, diabetes ɛyi no. Ɔkɔeɛ a ɔbaeɛ memaa no 1.3 ɔse yɛse ade no yɛ 1.3 ɔno nso wayi so ayɛ kaa sika enti ɔba abɛgye deɛ aka no asɔ so akɔ akɔtɔ aduro nti papa no ɛyɛ ne ya paa na ɔse ah na nti nka yɛ 2 million koraa nti akoraa no wɔyɛ deɛ nam so ɔyɛ nurse ni na ɔse saa ɛna ɔnyɛ sika ma no a ɔno 1.3 no wɔde bi ayɛ kaa sika ɔsan bɛgye kaa sika no ɛde ayɛ mu Asan agye kaa sika akɔ na papa no yii ten cedis ɛna ɔde maa no na ɔde kɔtɔɔ aduro no baeɛ nti ɛyɛ papa no ya nti ɛhɔ nom no na matɔ fon ama wɔn papa papa no nso ɔsii fie wɔ wɔn kurom ɔsiiɛ no na ahokyerɛ kakra aba ɔkɔgye gyee loans nti na ahokyerɛ wɔ hɔ nti me nso yɛ na mempɛ sɛ nkoraa no bɛhu ɛnaa sɛ me mma no koraa no me nso mewɔ mma wɔn bɛhu sɛ papa no ɛho kyere no nti da bia sɛ sika koraa ni hɔ nom a mekɔpɛ bosea a Obiara nhu na mede ayɛ aduane sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara nhu sɛ yɛn ho kyere yɛn. Enti ahokyerɛ deɛ yɛakɔ bi mu firi sɛ yɛtwaa ne nan no. Merekɔ mereba merenoa aduane na meyɛ sɛ. Nti da koro bi mede aduane kɔeɛ, maame bi wɔ hɔ nom ɔno nso ɔkunu sɛbio na wɔn a wɔbɔ. Nti menoa aduane no mekɔ a na mama no bi. Nti meduru hɔ ara na ɔse ante papa no obi abrɛ no sika na ɔhɛ coat sika no kɔ bɛyɛ ɛyi million bɛyɛ aduonu nti bisa wo ma no na gye. Na mekɔbisaa me kunu sɛ, Na sika no ɛwɔ he? Ɛna ɔse, Ayi, akoraa no, ne ba baako na na ɔbɛyi me, nti ɔba anɔpa no a, na mekɔnoa aduane na mekɔdware na meba a, na ɔno ɔkɔ fie, nti gye sɛ adeɛ kye ansa na wasan aba. Ɛna ɔse, Abaayewa no, megyina ha na abaayewa no frɛɛ onua bɛɛma no, na ɔbaeɛ, nti wo kunu so ɔmfa mma no, ɛna wɔn yere no na wɔn gyeeɛ, nti bisa. Na mebisaa papa no, ɔse, Ɛyɛ nokorɛ, Ayike no agye sika no. Waka ara wɔse ɔmfa mma no nti wɔn de sika no kɔ ɛna mese saa sika no yɛ sɛn na ɔse 20 million na mese o ɛnyɛ hwee nnuro no mɛtɔ. Enti yɛtwerɛ aduro ma me a na matɔ. Nti mekae me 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 last ayi a mede kɔɔ bank hɔ sɛ merekɔgye sika. Manager se yɛma wo bi a, woba a wo sika a wobɛgyeɛ no, yɛntumi mfa nte. Enti memma wo biom. Ɛna mede suu nti mehyiaa yɛ tikya baako, yɛfrɛ no Mister S eh, FK, na ɔyɛ assistant headmaster. Hɔ ara na ɔhwɛ me su no na ɔse daabi mɛkɔ sukuu mu akɔhu wɔn. Ɛna ɔkɔɔ sukuu mu na ɔkɔka kyerɛɛ headmaster sɛ wahyia me na adeɛ a meyɛ no atete a mewɔ mu no Yɛse me nkɔtɔ aduro nti wɔn na ɛna master se oh ɛna wɔntumi mɛka nkyerɛ yɛ na me se me kura sukuu mu hɔ nom masan abɛgye loan koraa wɔ hɔ nom a mede akɔhwɛ papa no nti nya adeɛ a sika no koraa no me me ba hɔ na mo se mo bɔ mo bosia menya na ɛɛ wɔkɔ da agyii no mo bɔ mo bosia 10 million mo de kyɛɛ me de sɛ mɛnya sika no ankɔma wɔn papa no so ɛnya sika no ankɔma wɔn nti sukuu no de sika no ɛkyɛɛ me nti menya Enti wɔkaeɛ no, nokorɛ ni, masta nom nso brɛɛ me sika no bi maa me de hwɛɛ papa no, kɔtɔɔ aduro no bi brɛɛ papa no. Deɛ ɛtɔ soɔ, mewɔ hɔ nom ara bɛyɛ nnawɔtwe mmienu na mereka sɛ maame yi adeɛ yi bɛtɔɔ mu a mede no kɔɔ Kumase a yɛkɔhwɛɛ no yɛbaeɛ. Yɛbaeɛ ne brada na abarimaa yi aba, ɔbaeɛ na wabɛfa fon no, fon a me ne papa no yusuo, na menni fon, na me ne no na ɛyusu fon no, na akwadaa yi abɛfa. Mefrɛ a, ɔmfa. Nti meyɛɛ ara na ɔfaeɛ na ɔse ayi bi wɔ so wɔɔkɔ akɔyɛ. Nti ɔbaeɛ na mese ɔmfa ma ɔse ɔmfa ma me. Na na me nso so group no mede ato mu sɛ wɔn nua no da Kumase a wɔn nso wɔn bɛba hɔ nom abɛhwɛ no. Nti group no bisabisaa me nsɛm ara na wɔn somaa nnipa mmienu na wɔn baeɛ. Nti wɔn baeɛ ne ba baako wɔ hɔ nom wɔn na kyerɛ sɛ wayɛ wɔkyema wɔ hɔ nom. Nti biribiara na wafrɛ onua no na waka akyerɛ no. Nti wɔka kyerɛɛ no sɛ group no a wɔde 40 baeɛ a wɔbɛgyeeɛ no Wɔ wasan wɔn asan de sika no bi bɛto so na wahwɛ koraa ɛda so nti wɔmmra mɛfa ɛna ɔbɛfa afon no ɔkɔyii sika no nti yɛwɔ hɔnom a bɛ ɛyi wɔn apam me afiri hɔ mede aduane kɔ koraa wɔn ma papa no nni nti me ma han dan wɔ aseɛ hɔ magya store no ɔno nso wɔ store mu hɔ na meba aba abɛhwɛ no mede aduane no baeɛ no nkoraa no nso wɔn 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 papa nni aduane no ba mpire no wɔn nso wɔn wɔn papa nni wɔn abɛhwɛ wɔn papa Ɛnna wɔsan de aduane no brɛɛ me. Enti ɛhɔ no na mekɔka kyerɛɛ me papa bi a mede no ayɛ papa wɔ kurom hɔ sɛ, mesrɛ wo nkɔka nkyerɛ nkwadaa no sɛ wɔn nso wɔmfiri papa no ho na mmɛhwɛ m'adeɛ. Na mfeɛ dodoɔ a mehwɛɛ no, mfiri tɛ ayi, 2013 a mahwɛ no abɛsi nnɛ, ɛnyɛ wɔn na ɛhwɛ no. Enti wɔn nsɔre mfiri hɔ. Nkwadaa no, ɔkɔɔ so ɔduruu hɔ ara na Eh, maame bi aduru hɔ nom, wɔse mo de aduro no ama no? Wɔn se, ah, yɛde ama no. Wɔse mo de ne nyinaa? Wɔse daabi. Wɔse adɛn nti na mo amfa ne nyinaa ama no? Nti na ɔwɔ hɔ no. Nti wɔse ne yam hye no na ɔgyina hɔ. Hɔ a na wafa eh, toa ketewa bi na ɔde ngo bi ayi bi asrasra no na wɔn asan hwie aduro no bi na wɔn de ama papa no. Eti me ɔno ɔbaeɛ na ɔbaeɛ na ɔse part. Sɛ sɛ deɛ wo kunu deɛ yɛate n'akoma o, ɔbɛwu. Nam so ɔbɛwu sɛn? Enti me mede mmirika reba abɛhwɛ ade korɔ, me rebɛhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ a. Mebaeɛ, meduruu kwan mu a na mehyiaa me nana baako, ɔyɛ ɔna, ne nana. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ yɛde da akɔ hospital. Enti me mede mmirika kɔɔ hospital hɔ bi. Nti mekɔɔ hɔ no na ne ba nɛɛseni no bɛbisa me sɛ, dɔkta sɛ ɔmmɛbisa me sɛ deɛ yareɛ na ɛha ɔpapa. Na mese ɔnkɔka nkyerɛ dɔkta sɛ ɔpapa aso nsii, n'ani mfirae, ɔtumi kasa, nti ɔbɛtumi aka. Na mode no reba no, mo mu hwan na ɛfrɛɛ me Ɛsɛ wo kunu yare na yɛde no rekɔ hospital nti bra. Nti ɔmmebisa me saa nsɛm no koraa. Nti merekɔ no metoo pono no mu. Mebaeɛ na ne ba baako abue abu pono no ani na ɔte hɔ. Wo nkwaseasɛm no w'agyimisɛm no a woyɛ no, wo mfrɛ anim asɛ no yɛbɛnya wo ho adagye paa. Ɛnneɛ Adukuroman yi di m'adanseɛ. Nnipa baa hɔ yie paa. Papa no nso suu yie. Obi a ɔyare. Ɛna mede firi hɔ nom na mekɔeɛ. Na papa no nso so no, yɛkɔdaa hɔ no, yɛtwaa ne nan no. Ɛyi no, eh, 2016 no, wɔn twaa ne nan. Nti ayɛ sɛ mafa no ato me ho so, mempɛ sɛ mɛyɛ biribi a ɛbɛha papa no. Nti sɛ nkwadaa no yɛ biribi koraa na mabu m'ani agu so, memfii. Nti meka kyerɛ no sɛ, na wo, wo aso nsii o, wotumi nante. Mekɔ hospital a, wo, yɛakɔhyɛ no ayi no bi. Eh, wɔn mpaboa no bi. Eti yɛne wo na, me ne wo na ɛkɔ. Wotumi kasa, wotumi, adɛn na wonkasa nkyerɛ wo mma no? Wɔse na nkoraa yi deɛ, ɛdeɛn na menka? But, meka koraa a wɔn mfii me. Enti sɛ woayɛ w'adwene sɛ wobɛhwɛ me akɔpem sɛ mɛwu a, wo deɛ hwɛ me. Na w'akatua wɔ soro. Na mese yoo. Nti obiara ba nso a, saa ara na wɔka. Enti nea ka, nea ama me kasa ayɛ tenten nyinaa, group no yɛyii no no, wɔn ba ne no bɛdidii, twitwaa foto. Nti wɔn rekɔ no wɔn maa no fɔte, wɔn maa no envelope. Yɛba yɛsane mu na kyɛ sɛ envelope no 40 million na ɛwɔ mu. Adeɛ kye a na ne ba no tikyani no abɛgye 40 no de kɔ. Ɛma me kɔ ka kyerɛɛ n'asɔre mpaninfoɔ, yɛbae yɛbɛbisaa no, Daa, deɛn nti na wode sika no maa no? Wɔse IK no se wabɔ ka boro 80 million nti na ɛmaa no de sika no maa no, ɛna yɛreyi no no nso yɛgyee 33 million nti wafa sika no de rekɔsi anan. Ɛna wɔbisaa no sɛ na na wamfrɛ wo yere? Ɛna ɔse wɔbaeɛ ara wɔkaeɛ ara na wɔpagyaa sumiiɛ no na wɔfaa sika no nti wɔn deɛ wɔntumi nka ho hwee. Nti ɛbaa sɛ Me mesuu yie, mesuu yie na mese menhwɛ no biom koraa. Ɛna wɔn kaeɛ ara, mpanimfoɔ no kaeɛ ara na mese sɛ akwadaa no ka sɛ yɛgye 33 million yɛyi na wɔboa. Na na onua wɔ hɔ, nti yɛmfrɛ onua no. Ɛna mede too loud speaker na yɛfrɛɛ onua no yɛse Abisia Kos, wo papa yɛyi no yɛgye no sɛ ɔse 3 million. Daabi o, woante asɛm no yie, wo papa mese yɛyi no yɛgye sɛ ɔse 3 million. Na mese daabi, nyɛ 33 million, wɔse daabi, ah ma Na na wokɔɔ hɔ nom a wɔn gyee three million no na wɔn se 33 so wɔn gyee three million ɛna mese mpanimfoɔ sɛ moate ɛna wɔse Mister Antwi so wate wate sese wo ma no ɛnyɛ ama sese wɔbɛyi dwane a wobɛwu o na wɔse monka bi ma me ɛna wɔn paa me kyɛw a ɛna mebu m'ani guu soɔ ɛkɔpem sɛ na ano yi a sɛ wɔn papa no bɛwu wɔn maa no aduro no a wɔbɛwuo no ɛna Eh, saa w'agya phone no a ɔbɛfaeɛ no ne nneɛma no documents no nyinaa hɔ nom. Nti mekɔ han mefrɛ wɔn sɛ wɔn papa no rewu no afei deɛ deɛ aduro no wɔwu nti wɔn nkɔfa kaa mmra no. Wɔn gyina hɔ na wɔn sere me. Nti mekɔfaa kaa mede baeɛ ɛna wɔn pagya papa no ɛna wɔn de no kɔtoo kaa no mu. Nti mewɔ ara na metee sɛ ayi bi bɛre phone bi bɛre na mekɔeɛ mekɔeɛ asesa nneɛma agu so. Menhu baabi ɛhɛ koraa na mekɔyiiɛ na mefaeɛ na nipa korɔ se alomo na mese alomo ɛna ɔse Yɛkaa sɛ fa yɛn nua no kɔto eh, Maase na adɛn womfa no nkɔto anaa ne yɛfrɛ wo a womfi na mese nkwadaa no abɛfa fon no o ɛna ɔse nti sika a yɛde bɛguu soɔ no nkwadaa no akɔyi adi na mese forte no koraa a mode baeɛ no akwadaa no abɛmoa na ɔno ara na ɛbɛyi sika no kɔdiiɛ ɔbɛgye kɔdiiɛ na wɔasusu abɛfa nti me deɛ menni sika saa mmerɛ nso na menni sika ɛna wɔn san maa no aduro abibiduro nom yɛ obi a yɛakɔwɔ yɛayɔ yɛakɔbɔ no mogya nkɔtoa mmiɛnsa Yɛyii no koraa ɛnnii six days ɛna wɔn asan abɛmene dua a wawuo no. Ɛna mekaa saa kyerɛɛ wɔn. Na naanu yi ara mewɔ hɔ nom ara na abusua no wɔwu wieɛ abusua no baeɛ wɔn se wɔn regye me ɛyi one week ɛɛ 10 million. Ɛna meka kyerɛɛ wɔn sɛ mesrɛ wɔn wɔn nkɔyɛ ɛka biara ɛbɛba biara no mɛkɔ akɔpɛ bosea ama wɔn na sesei deɛ mennim baabiara a merekɔpɛ bie. Enti m'adamfo no a meka sɛ obisaa me sɛ mogya no, ɔno na mekɔgyee ne hɔ 10 million nnawɔtwe no na mede han kaa ɛna mede bi yɛɛ aduane kakra a me nkurɔfoɔ a mede wɔn kɔeɛ yɛde ma wɔn. Yɛkɔeɛ wɔn anhwɛ yɛn anim, wɔn amma yɛn akonnwa, wɔn ammisa yɛn kwan so, wɔn annye yɛn hwee. Enti me papa kɔgyee speaker koraa kaa sɛ adeɛ a wɔn ayɛ no ayɛ no ya paa. Obi a mode ne din ayɛ mo poster a monim sɛ ɔyɛ kunafoɔ na moyɛ saa no nti ɛyɛ. Ɛna ɔsrɛ kwan na yɛde ɛbaeɛ. Nti bɛyɛ naawɔtwe mmienu mewɔ sukuu mu ara na mpaninfoɔ mmienu baeɛ, ɛyɛ ɔno ne wɔfa baako, ne wɔfa paa ɛne ne papa wɔfa ase. Wɔn baeɛ a wɔn nante sie nyinaa ne sɛ abusua no atwa sika bi ato hɔ a wɔn de rebɛyɛ ayie no, ɛyɛ 150 million. Na me me deɛ wɔ mu 50, nkwadaa no deɛ wɔ mu 50, abusua no nyinaa nso deɛ wɔ mu 50. Ɛma me nti wɔn srɛ me a memfa mmra. Nti me starte narrate story no firi mmerɛ a yɛtwaa ne nan, mmerɛ a ɔkɔdaa Kɔmfo Anɔkye a yɛtwaa ne nan a ɔdaa m'ase a me ho kyere me nyinaa ne n'ano yi a Kumasi deɛ yi kyerɛɛ wɔn. Ɛna wɔn se wɔn de ma abusua panin na meka kyerɛɛ no. Boy no mehu sɛ na ɔretwe kasa no nti sɛ ɔse meboa a ɔmfa kasa no mmra na yɛmmɔ no obiara nte bi sɛ torɔ na meredi a. Ɛna mesrɛɛ abusua panin. Enti ɛdii bɛyɛ ɛnɛ nnan no, ɛna mefaa me papa na meka na me ne no kɔɔ ɔpapa hɔ. Ɛna mekɔka kyerɛɛ no, na mede adwatoa kɔmaa no sɛ, Mesrɛ wo paapa, kɔka bi ma me na menni bi. Ɔse oo, wɔate aseɛ deɛ, ɛno ara no no. Na ano yɛ awɔ ada, mewɔ hɔ a na wɔafrɛ me, ne wɔfa no afrɛ me. Wɔfrɛɛ me a ɔse abusuafoɔ akɔtena ase, wɔn se naawɔtwe da no, wɔkaa sɛ fa 10 million bra, woamfa amma. Wɔasan aka akyerɛ wo sɛ fa 50 bra, wo se wonni 50. Sɛ wonni 50 deɛ a, yɛnhia wo ayie no ase. Sɛ woba hɔ a, adeɛ a ɛbɛyɛ wo no, enti yɛnhia wo ayie no ase. Ɛna mekɔɔ, mesusu ho kyerɛɛ mpanimfoɔ, ɛna mekɔfaa anammɔn Kyeame, Kyeame Fosu, ɛna mefaa me nua barima yi, ɔno nso Amo, ɛna wɔn kɔeɛ. Wɔn kɔeɛ a wɔn pa kyɛw no, wɔn se nkwadaa no se wɔn papa kɔɔ pension no, pension no nso sika no, 40 million 4,000 na ɛbaeɛ. 4,000 no ɔpapa dii bi, firi sɛ ɔde sika no bi, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔde sika no bi kɔma ɔpapa yɛ adwaeɛ ne toilet ama wɔn wɔ efie no a wasi ama nkwadaa no wɔ ne kurom hɔ no. Wɔn nua baako bi nso yare, wayi 2 million ɔde akɔ akɔma no. Enti bosome biara no ɔpapa no ɔyɛ pɛnhyeni a, nti maka akyerɛ no sɛ ɔno deɛ ɛnyɛ hwee mɛhwɛ no. Sɛ sika ka ten cedis koraa na ɔbɛnya a, ɔno deɛ ɛyɛ a ɔmmɛ ne bi nni. Na me koraa mewɔ bi a anka mɛmɛ ne bi adi. Enti ɛbaa saa no, eh, mpanimfoɔ no kɔe. Wɔn kɔe kɔbobɔɔ so ara na wɔn baeɛ ne yɛbisaa wɔn a, wɔn se nkwadaa no se wɔn papa sika ɛkɔ bɛyɛ 200 wɔ me hɔ. Enti sɛ mamfa sika no 50 no amma a, wɔn reka asi so dwa sɛ wɔn ma me mma yei no ase nnɛ, mma yei no ase kyena, nti wɔn mmɛka nkyerɛ me. Ɛna wɔn de bɛbɔɔ yɛn abusua na wɔn bɛka kyerɛɛ yɛn. Me nso mentumi, ɔko wei mentumi nko. Ɛna mese mede rebɛdan mo. Ok, ɛna ɔmɛ ba. Ti asɛm no tenten ne ne tietie nyinaa sɛ, ɛnye nnam. Liberian, mɛnye nnam. Dabɛn na yɛsie wo kunu? Yɛsie no Memenda wei ara. Teacher, teacher awu. Abusua no se, sika a yɛde yɛ ayie, Mamkorani, woannya a mensi aseɛ. Mpakyɛ ae. Nanso yɛ kuro bɛn a? Eh, Ankaase Lake. Ɛsoɔ ho. Mepakyɛ ae. Ɛhɔ ne, ɛnyɛ ɔfe so a? Daabi, daabi, yɛ fe so ne yɛwɔ. Ɔfe so namɔn ne yɛwɔ. Na mka sɛ, na mka sɛ ɔfe so. Sɛ woka namɔn no nti menim sɛ bi a ɔfe so. Wei deɛ Ankaase. Mepakyɛ ae, Lake. Na wowaree ɔpanin late Akwasi Antwi Boasiako no, na ɔda so ware ne yere. Ɛna agya, woyɛ Liberia wɔ sukuu hɔ, teacher nso wɔ hɔ, ɛna apiapia maame no ara na wokɔhyɛɛ mu anaa? Mepakyɛw, Ɔbɛ, ɔkaa sɛ ɔpɛ me no koraa no, mekɔɔ kurom hɔ. Mefaa kaa kɔɔ kurom hɔ kɔbisaa n'ase ansa. Mekɔbisaa wɔ papa ne wɔ maame te ase. Ebisaa wɔn sɛ, anyɛ biara, wɔn ba no ɔnni yere? Ɛna wɔn se daabi. Na ne yere a na wɔwaa no no, wakɔfa obi koraa ne no awo. Awo ama akwadaa no koraa anyini a wɔwɔ sukuu mu, enti ɛnyɛ adeɛ a wɔwɔ yere. Nti bɔfra sɛn na wokɔtoo wɔn wɔ awadeɛ no ase? Awadeɛ no ase no, ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ, nokorɛ ni, n'asɛm a wɔbɔ. Ne mma no dɔɔso nti ɔsrɛ me a wɔkɔfa wɔn aba. Na mesɛ oh, me nso mede adɔeɛ saa deɛ abɔnten so ne asukuufoɔ yi koraa wɔbɛdi me ho adanseɛ. Metua bi school fees koraa ma wɔn, mahwɛ bi koraa sukuu ama wɔn awie ne ade nti wɔka na mesɛ ah, obi a me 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 wabɛfa me deɛ kɔfa wɔn mma no bra na menhwɛ wɔn nti ɔde wɔn ba no last born koraa na ɔwɔ bɛyɛ 4 years ɛna ɔde wɔn nyinaa baeɛ, nkwadaa num ɔde wɔn nyinaa boy no ka ho na ɔde wɔn baeɛ. Ɔbrɛ a wɔn maame te hɔ. Wo na wohwɛɛ wɔn. Nti yɛhwɛɛ deɛ ɔsɔ kora wɔ 4 years. Papa no bɛfiri mu no, wo ba panin no ɔnya mfie sɛn? IK no a ɔba na wo papa yare na adɔfoɔ kyɛ ne sika nti wo kwabrane a wontumi nsɔre nkɔ adwuma, teacher ni, wontumi nkɔgye SSS, single spine, gye sɛ yarefoɔ sika a nkurɔfoɔ de abra no no na wabɛtam na wode kɔ. IK, mennye nni sɛ ɔbɛyɛ na sɛ ɛte saa deɛ ɛneɛ na aniwu. Sɛ wo papa nte apɔ nkurɔfoɔ sika aba no afa eh, yɛde sika gu wallet nso ano atam wo papa fam ɛna sɛ obi yare nso a n'adwene no ayɛ mmerɛ deɛ ɔbɛka biara no na wɔgyam de ama wo. Um, yɛhwɛ papa ne film na IK nya mfie sɛn? Wɔyɛ teacher ni ase sɛ ɔyɛ Wanya mfie sɛn? Mepɛ sɛ mehwɛ sɛ binom fa wo nsɛm 4 years. Wanya bɛ wanya boro 30. 30 deɛ odi hɔ wɔ sɛn? Wɔn mo age deɛ ɛnyɛ me na me wo wɔn mo ni nti me ntumi. Dabi sɛ ɔmo baae wo nso wo baae ɔde nkwadaa num mepɛ sɛ mehwɛ adwuma a wabɛyɛ nurse ni na saa berɛ no wɔ ogya class ɛ. Na ɔmo nyinaa baa me hɔ primary. Primary maame atumi ahwɛ wɔn ara ma ebi ayɛ atikyafoɔ ebi ayɛ anɛɛsefoɔ sɛ deɛ woka no ɛyɛ nokorɛ a sɛ woayɛ saa papa yi de ama mmɔfra no a dɛn nti na papa no yareɛ no afei na wɔbɛsɔre atia wo. Dɛn ntia? Wɔn se wɔn papa sika me na meredie. Na ɛduruu mmerɛ bi no, wɔn maame, papa no yɛde no kɔtoo gyii no, wɔn maame bɛtenaa hɔ. Wɔbɛtenaa Adukuro hɔ nom a, kyerɛ sɛ me mɛkɔ gyii hɔ no, na waduru hɔ. Yɛ nso yɛtɔɔ taxi bi. Me ne papa no tɔɔ taxi a, na mede no kɔ. Nti yɛn yɛbɛduru hɔ no, na maame no wɔ hɔ. Enti ɛduruu mmerɛ bi a me ne driver no kɔduruu hɔ no, aduane a meyɛeɛ no, m'akumaa no se ɔmma memfa aduane no mma onua no da. Me nso ɔdɔ nti na mekɔhwɛɛ sɛdeɛ ɛɛ gyii hɔ nom wɔn ba bowls nom kamakama ne flags nom ne ade no ɛna mebɛfiri bi wɔ adukuro hɔ nom mebɛfirifiri flags ne plates nom ne ade kama sɛ me nso sɛ me kunu yɛ teacher ni me nso meyɛ awuraa na m'akumaa no de five five ayi nkoraa 1 cedi ayi ne bi bowl ne bi na ɛyɛ aduane ɛde ma no aduane na mefɛre. Enti mekɔeɛ no, ɔse ɔnni, ɔmma no nni aduane no. Na mede Maggi, na mese ɛdɛn na ahuu sɛ mede Maggi na ɛyɛ aduane no? Meyɛ aduane no, na ɔhe ahuu sɛ mede Maggi na ɛyɛ aduane no? A wo so woma papa no nniɛ no. Wammena anni, driver no yɛ me danseni, akwadaa a mede no kɔeɛ a na ɔso aduane no nso yɛ me danseni. Yɛsan de aduane no baa Adukuro, ɛne ayi no nyinaa. Nti wɔfrɛɛ me na ɔse Pat, Adɛn na woama w'akoma ayɛ? Na mese, Wo nua se wonni, wo nso so wobue w'ano a wose, Adɛn, aduane bebrebe wei wode kɔma Lebrafoɔ anaa? Na aduane no, wohu bɔɔsu no a na ɛsisi hɔ no, ɛsi, ɛsisi baage no mu no, na anim ade korɔ ɛwɔ mu. Na anim aduane dodoɔ ɛwɔ mu. Yarefoɔ deɛ, mekɔyɛ aduane bebree de abrɛ ɔsɛe. Na ansa na ɛno koraa ɛbɛsiɛ no, mefrɛɛ maame no, sɛ da bi a mekɔ no ɔte hɔ, na meka kyerɛɛ maame no sɛ, Ɛyɛ wo kora no? Ae, mesrɛ no, ne Obi ba. a wagya akɔ akɔwoɔ no, afei deɛ wɔ ba. Ne ba panin wɔ Kumasi ɛ, nti mesrɛ no a, nka anɔpa deɛ ɔma no nnoa nsuo na ɔmfa mmra na menyɛ ayi, na nka me nso anwummerɛ no awia no, na nka me nso manoa, me nso manoa bi na mede aba. Na saa mmerɛ nso meyɛ dɔkono de kɔ sukuu mu, mede ma nkurɔfoɔ kokɔ sukuu mu ne ade. Enti menu awia no na mede aba. M'akumaa no bue n'ano a, ɔse, Wɔn a wɔgu hɔ no, woahu wɔn? Wɔn, nsuo retɔ koraa a wɔda mu, wɔhwɛ wɔn kununom, wonkyɛn wɔn, nti bɛtena ha na hwɛ wo kunu, na ɛnyɛ ɔno na ɛbɛhwɛ no. Meanwhile nso yɛpɛ sika a, me nso na mede sika no bɛkɔ. Dɔkono sika na me nso mede kɔ. Enti meka kyerɛɛ no. Eno me ba, ma me me nsa mmra wo so biom. Ɛɛ, sɛ woyɛ awuraba na wo kunu yare, me ba bi a ɛyɛ a meya nsa, wo na papa no te wo nkyɛn na wohwɛ no, wo na woyɛ yere, wayɛ wo ho adeɛ. Na wɔakɔfa obi aba sɛ deɛ dɔkta atwerɛ ama no sɛ ɔnni so no, daabi. Seesei yɛ sunsum mu yareɛ. Ne kra kɔ akyirikyirikyirikyiri. Yɛbɛfrɛ no kra. Yesu nko ara na ɛbɛtumi afrɛ yɛ kra o. Mom yɛnyi ntom. Nipa dasani, yɛntumi mmɔ nipa ne afrɛ nipa kra. Sɛ Yesu ka sɛ aane, ɛba mu a na ɛyɛ aane. Na yɛ dɛn na sɔfo yɛ nkyɛn yɛ afrɛfrɛ nkurɔfoɔ kra ma mmra ntɛm. Na wogyina hɔ, awuraba. Woyɛ awuraba, woatete mmɔfra yi, ebi ayɛ anɛɛsefoɔ, atikyafoɔ, na yɛabɛka kyerɛ sɛ ɔsɔfo maame sɛ wɔba. Kra no kɔ akyirikyirikyirikyiri nti ɔbɛkɔ sɛ Yesu hɔ na akɔtwe kra no aba o. Na afei yɛbɔ mpa yi na mogya yi ba na wo yam anhyew na woama ho kwan. Me yam hye me, meyɛ SDA ni. Enti mmerɛ a maame no baeɛ no ara na mebu me me mesii me ti ase na mekaa sɛ me de m'asɛm nyinaa to Awurade anim sɛ, sɛ ɛnyɛ nokorɛ na maame no rebɛyɛ na bɔne bi na ɔbɛdi no a, Onyankopɔn nsa mma ogya no nkɔ no so, ɔmma ade korɔ no nsa nkɔ maame no so. Nti maame no huu sɛ adeɛ no a ɔreyɛ no m'ani nnye ho, na na me ne ba no wɔ hɔ na mabisa papa no, Papa, w'aso nsi oo, w'ani mfirae, wotumi kasa, adeɛ no maame no nyɛ? Mebisaa no three times na ɔse aa maame no. Ɔnhwɛ no, na ɔno ɔpɛ n'ahoɔden. Wo kura wu na yɛse besie no a, naawɔtwe da wo so wonni thousand, ɛyɛ nso duru yi yɛde wo 5000 ama wo sɛ twa, obiara ntua, wosan se wonni bi. Na yɛtumi ka no saa ma ɛyɛ yie. Sɛ yɛnim sɛ Asante amammerɛ deɛ, abusua regye mma, ɛregye yere na ansa na abusua nso de wɔn kyɛfa. Naawɔtwe da wo sɛ wɔn bisa o, woannya bi ankɔ. Ɛyɛ nso woannya bi ankɔ na abusua no ka sɛ wɔmma wo nsi ase a, sɛ ne kan no no o, anaa wo ne me nyɛ adwene? Me ne wo nyɛ adwene, Dɛn efisɛ ntia? yɛkɔtwaa ne nan no a na ɔda m'ase hɔ no, Ɛɛ, wɔn abusua panin no ne ne wɔfa baa hɔ. One cedi koraa wɔamfa amma me. Ne maame no mu nyinaa toaa so bɛhwɛɛ no. One cedi wɔamfa amma me. Abusua no, obiara nni hɔ a ɔbaa hɔ a ɔmaa me one cedi. Mede me nkwa ato hɔ nom, mewɔ mma, mewɔ abusua, nso mese mɛhwɛ no. Makɔ loans a makɔ me bank de me me sika a nka gya meyare koraa nka mɛtumi de ahwɛ me ho no akɔgye loan no. A sese wɔn nte me nwie, next year na wɔn bɛte me awie. Ɛyi, obi a meyɛ adwuma nso deɛ, mentumi nkɔgye abɔ abɔnten so deɛ ɛmpem anim no. Mede kɔto obi anim, ɔse sɛ ɔma me 50 a, ɔbɛgye 50 na aka ho. Na ansa na masan akɔ me bank hɔ nom, wɔn nso wɔn nso bɛma me kakra. Na wɔn de ma me a, mede kɔyi adwaeɛ, ɛde bi akɔyɛ nea ɛsɛ meyɛ no. Ɛno koraa no, bank deɛ na wɔn de ma me no koraa no, ɛnso, firi sɛ aka 2 months na Maame mekɔ. Kunani, Na na mekɔ wonnye nni sɛ Sɛ ebia abusua no se fa 5000 na woannya, na wokɔsrɛ abusua no sɛ ebia saa sika no a mogye me, me mɛyi no adwaeɛ, nti ɛbɛma me ka no akɔ soro. Barima yi nso wayare akyɛ, me ara na mahwɛ no ara, mma no koraa ba a, nea yɛde akyɛ no no, wɔabɛtam de kɔ, nti menni sika. Maboro mmosea, seesei wo bosea no gyina sɛn? Bosea sɛn na wode hwɛɛ papa no? Ɛne interest nko ara koraa, ɛkɔ 300 million. Nti maboro bosea koraa ɛboro 300 a bank atwa me. Nti wonnye nni sɛ nka wonyaa kakra kɔ srɛ abusua yi a nka wɔbɛte ase. Na koraa naawɔtwe da kɔtaa ɛ, wasa awu na bɛyɛ a, adwadeɛ deɛ wɔbɛyɛ na mmom sika a yɛde boa kata wo kunu akyi no deɛ wonnya. Ɛno nti no, mekɔɔ papa nan so. Mefaa me papa de no kɔɔ ne nan so ka kyerɛɛ no sɛ mesrɛ no, ɔno ara nim ka a mabɔ. Ɛnna ɔse, Nkwadaa no ne wɔn abusuafoɔ bae, na nsɛm a nkwadaa no reka no, me papa wɔ hɔ. Ɔse, Ɔka kyerɛɛ abusuafoɔ no sɛ deɛ nkwadaa no reka no ɔnnye nni, na sɛ part no paa deɛ a, ɔnnye nni, na saa part no deɛ ɔnim deɛ wayɛ ama no, na ebia abusua no na wɔn hunu, ɔbɛfrɛ wɔn aka akyerɛ wɔn, na ɔnim deɛ me mayɛ ama ɔno papa no ne n'abusuafoɔ. Hwɛ a mahwɛ no, na mese paapa ɛno nti menni sika o, menni sika, deɛ mede kɔyi adwaeɛ koraa no ne ayi no koraa ayɛ den, bankfoɔ no koraa wɔn maa me bi, wɔn maa me bi, deɛ wɔde bɛma me nso koraa ɛnso, agye sɛ mesan srɛsrɛ sika. Nti mesrɛ wo kɔka mma me na ɔse wate, sɛ wɔn deɛ wɔn ate aseɛ deɛ a ɛnyɛ hwee, menyae na menkɔ, ɛne yɛfiri kurom hɔ nom, yɛbɛduiɛ koraa na abɔ nnɔnson. Tie sɛ papa no se sɛn? Papa Was sɛ wase sɛ ne mpɔ no se ɛɛ sɛn? nti ɛberɛ Wase no a a ɔtaa me w'akyi no ɔse me sɛn? mesomaa ɔhene ɛne me nua bɛrima ɔte wei ma wɔn kɔe, abusua no se papa no tu ɛtene 200 million wɔ hɔ nti sɛ mamfa 50 no amma a wɔn mma me mma aseɛ, na sɛ wɔn ɛna Aberantewa ama nti yɛso ɔsoma aberanteɛ bi aberanteɛ no se sɛ papa no se ɔne m'ani gya hyia wɔ hɔ a nka me ara mehu kwan a ɔde me bɛfa soɔ nka deɛ ɔbɛyɛ me. Ɔpanin Asare good afternoon. Good afternoon madam. Ɔpanin ne mpom te sɛn? Ah Nyame adom ne mo mpaebɔ nti me ho yɛ. Da bɛn na the late Akwasi Antwi Boys Akumusie no? Me pakyɛw ɛyɛ Memenda a ɛda anim yi ara. Ɛbɛba so wɛn? Ɛbɛba so wɔ asuo ho anka ase. Wadaroma, Moaka kyerɛ maame kunani no sɛ ma ɔnsi ayie no ase, okunu no ayie no, ma ɔnsi aseɛ. Maame me pakyɛw maka akyerɛ no saa. Oh ɔbani na maame yi papa yi ayare from 2013 yɛtwa ne nan emu brɛ akukuru hwe aseɛ ɔno a na ɛhwɛ papa yi hospital akɔneaba die nyina da maame yi den nti na mobɛka kyerɛ no sɛ yɛsie ne kunu Memeneda ma ɔnsi aseɛ. Maame, deɛ ɔwɔ mu ne sɛ, Asante amammerɛ no, sɛ wo kunu wu a, Wo kunu wu a, ɛɛ, mma, kunani ne abusua na ɛyɛ ayiyɛ no. Enti ɛda a ne kunu no wuiɛ bɛdi nnawɔtwe da no, yɛtoo nsa frɛɛ maame yi ne n'abusua ma wɔbaeɛ ma yɛn nyinaa yɛɛ meeting. Ɔno ara maa yɛn kɔmɛtiini baako kaa ho a ɔgyina n'ananmu ma yɛtetee ɛtoɔ a yɛde bɛdi nnawɔtwe da no. Yɛtetee toɔ Wɔ ɔkɔ no ɔde ne ba. Ah ok ɛyɛ kwan maa no kɔɔɛ. Eduru so a ɛka ɔde brɛ yɛn sɛ nyanka ba ma yɛn. Wonyanka. Wogyina baabi faako ma me a, ɛbɛboa me. Nnawɔtwe da motetee ka na Maame Kunani wɔ hɔ. Ɔse ɔɔkɔ, ɔde ne deɛ bɛba. Moante hwee. Hello? Hmm, ahoma no ate atom. Ate atom. Eh, yɛbɛpɛ sɛ abusua yi bɛyi wɔn ho ano ansa. Edi kan wɔn aka wɔn sɛ ɛyɛ Asante amammerɛ. Asante amammerɛ. Asante amammerɛ. Right. Ti yɛ yɛnka no comment. Yɛntwɛn wɔn ma wɔn mmra na nea wɔn deɛ nti a wɔn sɛ wɔn ma maame nsi aseɛ. Ee. Hmm. Hello, madam. Ɔpani, yɛntoa so ɛ. Naawɔtwe dɛ mo bu nkonta, mo tetee ka, maame kunani ne ka sɛn? Hello? Pacho, nyabu, nyabu, hello. Pacho, mi tie o. Aha, mi si nyabu ne tie mi paa. Mi tie o, nti kɔ so ma me. Ɛna wuyi a yɛbɛdi naawɔtwe da no. Yebedi naawɔtwe da no, abusua too ne nsa frɛɛ maame no ne n'abusuafoɔ nyinaa ma yehyiaa yɛn ahemfie. Ɛma yɛtetee sɛ ɔmmrɛ yɛ 10 million na yɛn nso ten, na obiara ten, mma ten, abusua ten, na yɛmfa nni naawɔtwe da no. Ɛna maame no se wate, ɔkɔ na ɔde ne deɛ bɛba. Ɔne n'abusuapanin, wɔn nso baako no ɔyɛ kɔmɛtiini, yɛde no ka kɔmɛtii no ho, efisɛ ɛne kunani na ɛyɛ ayiyɛ no. Nti yɛde no kaa kɔmitii no ho. Yɛde no kaa kɔmitii no ho no, wɔrekɔ aba oo, sɛ wɔde sika no bɛba oo, ɛne sɛ me ne wo gyina ha a yɛreka yi, naawɔtwe da, ɔse wanyɛ bi amma. Ɔba maa yɛdii naawɔtwe da, ɔde nnipa kaa mmienu na ɛbaeɛ. Yɛn ara na yɛ sponsor no yɛɛ biribiara. Nnipa bɛyɛ sɛ 50, ɛɛ, yɛn ara na yɛhwɛɛ wɔn nyinaa, ne kaprɛ amma. Obi a wɔn a wɔde ɔbaeɛ nyinaa nnipa kaa mmienu no wɔn nsa 900 ɛna wɔn yɛde agya wɔn kwan ma wɔn kɔɔeɛ. Enti yɛbɛyɛ ayie no ɛna yɛsan frɛɛ no. sɛ wɔmmra na yɛntena ase na yɛnhu ɛkwan a yɛbɛfa so ayɛ ayiyɛ no. Yɛyɛeɛ ara wamma. Ɛnna ɛwɔ sɛ me ara metu anammɔn, me ankasa metu anammɔn ba nammɔn hɔ na meba bɛto no na me ne no tena ase na mede to n'anim sɛ deɛ ɛɛ yɛse yɛde 150 ɛna ɛyɛ ayiyɛ no, abusua deɛ 50, ɛma deɛ 50, ɔno ne deɛ 50. Na ɛte sɛn? Maame no gyinaa m'anim ka kyerɛɛ me sɛ ɔnyɛ bi mma me nnɛ, ɛnyɛ bi mma me kyena. Na sika ko a ɔde bɛha kaa, ɛɛ, ɔde bɛfa kaa ɛde ne dɔm ho aba koraa no, ɔnni bi. Ah, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, monni bi deɛ a, na mɛ, sɛbe, me nso mentumi nka hɔ. Ɛnneɛ na mɛba. Enti mebaeɛ na me ne m'abusuafoɔ ne yɛn nana nom nyinaa ne yɛn mpanimfoɔ hyiaeɛ. Ɛna wɔyɛɛ sɛ, Ah, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, yɛmpɛ ba maame ne ne kabo biara sɛ wɔbɛha kaa de aba na ɛɛ sɛbe ɛɛ wɔbɛbɔ ka deɛ, wɔntena n'ase na yɛn nso yɛ agya, yɛn nso yɛntena yɛn ase na yɛntete yɛ ka. Na sɛ ɔɔka a, na saa na ɛteɛ. Yɛde Asante amammerɛ no, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɛɛ kurani abusua ne mma na ɛyɛ ayie. Na wo deɛ seesei ara yi, wo se wonni bi mma. Wo nso a, sɛbe mpo, ɛɛfɛ koraa, wokuta kakra mpo na ade bɛsrɛ a, ɛno yɛ different. Wo deɛ wo se wonni bi koraa, kaprɛ koraa wontua ma yɛn. Ɛfiri sɛ, sɛdeɛ ɛɛ naawɔtwe dam wofaeɛ adufudie no a wotenaa hɔ yɛɛ deɛ wopɛ no, saa ara na wopɛ sɛ ayi dɛn nso wode yɛ yɛn. Agya, maame, obi mpo ɛɛ ade tɔ a, ɔmpo ɔka bɔ. Enti me yɛmpɛ ne ne ka biara, ɔntena n'ase, yɛn nso yɛntena yɛn baabi. Ɔpanin me ba, berɛ a na mo dehyeɛ no nte apɔ no, anyɛn biara, maame no kyerɛ sɛ ɔno na agye, waboro mmosea aboro 300 million, 30,000 Ghana cedis, ɛna ɔde ako ne yadeɛ, nti ama seesei no ne ho akyere no. Saa berɛ no a na mo dehyeɛ no yare no, abusua kosoo ne mu, mode sika bi kɔboaa no sɛ wɔmfa nhwɛ papa no. Ma eh, pa eh, eh, ma eh, agya eh, maame e, deɛ ɛwɔ mu nie, sɛbe eh, obiara ne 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 kunu ne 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 yere na ɛbɔ wɔn bra. Sɛsi eh, papa yi, wɔyareɛ no, womaa no kɔ force retirement, sika bɛyɛ sɛ 80 million, woakɔgye ɛde ahyɛ wo ho. Ah, wɔbrɛ a mode hyɛ no mode hyɛ no atumi akɔ retirement a, ɛyɛ dɛn na ne yere na ɛkɔgye ne sika? Aban de bɛma ne yere. Na papa yɛ sɛ dɛ ɛyi by force retirement na ɔmaa no kɔɛ na yɛ ɔmo Sɛ retire. ɔyare ɔyare ɛna ɔno akɔ sra ban sɛ sɛsɛ wɔnte apɔ nti ɔpɛ sɛ ɔkɔ n'ahomegyeɛ mu ɛnkyɛ sɛ ne yere na afɔɔ so no ara sɛ wɔmmra mmɛtena fie. Ma ma ne yere na ɛ ɛ ɛ ɛ. Ɔpanin ne yere ne fɔ so na wogyina hɔ wadaroma. Ne yere ne fɔ so na wogyina hɔ. Ɔno nso ɔbɔ ne ka no nso sɛ na megyina hɔ. Ɔso ɔka 300 million. Wei deɛ ka no na me nso megyina hɔ. Wose papa no kɔ ahomegyeɛ mu. Million no ɛnyɛ nokorɛ. Ɛhɛn, ba wontumi nka sɛ ne yere na ahyɛ ne kunu ara sɛ ɔnkɔ ahomegyeɛ mu. Papa no nte apɔ, ɛna wɔntumi nkɔ, ɛna wɔasɛ aban sɛ aban, baabi a mɛko aduru ara ni sɛ tikyani, m'ahoɔden wɔ fam, momma menkɔ fie na menkɔhome. Ɛno nkyerɛ sɛ eh, papa no bɛtumi akɔ classroom sɛ ɔkɔkyerɛ adeɛ, na ɔntumi nkɔ, wayɛ mmerɛ. Nti nyɛ ne yere na ɛfɔɔso no sɛ kɔkɔ na kɔgye wo sika no. Na nyɛ biako abusua yɛɛ dɛn huu sɛ sika no na ɛyɛ 80 million ɛna ne yere na ɛgyee ɛhyɛɛ ne bɔtɔ mu. Sɛdeɛ Mote ne wɔ hene? Ɔka sɛ ɔno wabɔ ka 300 million no, ɔmo abusuani bɛyɛ aso na ɛteeɛ. Sɛ nti na mebisa sɛ, berɛ a na papa no yare no, abusua nyɛnbea mokɔ sraa no no, mobisaa kwan a. Ne mma no, ne mma no mpo, ne mma no wɔ hɔ, ne mma no yɛ aware, ne mma no koraa na ɛhwɛɛ no. Sɛ me wo se meboa a, momfrɛ ne mma no, ne mma no na ɛhwɛɛ no. Ne mma mu deɛn na ɛhwɛɛ no? Ne mma, ne mma na ɛwɔ hɔ nyinaa tumi didi tuo, tikyafoɔ no nyinaa. Saa na ne mma no abɛka ama moate. Saa na ne mma no aka ama moate. Abusua, mebusam sɛ, saa na mma no abɛka ama moate anaa? Ɛɛ, sɛ mma no hwɛ no, obiara, obiara ne papa nkyia pɔ a, ɔhwɛ ne ba. Ɛna papa nso hwɛ ne mma. Enti sɛ papa tɔ fam a, ne mma na ɛhwɛ no. Sɛ mese, modii akyire. Mese pisi sɛ ne mma no nso na ɛhwɛɛ no. Ne mma no wɔ hɔ. Obiara nwui. Wɔn nyinaa te ase. Mo paa momfrɛ mma no. Wobɛtee sɛ Sɛ mma no anhwɛ no a, graduate teachers. Yɛbɛte aseɛ. Atikyafoɔ a kɔɔ suapɔn mu a wɔkyerɛ graduate teachers wɔn platform so sika a edi kan a wɔde bae 4000 wobɛte sɛ papa ne ba IK ɔtam sika no de kɔe. Ɛyi ɛlɛs koraa me me baa hɔ no papa no papa no maame no ankasa n'anum ɔka kyerɛɛ me sɛ Ɛɛ, ɔnnya sika koraa mfa ntɔ aduane mma papa no, na ɔno ne ba koraa na ɛsɛnde no sika. Obi a wo ne wo kunu teɛ, wo da baabi ɛna ɔyaafoɔ ɔno nso da baabi. Wɔda baabi na ɔno wɔda baabi, wo didi wie a na wagya no hɔ na wakɔda baabi, na ɔno nso da baabi na ɛkɔm de no ama wo ankasa wo ba, ɔno ara n'anim tuo, ɔno ara na ɛto n'anim tuo ka kyerɛ me. Sɛ ɔno ankasa ɔnni sika ntɔ aduane ma no, ɔno ara ne ba na ɛde sika 2 million sɛnde no ansa na ɔkɔ noa aduane ama papa no anya bi adie. Na wa ɛ ba ba maame ɛ nti sɛ woyɛ ɔbaa na wo ne bɛrima te na sɛ ahokyere sɛ etu no a ɛna yɛyɛ no. Ɛna Na wo nso nso brɛ. na bra na yɛn nso agya yɛnyɛ no yie nso a waka kyerɛ no sɛ wonni simpo wonni kaprɛ. Na me a me menkɔfa abusua ma bɛtra ase anya wo kunu ayie. Maame w'adaworoma ɛne diem amanfoɔ diem. Ɛyɛ mmara sɛ wo kunu wu na sɛ obi na ɛkɔpɛ abusua na abɛtena ase na wode wo dɔm. Abusua ɛnɛ kura deɛ nka yɛ yɛkɔ na anim kakra. Ɛɛm sɛ obi de hyɛ wu a mokɔ bank na nka moagye sika a mopɛ sɛ mode yɛ ayie no nyina da, na mowie a moama bankfoɔ ate ka no, na akyire deɛ ɛbɛka no akɔ ama abusua no. Ɛnɛ abɛɛfo kwan na yɛfa so yɛ ayie o. Yɛm kyɛ sɛ abɛɛfo kwan, yɛne bank kasa, bank no tumi tu wɔn dɔm na wɔn abɛsi table no wɔ hɔ, sika biara ɛba biara bank no na ɛgyeɛ, yɛwie a sɛn na yɛde ma abusua a, yɛbɛte deɛ ɛbɛka akyire no na yɛde ama mo. Ah, yɛn yɛn nso yɛanyɛ ne saa sɛ yɛkɔ bank akɔgye bosea yɛde abɛyɛ yie na bankfoɔ abɛtena hɔ ayɛ. Ɛna wote wote deɛ. Maame no a ɔne madam mipakyɛw madam. Ɔbɛ ne mi tie. Maame no a sese wo ne wo kunu na ɛwɔ adwuma mu na sɛ wo kunu no awu koraa ka wo sɛ ɔne yɛ bɛyɛ adwene sɛ ɛmom yɛnkɔ ɛɛ bank ne yɛnkɔpa bosea ne yɛmfa nyɛ ayie no sɛbi me me deɛ agya ɛɛ kwadaha mu me deɛ me ɛɛ ma mennim nwoma ɛhɛn nti wo ba na de w'adwene ɛkyerɛ ba a na nka yɛakɔ bank yi na nka yɛakɔ gye sika no ɛka ba no yɛ tete a na yɛhu Ɛgye yɛ no. nti seesei maame kunani no wamfa ne 50 million amma a monyɛ ayie no anaa? Ɛna ɛna me kyerɛ sɛ ɛyɛ ne ne nni ayie biara ɛyɛ. Dabi me busa sɛ wo se ne deɛ no bɛka ho ansa na mo atumi ayɛ ayie no ɛna me se nti sɛ wannya sika no amma a monnyɛ mo ayie no anaa? Maame maame ee me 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 na me me dze hyɛ awuo ɛkwan a mɛfa so a mɛyɛ no ayie deɛ mɛyɛ. Nti momma kwan ma maame no mmra. Yɛma sɛdeɛ Ntoboa no a wode bɛka ho ama yɛde ayɛ ayie no, ɔde ba a, yɛne nni problem. Na sɛ ntoboa no, Nyame yɛ adom na monya nsaabɔdeɛ a, saa ntoboa no, mobɛte no adeɛ de ama no. Nti sɛ wamfa amma mo a, mompɛ bi nso so, moyɛ ayie wie a, moate akɔto baabi a ɛda. Maame, mekɔpɛ no wɔ hene? Me, sɛbi, eh, kurase ni a me meda kooko ase, a medɔ kooko aseɛ. Ɛnɛ kokoo no koraa na sika wɔ mu. Me bank account kura me ni bi. Wɔn na wɔn na wɔne ne kunu wɔ bank account wɔ hɔ. Enti wɔn kura ne ka wɔn sɛ ɔpɛ abosea me yɛ de yɛ yie no. Ɔbɛni, Ɛyɛ no wate ne ka. asɛ mo adwene ayɛ mo sɛ mo de hyɛ yi yare yɛ nyinaa sika a na ebia ɔyɛ teacher ni ɛwɔ hɔ no ɛda so da hɔ o. Yare ɛyɛ o. Sɛ obi bɛ yare a ne ho sika nyinaa ɛtumi praa ma afei koraa no na ɔni kaprɛ kuta no. Nnuro a wɔbɛtɔ, nea ɔbɛnom, kɛ ɛde ne kɔ, deɛ ɛde ne ba, deɛ ɔdie. Nti asɛ momma yɛmmɔ maame no aba so sɛ wayɛ bi kakra. Me baabi a ayɛ me ya ne sɛ mo se ɔtu gyaa papa no yareɛ deɛ kɔeɛ ɔbɛda ɔkɔda baabi na adeɛ kye a wano aba ɛno no mɛbusa no ɛho asɛm na ankɔyɛ sɛ deɛ yɛaka ato no so. Ɛna mpakyɛ wote deɛ abusua no ka no deɛ ok wose no sɛn? Papa no ɔka saa ɔyɛ torofoɔ ɛkyerɛ sɛ me makɔ han dan wɔ kurom hɔ ne nananom dɔɔso ne nananom yɛ eight me nana nim me ba nim ɛna ne mma ɛne ne nananom nyinaa na me ne wɔn teɛ nti yɛ so yɛte kwan ho kaa ɛto fom wɔn da biara na me se daabi wɔn ma me nkɔ han dan ɛna me ara de me sika akɔ han dan wɔ kuro no mfimfini nti wɔn na me ne ne nananom nyinaa wɔ na eduru anadwo a ɔyareɛ no nti Drug store nka yɛma nipa nna hɔ nso wɔn baeɛ a wɔn kaeɛ a me kaeɛ no wɔn te aseɛ. Dabi Nti wo me ne kunu no no da drug store hɔ. ɛhɛn wo kunu no yare saa berɛ a ɔyare no na woretu akɔ han dan wɔ baabi. agya papa no atena hɔ na ade kye a waba na anadwo biribi to no a woyɛ dɛn na wohu? Ɛhɔ na mpɛ sɛ wokyerɛ mu kakra. Mepakyɛ o, ɛdan no a mekɔhaeɛ no deɛ, akyɛ, akyɛ pa ara, na ɔnyaree koraa, ɛna mekɔhaeɛ, nam ne nananom, ɔkɔfaa ne mma no baeɛ a wɔbɛwowoeɛ no nti. Mmɔfra no adɔɔso. Ahaa, ɛna me ne wɔn akɔtena hɔnom. Enti meyɛ aduane hɔ, didi hɔ, na madware na mabɛda ne nkyɛn. Enti me ne no na ɛda. Wode nna da sɔre. Ɔno da abɔnten ɛna ayi animu na me nso me tɔ da koraa me ma no bɛda mpa no so mehwɛ na yareɛ no yɛ ayi a mese bra me yɛn nyinaa yɛn na mpa no so na agya sɛ ɛyɛ ayi a enti anadwo biara me ne papa no na ɛda kɔpem naawɔtwe na wɔn bɛtu me firi hɔ no ɛna menim nea na ɔne ne da 4 days koraa nyɛ naawɔtwe wɔn bɛtu me firi wɔn bɛfa phone no ɛna na menim nea ɔne ne da. Abusua panin wɔ so wɔn se Ɛɛ asa wo boa pa sɛ wo ma w'ani ate. Ah kurom hɔ foɔ wɔ hɔ. Me ba naawɔtwe da fɛ sika bra wo so wo nya bi abusua no pere so ma wo bɛdii naawɔtwe da mo bae mo nsa abɔdeɛ koraa mo bɛbɔeɛ nipa car mma mienu sprinter no nante Ghana ɛna mo kɔbɔ nsa abɔdeɛ nante cedis na kyerɛ sɛ mo adidi abusua no atɛm ɛnso dɔm a adoe wɔn ba aburu 50 Wɔn hwɛ wɔn nyinaa si tire, wɔn anka hwee. Mo wiee nea ɛfrɛ wo tena ase sɛ mankorani. Seesei wo ka no a yɛte maa 10 million no ɛwɛn wo so wokɔ aba. Sɛ nnɛ na wɔn bɛte wo nka a wɔn nim. Ɛno nso wose no sɛn? Ɛno nso ɛnyɛ nokorɛ. Drug store foɔ nko ara koraa maa no 1 million, wɔmaa wɔn 1 million. Car no me ara na me han yɛ, mede me sika han yɛ, me se obi a ɔbɛkɔ bia free. Enti ɛmaa me nyaa ɛdɔm, na ɛdɔm koraa na wɔn gu akyire no na ɛnyɛ ketewa bɛɛ, na me ho ɛyi na ɛ me sika sɛm wɔ fam eti mede wɔn kɔe ebi bɔ 200, ebi bɔ 1 million. Ɔnka wɔn wɔ abusua o dɔm no a wode wɔn kɔe no sɛ kunani abusua ɛbaa yɛ yɛn nsa abɔdeɛ 90 Ghana 90 cedis ɛmbɔ me se ɛnyɛ 90 cedis ɔpɛni wote. Maame, ɛyi, mepakyɛw, ɛ ɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ no wɔ hɔ, krataa no wɔ hɔ. Sɛ mopɛ a, mɛtumi de krataa no ne wɔn nsa a wɔbɔeɛ nyinaa de aba ɛyi, FM hɔ. Ɛna maame no nso, n'ano asɛm a last ne bɛtena a ɔka sɛ me me metwa nkontompɔ no, wɔkaa sɛ ɔda baabi a ɔno nso da baabi. Sɛ meboa a, darekɔdo no nyinaa wɔ hɔ, mɛtumi de aba. Mɛtumi de aba mo mo adwuma mu hɔ. Mete hɔ a, sukuu mu a na yɛreka biribiara no, ne yɛrekɔdo n'ano asɛm biara. Adidie mu adanseɛ nti, na me mene te hɔ no a yɛrekasa nyinaa no, na me ɛ ɛ ɛ ɛ mede me wɔfaase baako kaa me ho, na ɔrekɔdo biribiara. Sɛ ɔse meboa no, ano kasa nyinaa Ɔpanin wo deɛ yɛ yɛnsrɛ ɛyɛ dɛn a maame kunani no nyɛ oo wanyɛ oo ɛɛ ɔpanin Akwasi Antwi Boasiako mo ma no nka fridge mu mo bɛyi no asie ti sɛ na yɛbɛsrɛ mo sɛ mo ma no kwan na ɔmɛyɛ ne kuna Sɛ ɔno ara ne tiri mu wese sɛ ɔne bi ampa ampa ara na ne kunu awuo na barima a ɔne no atena over 19 years nso wawu kaprɛ wonnya bi mma abusua eh, one cedi koraa woma momma no mmra nti ɔno ba a kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛhwɛ n'ahɔhoɔ deɛ sɛ ɔpɛ n'anim guase a na wakɔgye. Maame, maame na dawuruma, wa dawuruma, ɛne mo, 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 ɛ, me mpepa mo anim fɛreɛ. Ɛ, maame no, sɛsi a yi, ɔba a, na hɔho o, ɛ, ɛdeɛ yi o, ɔba abɛsoɛ abusua. Ɔyɛ hɔhoɔ, ɛna ɔfiri baabi ba, ɔba a, yɛn na yɛbɛpɛ baabi ama no atena ayɛ biribiara. Na saa nkwaseabuo pire no ni deɛ, ɛɛ, maame, yɛntumi, abusua no, yɛntumi nhwɛ ma maame no ɛmfa ne nyansa mu yɛ kwasea saa. Ɔpani, ɔpani, Na sɛ sika a moregye no yi, mowie yie a, mobɛte no ade ama no anaa mobɛfa? Dabi, mebisa, oh, ɛtɔ da a, deɛ ɛma, ɔbɛni tie me kakra, deɛ ɛma nnipa bebree nnya abusua mu gyidie no no, sɛ kunani kɔ kɔgye sika na ɔde ba, afei yɛbɛwie, yɛbɛ, oh, ne nyinaa yɛ ka. Yɛbu ɛka koraa san ba akyire na afei nipa no bosea na ɔkɔgye yɛ a na yɛretwe no. Mike nso ɔde n'ahɔhoɔ nsa abɔdeɛ na ɔde gyidie aba sɛ a m'ahɔhoɔ mmɛgya me obiara mmɔ nsa no nkɔ adaka mu yɛbɛwie akyire bɛtete koraa mobɛsan bɛka kyerɛ no sɛ wabɔ ka na nea ɔfa he nti sɛ mogye di sɛ saa sika no ɔde ba na mode bɛma no deɛ a ɛneɛ nka monyɛ mo ayie no monkɔpɛ bi na momfa nyɛ mowie a moate de akɔma nipa korɔ. Maame ei, maame, me me deɛ kakra a me m'ahoɔden a metumi na me mapɛ de aba no, wo nso wode kakra ba ne yɛde yɛ wie a, na obiara gye ne deɛ, ɛka ma obiara gye ne deɛ na obiara de ne deɛ kɔ ne ayɛ ama nteaseɛ ayɛ adwuma na ayɛ fɛfɛɛfɛ. Na wo deɛ kɔpɛ bosea na fa bɛyɛ me me kunu ayie ma me na mɛtena mu na a maame. Sɔfo, deɛ abusua ka yi, ɛtɔ w'asom. Ɔpani Asare wasere. Ɔse wo na wo kunu awuo. Abusua se yɛ sɔ mu ama wasie wo kunu. Yɛde yɛ deɛ 50. Saa. Ɔbɛ kunani mu ɛma ne ɛ. Kunani na ɛbɛyɛ yie. Kunani na sɔ abusua mu. Oh, ɛma yɛ sie yɛ de hyɛ. Ti deɛ abusua ne ka deɛ no ano no ho. Amammerɛ kwan so. Dabi ɛnyɛ amammerɛ kwan so. Deɛ wɔn mu ni ɔba pa wɔ yi. Ɛnkasa sɛ ɛsɛ ɔba ɔba kunani no ɛnyɛ sika no bi ɛde bo adeɛ. Nanso sɛ sɛ maame asɛm a wɔka. Sɔfo ɔbisa sɛ wosɛ ɛnyɛ amammerɛ kwan so. Ɛɛ me me se ɛyɛ amammerɛ kwan so sɛ ɛsɛ maame no. Ɛsɔ abusua no mu. Ɛbɛbɛ boa. Wo kunu na awuo. Ayi ɛno deɛ. Wo kunu na awuo. Meka maame difoɔ hwɛ date wuiɛ maame difoɔ gye ayie no de yɛn kɔhwɛ hɔ. Ayi ɔba pa wɔ tie. Ɔgye yɛ ɔsɛ abusua mu nya me me na me kunu awuo. Ɔba pa. Sɛ mɛnya o sɛ menya o me nsi me kunu. Maame maame wakyerɛ biribi mu o. Ɔba pa maame wakyerɛ biribi mu o. Maame akyerɛ biribi mu sɛ ne kunu no yareeɛ no ɛyɛ amammerɛ kwan so but ɔsi ne kunu no yareeɛ no so no abusua no nso ammoa no wɔ bɛrima no hwɛ mu. Ɔwɔ ɛna ayi ase ayi ase ayi yare ka nso yɛmfa nto ayi ase ka mu. Yare ka yɛmfa nto ayi ase ka mu. Ebi sɛ maame yi sɛ wɔn koraa wɔde bank kaa sese next year ɛna wɔn bɛtete na wie. Eti ka de srɛ deɛ ɛne ɛdeɛ yɛsrɛ abusua no sɛ wɔn adaworoma. Sɛnea ɔbaa pa na woka no a, yɛpa yɛ yɛpa wɔn kyɛw. Sɛ wɔn ma ɔbaa kurani mma yie no ase kwatee deɛ, ɛnyɛ adeɛ ɛbɛboa. Sɔfo sɛ wɔn nso se naawɔtwe da wɔde dɔm bae, abusua hwɛɛ wɔn koraa o, wɔn ante hwee. Maame yi se, Na yɛn nsa mma mfa kaa Dabi. mmienu mmra, wo ba wudom nyinaa Ɔbaa agu pa, wɔn so. Ɛno maame nso nso ɛ? akyerɛ mu sɛ, naawɔtwe da no a wɔkɔeɛ no, ɔno ara na n'ahɔhoɔ, ɔno ara na ɛkɔhwɛɛ n'ahɔhoɔ. Wɔse n'ahɔhoɔ nyɛ abusua no na ɛhwɛɛ wɔn. Maame yi ka n'asɛm wɔ kyerɛ mu saa. Sɛ sɛ maame no kasa ɛ maame no kasa a ɛnyɛ nokorɛ. Owura, ɛnyina hɔ ndifɛnde maame no sɛ ɔno na ɛhwɛ n'ahɔhoɔ. Ɛnyina hɔ ndifɛnde no. Bisa ɔno ankasa sɛ ɔno na ɛhwɛ n'ahɔhoɔ a. Ɔba ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛhene ba na ɔsan hwɛ n'ahɔhoɔ. Ah, deɛ woka wo ɛ woka nti ɛde yɛ wɔn nyɛ ɔdɛ deɛ ɛfa nyɛ nyɔnko o. Deɛ ɛde yɛ wɔn nyɛ ɔdɛ deɛ ɛfa nyɛ nyɔnko na wɔgyina hɔ adifɛnde no. Yɛ deɛ adesrɛdeɛ ne yɛsrɛ o, ɛnyɛ sɛ adeɛ a yɛde yɛ wɔ ɛnyɛ ɔdɛ. Yɛ. Ɛnyɛ Asante amammerɛ. Ɛhefa na ɛnyɛ amammerɛ? Ok, maame difoɔ so fa w'adwene brɛ mu. Abusua, ɔpɛni meba, ɔpɛni asare meba. Abusua no se wɔn mo di, ɔpɛ. Anaa ɔyoko abusua na ɛda ha no deɛ, deɛ amammerɛ no no. Ɔpɛni meda ase meba, maame difoɔ, maame kunani bɛtumi aka sɛ ɛɛ ɔhwɛ okunu yareɛ nti ne ho awe. Naawɔtwe da ɔnnya bi mma ɛɛm ayie nso ɔnni bi. Ante na medase pii. Nokorɛ nie eh, wotie nsɛm no ahu nsɛm dadaa mmom wɔ hɔ. Ɛyawdie bi wɔ maame no mu ɛna ayawdeɛ bi nso wɔ abusua no mu fa papa no wuo yi ho ne ne yareɛ nyinaa. Na mehu yei a na nka tete hɔ no deɛ a wɔfa wɔfa se ayie no abusua panyin se ayie no Me ankasa mafa me ka, mereyɛ m'ayie, enti mma mobɛnya bi aba a, momfa mmra, monnya bi mma a, mereyɔ. Na ɛnnɛ yi, sane sɛ yɛnni wɔfadeɛ nti, na yɛdi agyadeɛ, sɛbio kane na anka yɛdi wɔfaasedeɛ, wɔ me wɔfa agyapadeɛ yɛ me dea, enti nnwuma a ɛbɛto wɔ so wɔfa wɔ hɔ nti menyɛ adwuma, wɔwu a n'ahonya nyinaa yɛ me deɛ nti menyɛ adwuma, ɛnnɛ nso deɛ papa wɔ hɔ nti menyɛ adwuma. Enti sɛ ɛkɔba no sɛ abusua no nim sɛ nnɛ sɛ barima no wɔ agyapadeɛ a, ne yere ne ne mma dea, abusua no bɛ, ɔmaame te ase renya ketewa bi, ɛɛ, nua mmaa no te ase a na wɔn de aniɛden ne wɔn nso agye bi. Sɛ nte saa deɛ a, ɛnɛ yɛde ma mma ne yɛde ama yerɛ na yɛ abusua asom kakra. Enti nokorɛ nie, maame yi ɔho sɛ ɛɛ naawɔtwe da mpo ɛna yɛ maame me nua nyaa kakra de kɔɔyɛ na ayie da no so, ɛsiane kaa ɛda me soɔ nti, menni sika wɔ hɔ, na Mesrɛ so, abusua mmoa me, mesrɛ abusua so. mmoa me, na ebia mɛnya ten bi anaa five bi a, mesusu sɛ anka ɛyɛ. Na wei deɛ kwataa naawɔtwe da, kwataa ayie da, daabi, abusua no nte aseɛ mma no da. Wɔabɔ ka koraa a, abusua bɛka sɛ wɔntwɛn mmɛka no, wɔn deɛ wɔmfa mmra, na mmom ɔmmra mfa sika mmra ma yɛnyɛ ayie, na yɛwie ayie no a, ɛka bi a ɔbɔeɛ ɔmfa mmra. Mekae sɛ me kunu wuiɛ. Nokorɛ nie, abusua kaa sɛ me ne me mma nkɔpɛ sika mmra, menka nni atorɔ. Onua baa ne onua, me kunu nua baa ne onua barima, wɔn de nkakra nkakra baeɛ. Ɛka dodoɔ no nyinaa bɛyɛɛ me ne me mma ka. Yɛwiee ayie no mpo, yɛwiee ayie no, ɛka ɛbaeɛ na ɛyɛ 260 million. Nokorɛ nie, me kunu, deɛ ɔdii me kunu adeɛ, ɔnni bi. Enti nea ɔbɛsrɛ nsɛ mma ɛyerɛ, mesrɛ mo mommoa me. Ampa ara so, yɛtwaa ntema sii yɛn bo maa Kristo yɛɛ adom ma ɛka no, yɛsoo mu, yɛfaa yɛ ka. Enti maame yi ka sɛ ɔnnya bi kwataa deɛ a, nokwasɛm nie, wɔn deɛ wɔn kakra koraa bi a wɔde kɔ ne abusua po a, ne ɛna kyerɛ sɛ abusua paa ne yɛmpɛ no. Na sɛ wɔse naawɔtwe da mamfa bi ankɔ, ayie da, kɛɛ da hɔ nti menni bi a, Me deɛ me susu me nkoa m'afam deɛ me susu sɛ no nyɛ ne kwan no no. Sɔfo wo ka ayi yɛ maame yi koraa a ɔbɛtra ha a yɛde nansa ama no sɛ ɔnkɔ yɛ kuna yi ɛmu ɔden paa ma no so nano onuanom oh nea meka sɛ bi a sika abusua no aka no ɛso wonnya na koraa saa deɛ 500 Ghana koraa abusua mapo mu a manya o me so mentumi mma me kunu nkɔ kwa kakra ekuta me ni na abusua no hu sɛ Woakɔ w'anim kakra, woafɔ so sɛ woreyɛ biribi. Na kɔ, na abusua panin, srɛ ara na yɛbɛsrɛ mo. Mo deɛ, mode mo ani bɛto yɛn anim. Momfa mo ani nto yɛn anim na momma maame no mmɛyɛ ne kuna. Sɛdeɛ mfasoɔ ba a, na moafa mo adeɛ. Wɔnni kyɛfa wɔ mu. Ɛno a na ɛyɛ deɛ yɛgu so a Abusua yɛsrɛ. panin, woate aseɛ? Mo deɛ mo momma no kwan na ɔmmra. So na ɛde ne dɔm ba na akɔduru hɔ na abusua aduane a wɔn noaeɛ wobɔ hoɔ no yɛ ma no a na afei wo ti apem ha na apem ha. Abusua aduane asa a sɛ baabi a bɛkɔ akɔpɛ aduane a Saa na wobɛboa ɛteɛ. wɔn na ade ama wɔn. Nti abusua momma no kwan yɛsrɛ mo adaworoma. Ɛti ne yɛ deɛ yɛgu so Yɛnam a yɛsrɛ wiase sɛ nyinaa srɛ mo. wɔn mma maame no kwan na maame no mmra yie Nanso no ase. yɛanhwɛ yie a maame ne ne dɔm duru hɔ a, ɛnyɛ asomdwoeɛ na wɔn de bɛyɛ ayie no akorɔ. Animguaseɛ bɛba. Yɛkɔ sɛ bio, ɛsɛn sika kakra a woanya amfa ankɔ nti, wobɛte ne afei abusuafoɔ no, yɛkɔ akɔyɛ ne akyi ani akye, ɛyɛ ɛyɛ wo, ɛyɛ wadie no nti no, yɛde bɛyɛ ne akyi ani akyi nti no, sɛ yɛ maame bɛnya a, ɔmpɛ kakra na ɔmfa nkɔ dɛn Mpanin, abusua no. mohyɛ yɛ bɔ sɛ sika bi a maame no de bɛba, mowie a mode n'adeɛ bɛma no. Ae, sɛ ɛ, obi adeɛ wɔ mu no, obi adeɛ wɔ mu no, yɛbɛyi n'adeɛ ama no. Sɛ mogye di. Yɛyi n'adeɛ a, na ɛhɛn, yɛyi n'adeɛ ama no. Na sɛ sɛ ɔnya, yɛmfa no sɛ ɔsrɛ mo sɛ monye 1000 Ghana cedis nso, ɛno nso monye? Koraa saa deɛ yɛnim sɛ ɛfɛre, nti ɔnnya, na mmom no ɔse n'adesiedie no rewe no, ɛno koraa nenam 60 million. Nti sɛ mosan de 50 ka ho, ɔno nko ara kuta 110. Wo nso abusua montɔ adesiedeɛ, montɔ coat, montɔ hwee. Wahu? Nti momma yɛnte so kakra mma Maame Kunani no, na ne ka no atumi akɔ fam. Maame, maame. Paapa yi. Na mmoa. Papa wei deɛ saa ne ɛsɛ, Mother Roma. Saa ne ɛsɛ, ne yie nti. Ɛna ɛna ɛyi ɔpanin bi a ɔwɔ hɔ no a ɔka no na mɛ. Papa sɔfo ahu papa no papa no yɛfrɛ no papa no. Ɛwɔ hɔ paa sɛ sɛ kwataa saa deɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ. Ti yɛbɛsrɛ mo ɔmposa ne nsam bɛyɛ sidi apem 1000 na mo nye na mo ma kwan na mo ma no. Okay. Sɛ maka a, ɔho, me nko ara mentumi nnyina ha ahoma yi so mma mo mmuaeɛ. Nana Yokohene ɔwɔ ha, Abusuapanin nso paa nso wɔ ha. Nana nti na yɛasɔ nkotodwe mu, yɛdwa atoa hɔ, yɛdwa atoa hɔ, yɛasɔ nkotodwe no mu. Nti wo deɛ ɛɛ wɔ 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 mema mo bɛ 10 minutes time. Okay okay yɛtwa yɛn mu ayɛ na yɛabɛhwɛ mam kura ni 1000 deɛ yɛ ɛɛ yɛmfa nkɔ serɛ so na kɔ yɛnim sɛ emu ɔdene deɛ emu ɔdene yɛnim sɛ emu ɔdene ɛɛ sɛ bɛyɛ na abusua wo nkɔ na wakuma bi bɛbu ani kyɛ okunu wui kura kaprɛ kura wɔ ntia kɔ. Madam. Patsɔ akosi sɛn. Ah, me, ɛna megu so a me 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 keka kan yi nti me nsii na wafrɛ me yi. Wadaroma, mobɔ pɔ no ekosii sɛn? Ɛyi, ɔmo si ɛɛ ɔmfa tuu mmra. Abusuapanyin si ɔm yɛ ɔmfa tuu mmra no ɔno ɔpɛ n'asɛm. Na ewie a yɛyɛ yie ne wie a sɛbi yɛde n'adeɛ bɛma no. Yɛ ɛɛ ɛhɛn. Eno, wo se ne sɛn? Mepanekyɛw ɔmma me ma ɔmo wine naa na tu deɛ ɛɛden ma me ɛɛden ma me wɔ m'asetena mu paa mesrɛ ɔmo aa ɔmma me ma ɔmo wine naa. Agya sare mo so mo pɛ n'asɛm ɛna mo de sie so wahwɛ no mo pɛ n'asɛm ne na ɔne bio teacher ɔsɛ wagye boseɛ saa ma sɛ sɛ zero ɔgye koraa yɛ nfa ma no ti ka mo mo gya koraa kyɛ koraa nka nya hwee. Mma yi akatikati mo mo papa awu mo nsie no eh mo pa mma mo abati akatikati ka mo ma abusua koraa tra nkyɛn na kunani nso atra nkyɛn na mma no mo asie papa no ɛno ne animuonyam hyɛ ɛno ne nhyira. Okay maame me mesrɛ wo a ma me mmerɛ kakraa bi wa gu so. Okay thousand no deɛ ɛno ara na yɛde bɛbɔ so ka kyerɛ ɔyeko abusua no sɛ yɛne bi thousand na ɛno koraa papa sɔfo a wo se wa wapem wɔ no ne hɔ ne ɛbɛgyeɛ nti mo wie yie na mo deɛ mofa ma kurani na ɔmfa thousand no yɛn ne yɛde sika no ma no wɔne bi ɔde ba nti yɛ thousand no deɛ kwan biara so yɛbɛsa agye mo nkasa a yɛka da. Ma Abusuapanin se deɛ wɔka no wɔka o. 2000 abusuapanin ma nyɛ saa abusuapanin kɔ awudi de sɛ ni baako ne din ne bia o atakora abusuapanin atakora na sa ɔno deɛ abusuapanin dɛ. Abusuapanin adabuadu. Atabuadu o si yɛ srɛ no adabuadu ewiase nyina srɛ no maame kunani sɛ 1000 ɛna obenya. Ɛno koraa no, maame diifoɔ na ayi sika de ama no sɛ ɔmfa mmra na mowie a yɛde abɛto ha. Hmm. Okay, producer wei deɛ monka n'akyire ne yɛnkɔ yɛn anim. Ɔpɛ ne ɛno a wode wɔsɛm ba ɛbɔ no tɔfa. Rita bɛgye akonnwa ma yɛn. Mpakyɛw yɛfrɛ me Amoako Kwadwo Justice. Ansa no a mede bɛdaa mo sɛ me ne awuraba bi na ɛwɔ hɔ na awuraba no de m'afa kwaa bi so a mempɛ. Ɛna mesɛ mede ba abɛdaa mo sɛ wagyegye me sika sɛ agya ɔne me bɛtena. Me mebaeɛ so a wɔne bɛrima bi foforɔ bi wɔ hɔnom a ya ya ɔse me hu ya ɔse wɔnyem. Nti me yɛ ɔse yɛrepu na na ɔsɔ. Yɛwurepu no wɔ nwura mu. Yɛwura pono wɔ nwura mu nti me yɛ dɛ wɔne me kɔ akɔkyɛn baabi korɔ a yɛkɔwura pono no nyinaa nti akyire me wɔ hɔnom ara na agya mefrɛ yɛn di nkɔmmɔ nti nkɔmmɔdidie mu ara na boy bi ɛfrɛ me back ka kyerɛ me sɛ yɛfrɛ no yɛ amɛnsa na ɛɛ deɛ deɛ wɔde frɛ no yɛ show na girl na mefrɛfrɛ no ne girl no yɛ dɛ yɛnyem na me sɛ ah na obi a woka kyerɛ me sɛ obi akɔwura puo ama wɔ deɛ deɛ wɔbɛfa me ne me nyinaa akɔhwɛ baabi a wura puo no nyinaa no ɛyɛ dɛ na woka kyerɛ bɛrima foforɔ so bɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ wɔne wo na ɛyɛ dɛ wɔne na nyem Na mefrɛɛ ayi mefrɛɛ that waiter no back ebusaa no sɛ wɔnim obi a efrɛ no Yaa Mensah ɛna ɔsɛ Yaa Mensah so ɛna mesɛ okay sure ɛ na sure nso soɔ ne hwan na mese ah boy afrɛ me siesie a sɛ wɔne wo na ɛtena me koraa mefrɛ wo siesie a no wowɔ dɛm nso wo mefrɛ wo ka kyerɛ me sɛ wɔyɛ dɛ wowɔ store na ɛdeɛ nti na ayɛ dɛ wonka nokorɛ nkyerɛ boy no na wo so kɔ so agyegye boy no yɛ dɛ nneɛma ɛna ma boy no koraa ka kyerɛ sɛ neɛ deɛ woka no yɛ nokorɛ na nneɛma bi a ɔde firi akwantum baeɛ no nneɛma no koraa nyinaa wɔ ne hɔnom na mese saa Ɛna me nso boy no girl nso neɛ ɔyɛ widini efisɛ mefiri akwantuo mu baeɛ nyinaa koraa da biara meba hɔ a mema sika ɛna mepɛ sika akɔtɔ bi a nku na mede ama wo ebia ɛnyɛ asɛm ketewa. Ok meba Yarita wonim papa yi bra bra w'anim bra w'anim woni no mmarima dodoɔ sɛn na wo date mmarima dodoɔ sɛn na wo ne wɔn te. Mepa mede bɛrima baako na te. Bɛ ɔyɛ hwan. Ɛno ne show no a ɔka. Nti wonim sɛ wo ne show na ɛte? Yɛ dɛn na wogyegye papa yi so sika di? Oh ɛno no deɛ akyɛ. Akyɛ sɛn? Nneɛma yi a wo se wo se bag atete yi ɛkyɛ da bɛn? Mepakyɛw mede saa nneɛma no nyinaa aba. Mekyerɛ sɛ wonim sɛ akyɛ, wo ne show na ɛte, yɛ dɛn na wogyegye ne nneɛma gye ne sika? Mepakyɛw, eh, akyɛ na maware, enti mewareeɛ no. Hwɛ mic no mu ɛ. Saa berɛ no a mewareeɛ no, yɛfiri yɛn nkwadaa mu no so na wɔyɛ wo yere, wo kunu saa. Wɔyɛ wo yere, wo yere no deɛ he? Mo ma yɛ maame mo yɛ dɛn? Maame ne papa. Ayɛ asew asew nti Ɛna me mede bɛwareeɛ nti mewareeɛ na wei no ne mayɛ aka ɔnkasa me ho nti megyae awareɛ no last time bi mewɔ hɔ a na meda me shop hɔ awia na masɔ me data ɛna number bi frɛɛ me na yɛ Ghana number ɛfrɛ me faa WhatsApp ɛna ɔne me di nkɔmmɔ na obisaa me sɛ menim nipa korɔ a me ne ne kasa na me sɛ mpakyɛ daabi. Ɛna ɔse ɛyɛ amoako. Ɛna mese saa? Ɛna ɔse o, na obi a yɛfiri yɛn nkwadaa mu a yɛyɛ me yere, wo kunu saa maa yɛn maame mu soo mu. Mehuiɛ a na wakɔ akɔware. Na mepɛ wo sɛ mebare. Ɛna mese o, me deɛ sɛ nkwadaa berɛ mu asɛm deɛ, me deɛ menim sɛ ɛyɛ agodie nti me deɛ memfaa nsi. Ɛna ɔse o, mate sɛ w'agya yɛ awareɛ nti mɛware wo. Na mese mate, wobɛware ma me nipa mu. Nti asɛm a ɔbɛka akyerɛ me ne sɛ ɔwɔ America, ɔnni Ghana ha, na ɔbɛware me. Na mese yoo, m'agya yɛ awareɛ, na me ne barima biara nyɛ dɛn, ɛnni hɔ. Nti wɔ na yɛdidi nkɔmmɔ alright. Nti last time bi na ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ ne sɔfo bi hɔ wɔ junction na menkɔgye sika. Nti mekɔeɛ na sɔfo no maa me 50 cedis. Nti mebaeɛ na meka kyerɛɛ no sɛ o makɔ akɔgye sika no. Na ɔse ah sɔfo no abɔ no amaneɛ na sɔfo no koraa se ohuu me no koraa ayɛ me nwanwa sɛ nka me meyɛ obi a nka 50 cedi no koraa no nka m'ani nsɔ koraa bɛma madidi nipa no atɛm but manyɛ biribi a ɛkyerɛ saa ankyerɛ no no kyerɛ sɛ meyɛ ɔbaa pa nti ɔnware me nti nkɔmmɔdidie kɔ so ara nti last time bi anwummerɛ saa na me ne me sister ɛne sɔfo baako te yɛ me shop hɔ yɛredi Rita, ɛnyɛ ɛno na ɛhia me o. Mese, wonim sɛ wo ne obi na ɛte. Yɛ dɛn na wosan gyegye? Show no deɛ, ɛno na merekyerɛ ama. Show sɛ ɔne wo tenae four years ni o. Wei nso se 3 years ni. Masan nya call a ɔno nso koraa se wo nneɛma si ne dɛm. Nti na me, wo sɛ wotena ase, mebusa wo sɛ, mmarima dodoɔ sɛn ɛna ɔbabasia ne wɔn te? Mepaakyɛw, call no a wonyaeɛ a ɔse me nneɛma si ne dɛm, me nneɛma nsi barima biara dɛm. Mese mmarima dodoɔ sɛn na Yarita wo ne wɔn te? Seesei me ne barima baako na ɛwɔ hɔ. Saa. Ɔno ara ne deɛ. Wowɔ bi wɔ Italy? Mepaakyɛw, ɛyɛ Facebook friend. Me se wo yɛ ɛnyɛ friend. Me ne obi. Yarita ɛnyɛ smart. Me musa sɛ wowɔ adamfo. Me se wo ne obi ahyehyɛ aware a ɔwɔ Italy. Mepaakyɛw daabi. Wo ne obi twe mpena wɔ WhatsApp so? Me ne obi antwe mpena wɔ WhatsApp so. Okay, nti hwan na ne ne te sesei? Sesei deɛ me ne no nyɛ mo na me ne no wɔ hɔ. Ɛyɛ show. Aye. Nti sɛ wonim sɛ wo ne show ɛwɔ hɔ, dɛn nti koraa na abranteɛ yi US Dubai wabɛduru Ghana na ɔde nneɛma aba, wonka nkyerɛ no straight sɛ ei agya mafa afuru na wotwa no atorɔ sɛ yɛ rape wo wɔ nwura mu. Mepaakyɛw o. Rape! Mepaakyɛw, ɛnyɛ sɛ ɔde nneɛma no baeɛ no ara. Saa berɛ no na me ne Show nni hɔ. Na Show aka akyerɛ me sɛ ɔpɛ me 4 years, na ɛkɔ 4 years na akyɛ. Na memfaa m'adwene mmaa no because saa berɛ no na me ne Amoako di nkɔmmɔ. Na baabi a na mede me ti bɛtoɔ no nti na ɛmaa mekɔfaa Show. Meka kyerɛɛ no sɛ menni baabi da. Akyire mekɔdaa me container mu koraa. Me video sɛ ɔse ɔyɛ nokwafoɔ a na sɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ yɛ chat bi a ɔndelete ɛwɔ ne phone so a ɔnyi na ɔnfa nkyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ me video sɛ na meda me container mu mennya baabi nna ɛka kyerɛɛ no. Meka kyerɛɛ no ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛ sɛndi me sika ama no asi nadamfo bi so 40 million memfa bi nha adan na memfa bi mfa nneɛma ngu m'adwuma no mu. Enti mewɔ hɔ a na ɔfrɛ me sɛ ɔte bank a ɔresɛnde sika no, enti adeɛ kye a memfrɛ boy no na menhyia no ɔsoa me run about na mengye sika no. Enti adeɛ kyeeɛ mente boy no nka nti na mekɔ so frɛfrɛ boy no. Mefrɛ no a da ɛtɔ so 5 days no ɛna mefrɛ no na mese bla ɛnyɛ sɛ mema wo pleasure o, baabi a meda no ɛyɛ den ma me ɛno nti na time biara mefrɛfrɛ wo no. Asɛm a boy no bɛka ne sɛ memfrɛ Amoako na ɔnka nokorɛ bi a ɛwɔ mu nkyerɛ me. Na Amoako mfaa sika biara maa no. Dabi o, Rita, me ba. Ɛhɔ no deɛ woretwe w'asɛm akɔ. Mebusa wo, seesei manya call bi wɔ ahoma no so. Mebusa wo sɛ, Yaa Rita, wote hɔ yi, mmarima dodoɔ sɛn na wo ne wɔn retwe mpena? Wose baako. Ɛyɛ show. Hello? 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 Mpakyɛ wo din? Mpakyɛ se. Wo din? Mpakyɛ mi a meka sɛ frɛ me frɛ me Akwasi Antwi ɔbɔe. Mpakyɛ na ha na ɛkasa. Gyina so gyina so. Ya wonim Akwasi Antwi ɔbɔe? Ah, menim no. Ɔyɛ wo dɛn? Na ɔyɛ me boy. Ya dabi na na wayi w'ani. Menyi m'ani. Ya woyɛ stubborn. Me se wonim Akwasi Antwi ɔbɔe? Ah, menim. Ɔyɛ wo dɛn? Na ɔyɛ me boyfriend. Okay, Akwasi kasa na mentie o. Mepakyɛ ɛyi yaa reta yɛde ma ba hɔ yi ana. Ah na sɛ yɛ so sɛ yaa wo ne yaa twe mpena producer ne wo nkasa ɛ ɛna me pɛ tie. Ɔno deɛ asɛm na ɔfa mpakyɛ o asɛm na ɛwɔ mu no nyinaa sɛ ɔbaa reta no ɔte hɔ no ɛyɛ ɔbaa me ne ne yɛ dɛ ɛte hɔ. Wo ne ne te hɔ sɛn? Me ne me ne te hɔ me ne te hɔ ɛyɛ biribiara wɔ ɛwɔ fie. Dabɛn dabɛn na wo ne ne te hɔ? Mepakyɛw, me ne no tenae akyɛ. Me ne no tenae, me ne no tenae koraa nyɛ nnɛ. Me ne no te wɔ asuo fie a. Ɛnnɛ ne nnɛ nyinaa wo ne no na ɛte? Ɛnnɛ ne da nyinaa me ne no ɛdɛ, ɛne no wɔ hɔ na me mebusa ɛ, mepakyɛw ma menkyerɛ asɛm bi kakra nkyerɛ wo. Me nnɛ ne da nyinaa me ne no na ɛwɔ hɔ, mepakyɛw wo ntie deɛ meka kyerɛ wo. Mentie o, mentie, mɛtie nti mentie. Me ne no wɔ hɔ, ɛna ɔkɔɔ ɛyi, ɔka kyerɛ me sɛ ntɔkwa bi ayɛ dɛn? Ɛyi wɔne me bra yere ne yɛte nso first station market hɔ no ɛna ɔkɔɔ ɔkɔɔ ayi hɔ no nti ɔyɛ na yɛtu kɔɔ site hɔ no me bra mo nti yɛkɔɛ no ɛna ɔne me bra yere ɛyɛ sɛ ntɔkwa ntɔkwasɛm bi yɛ dɛ ɛbaa hɔ nti ɛbaeɛ no wɔse wɔyɛ dɛ ɛbaeɛ no ɛyɛ na sɛ deɛ ɛyɛ na ɛyɛ no wɔso ɔbɛkɔ ne sister hɔ wɔ kɔn no ɛna me sɛ wɔ me ni problem ɛne nea ɔdeɛ kɔ ɛti wo de nyame boa no asɛ bi a mede me me dan na me me ti mu no yɛ dɛ ɛma ahan Efisɛ ayiyeyie bi baa me so nti na ama pressure da me so nti mede me dan no rema ahan nti mede me dan no ma ahan a na bia mekɔ ha dan no wie a na wɔfiri baabi a wɔn ayɛ dɛn aba hɔ mpakyɛ wotie deɛ. Metie o metie o. Ɛna wobaa hɔ enti sɛ wonya wo wo woyɛɛ no ɛna mewɔ hɔ a na mewɔ hɔ a me dɛ ma me saa gɛ yɛ wate wei sɛ ana koraa metee saa obi frɛ me kaa saa asɛm wei kyɛ mɛyɛ nwanwa efisɛ boy Adeɛ a gay wei no me ma yɛ gay wei no gay wei no de gay wei no de ayi wɔde yɛfrɛ no sɛ ayi yɛ dɛ etua me ka more than that efisɛ gay wei no ankasa me me fla gay no me me hu gay na gay no na akɔm ankasa yɛ dɛ ɛwɔ gay no so ba na me nim nti me yɛ na akyi ɔkyɛ mu na ɔma me hu sɛ ne maame awu ne papa awu ɛma me try ya yɛ sɛ me fight me fight ayɛ dɛ ako n'ayi no ama no efisɛ ɛnyɛ hwee. Mihuu no sɛ na ne kɔntena no esi hɔ no koraa, wɔso wɔretɔn, wɔde fose abɔ ho, wɔso wɔretɔn. Wɔka kyerɛ me sɛ wɔka kyerɛ me sɛ wɔde fose yɛ dɛ ɛrebɛbɔ mu, wɔbɛfa kɔntena me sɛ wɔnyae. Na mesɔfo wie a, na ebia mayɛ dɛ, na deɛ wɔn biara ne yɛayɛ. Ɛna metena ase yɛɛ dɛ ɛsɔfo maa no akɔm no, meyɛɛ akɔm no ho adwuma maa no. Ɔfa, mepa kyɛw, meyɛɛ wei nyinaa wieɛ no, ɛmaa ne yɛ, me ne ne gɛn na ɛteɛ biribiara nti, Why? Short time kakra na me ne girl no kɔnyaa accident. Accident na me ne girl no kɔnyaa no, me ne girl no mmienu ɛna ɛte car mu, ɔno koraa na na ɛretwi car no, ɛna girl no de car no yɛɛ dɛ, yɛkɔnyaa accident. Yɛkɔnyaa accident na me nsam abu pɛi no, me nsam abu pɛi, girl no tumi kɔ adwuma a, ɔtumi ba fie 12 to 1, afei na wɔfiri n'adwuma mu ba fie. Ɛdu baabi girl no kɔ, girl no kɔ adwuma mu a, girl no kɔ adwuma mu a, girl no amma fie, girl no amma fie, girl no ada baabi ama adeɛ akye, ɛna me sɛ ah, Na obi a mapira me no, yɛahyɛ me nsa sei a ayɛ me sei na mentumi nnwane nyɛ hwee no, ɛna ayɛ sei. Ɛhɔ no, manyɛ ayi, meboo no kak, mede me nsa baako no bobɔɔ no, ɛna meyii m'ani maa no. Ɔ, meka kyerɛɛ no sɛ mewɔ hɔ, menya accident no four days asesɛe, mewɔ hɔ saa na ɔse ne, ne wɔfa bi awu wɔ wɔn kurom, Akomadan, na ne sister afrɛ no sɛ wɔmmra ayie. Ɛna mese, ah, obi a me ne wo mmienu anya accident, ɛna wogya me hɔ akɔ ayie, na ebia mɛdware. Meyɛ sei na wogya me hɔ kɔ yie ma meka no kyerɛ gay yi, gay yi kɔe, egya me hɔ kɔe ɛma adeɛ kye nti wɔyɛ na mese saa me pake to hɔ manka hwee ɛna mese gay yɛ saa de deɛ wɔsɛ mehwɛ no yie why ɛyɛ ɔ to problem ɔma me tee yɛ no ɛna me Matias seesei meba ɔbɔe wo girl wo girl ne yare ta. Ya bra bra. Busa no busa no busa no sɛ ɔne wagyae a busa no. Na wonim sɛ ɔnyem. Akyire no, akyire no, me girl no yɛɛ adeɛ bi ma no hyee me kakra. Enti saa ade no nti mede wɔɔ no so. Girl no mmom no, wonim sɛ mekɔtoo girl no, me menya accident na me meda fie no, mekɔtoo girl no so wɔ kɔn no hɔ, na girl no ne bɛrima hyɛ dan mu. Hyɛ dan mu sei, mekɔpie no so sei, nyɛ sɛ obi sei, mekɔpie no so sei. Ɛnti ɛhɔ no, ɛma ne wɔ me so sɛ girl wei koraa no, sɛ meware girl wei a o, meware girl wei seesei a nti ma, woanhwɛ yie a, meware seesei a na yareɛ bi bɔ me seesei a, girl no bɛgya me hɔ ayɛ dɛn? Ya Rita, wote wote wo meba ɔbɔe ɔbɔe ɛyɛ adwobrɛ o wote mɛma dodoɔ sɛn adwaman ho sukɔm de wanaa ya adwaman ɛho sukɔm ana ebi deɛ pem kyɛn bi. Asɛm no baa yɛn ti na ɔreka saa yɛgyae. Wogyae da bɛn? Ɔbɔe ka sɛ me ne no wɔ hɔ a ɔboa. Ɔbɔe de me kɔtenaa fie bi. Ɔnka nokorɛ, ɔnka nokorɛ, ɔnka nokorɛ, ɔnka nokorɛ, wo nɔma kora ntumi dɛm. Wo baage si, wo nɔma no bi, wo nɔma no a mede brɛ wo no, ebi kora ntumi dɛm sɛsi a me ne wo kasa no. Wo mebusa wo sɛ, papa me bɛtumi de m'ayi no asɛnde wɔ mu, wo WhatsApp no a me ne wo di nkɔmmɔ nyinaa mɛtumi de asɛnde wɔ mu. Mebusa wo sɛ, me menya hint sɛ, maame ei, ma, ma wɛ. Metie o, metie o. Mese, me menya hint, me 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 wɔ, me bɛyi ka kyerɛ me sɛ, obi ka, ɔka kyerɛ me sɛ gɛn no yɛ dɛn, ɛyɛ, ɛna me se ah, saa, eti man, Bɔ ma anyɛ a me so o daabi ɛna mɛyɛ dɛn Wɔse me nfa m'ani nkɔhwɛ Eti ɔyɛ no wɔse ɔyare ɛna me se saa na me nso hɔ koraa me nkɔ ɛna mehwɛ da kɔɔ store hɔ ɛde m'ani mekɔhwɛɛ mekɔɛ na mehuu sɛ gɛɛ no nya baa hɔ no mebusa no sɛ ah woyɛ ne yɛ deɛ atiriw paa o na yɛne na atimatim wo saa na wɔse o malaria. ɛka ho ɛna me so yoo ɛna me sɛ ah wo tiri ho kura. Wanka sɛ arepu ne deɛ. Wanka nkyɛn so wɔnye no ɛna ɔka sɛ mesi malaria meka kyerɛ sɛ ɛhɔ na meka kyerɛ ne sɛ saa ɛneɛ meyɛ dɛ me dɛ mekɔ o ɛna megyaa ne hɔ yɛ dɛ ɛkɔ akyi mekɔduu fie no ɛna mefaa phone ɛfrɛ no ɛna mebusaa ne sɛ Rita asɛ mebaa hɔ no manhu yie manhu yie enti sɛ mesi hu no ɛsɛ wonyem enti ɛyɛ nokorɛ sɛ wonyem anaa mehu manhu yie ɛna ɔse daabi wɔnyem ɛna mesɛ Rita mebusaa no toa so seven times ɔka kyerɛ me sɛ wɔnyem ɛna mesɛ Rita sɛ wonyem deɛ a Ɛnea yare no te me nti nyamboa akyi bra na memfa wo nkɔ hospital. Agya wo deɛ yɛ baabi a ya te nyɛ w'ani wu ɛno a show sɛ ɔne wo na ɛte ɔbɔe sɛ ɔne wo na ɛte justice se ɔne wo na ɛte Italy nso wɔ hɔ menim sɛ yɛn sɔre nwie no na foforɔ nso ba ɛnyɛ w'ani wu. Boy na ne case aba hɔ no boy na ɔde case aba hɔ no boy na ɔdi baa no ma boy na ɔdi baa no kasa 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 saa boy na ɔde case aba hɔ me hu yi. Mehuu sɛ biribi sɛ ɛkɔ so. Ɛma meka kyerɛɛ girl no, meka kyerɛɛ girl, girl no sɛ meboa. Na ɛba sei a, yɛ na atam ne sister, ne sister, ne sister bi wɔ hɔ. Ne sister panyin bi wɔ hɔ. Eti wɔne girl no ɛna ɛyɛ dɛ, ebi wɔ wɔn kɔ, wonim sɛ ɔkɔ girl no, girl no maame hɔ nyinaa, ɔkɔ girl no maame hɔ nyinaa. Ɔbaa wo deɛ yɛ, baabi a waka adu, ma me mmusa Yarita, ya, ɔbaa baako. Wo ne mmarima hodoɔ mmiɛnsa justice show ɔbɔe. Mepaakyɛw ma ɔbɔe. Me me nka nokorɛ. Wo sɛ wafɔ. Wo sɛ wafɔ. Mmarima no de wo kɔɔso awia yi. Memfɔeɛ. Ɔbɔe me ne ɔbɔe agyae. Ɔbɔe twaa me ntorɔ. Ɔbɔe ka kyerɛɛ me sɛ, na me ne no na ɛte wɔ market no akyi. Ɔbɔe ka kyerɛɛ me sɛ wasi fie wɔ Asuofia asieeɛ no akyi hɔ, ɛna yɛkɔeɛ. Ya, nti nyɛ w'ani wu. Nea ɛkɔ so nyɛ w'ani wu. Ɔba basia a yɛn werɛ po wotumi ka kyerɛ. Ma, sɛ ɔka sɛ masi fie a ɔboa. Maka kyerɛ no sɛ me, me. Meba, meba, ɔboa waka bi ɛyɛ. Wo na wonka nokorɛ, wo ɔboa, wo na wonka nokorɛ. Wo ma yɛ pa wo bi firi fie hɔ, efie yɛ pa ma, me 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 ne bɛɛma no nyem yɛ no, me ne bɛɛma no nyem yɛ na me ne wo nte o, na me ne wo nte o. Me nneɛma biara nni wo dɛm, so ɔka sɛ me nneɛma wɔ ne dɛm ɔyɛ nkontompo ni. Bɛma wɔn nan do. Woka sɛ me nneɛma wɔ hɔ dɛm a, na ayɛ nkontompo. Me nneɛma biara nni wo dɛm. Wopa wo mmra, wopa wo mmra nsi ano ne nkɔ hɔ sɛ wɔayi wo blazer ne wɔayi nni dɛm hɔ a. Na sɛnea me blazer deɛ na me ne me ne wo atena pɛn, enti sɛ me blazer anka wo dɛm a, ɛno deɛ ɛnyɛ nwanwa. Wonka nokorɛ baako pɛ, wohu awia awia na bɔ saa the same thing ɛna same the same thing na same deɛ nsiɛ wohu deɛ wode ayɛ obi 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 na wosi deɛ wosɛ meka kyerɛ wo sɛ mmerɛ bi meka kyerɛ wo sɛ wotwi mu tɛ ne kyɛbɛkyɛ pɛ asɛm bɛba. Saa ade no a woyɛ no, asɛm bɛba. Manka ankyerɛ wo? Ɔn sɛ asɛm aba ho. W'anim na agu ase. Wo, woyɛ, woyɛ, wo ankasa no, saa boy no a ɔne wo nyɛ me deɛ, mema no due. Saa boy no, mema no due. Na boy no nso no, boy no mmom no deɛ. Ɔba ha koraa wadwane kɔ. Ɔba ha, show, show ba ha nso wadwane kɔ. Na nka wo sɛ odi n'akyi ba ha. Ɔbaa baako a mmarima mmiɛnsa na ɛko ho. Shame on you. Wo ho aniwu. Wo ho aniwu. Gye tom, woafɛre pɔtɔɔ. Ɛyɛ, ɛyɛ deɛ waka no ɛyɛ. Masɔ wo dua mu, ɛyɛ. Memfɛreeɛ. Wofɛre? Ah. Memfɛreeɛ. O saa, fa ne sika ma no ntɛntɛm. Ya, ya, kan sika no gu hɔ na wonkɔ. Ne sika no a ɛwɔ me hɔ no, ɛnuru sika no a ɔreka no. Mese kan deɛ woagyegye adi no fa ma no. Ɛnuru sika no a ɔreka no. Wompɛ no nti fa ne sika gu hɔ. Ɛnuru sika no a ɔreka no. Metumi kasa. Saa asuo ayi asuo fie nipa yi. Ɛhɔ deɛ fa to nkyɛn, wo sika na yɛgye ama wo. Ne sika no nnuru deɛ ɔreka no. Na ɛduru sɛn? Ne sika a ɛwɔ mu mɛsese a ɛnuru 60 million a ɔreka no. Mese na ɛduru sɛn? Ɛyɛ 20 million. Fa gu hɔ yi, ntɛntɛm so. Mamfa amma. So maame di fɔ fa mo ayɛ shopping fa ma sɔfo wo se dɛn fa ma mese bɛrima yi na kuma ayɛ shopping ama wo wo se yɛ dɛn? Mese shopping na bɛrima yi na kuma mu ayɛ ama wo. Shopping wei. Ɛdeɛ na wei. Ɛnna wɔsi wayɛ shopping papa bi di abere. Mese na wanya papa. Yɛn reta nya papa. Ɛyɛ de adeɛ. Ɛyɛ de adeɛ. Wohyɛ designer nkoa ho. Wohyɛ design na wohyɛ no wogye si wo dɛm yɛ dɛn? Mese bɛn kasa. Ti sɛ wonim sɛ obi nea wɔ ɔdɔ nsɛm ya sua sɛ nea wɔ ɔdɔ nsɛm ɛna ɔde ma deɛ wɔ ɔdɔ nsɛm ɛna ɔde ma. Na obi afiri n'akoma mu atu kwan na ɔde abrɛ wo sɛ bɔɔla goose bɔɔla wanto ahwɛ maame diifoɔ ne papa sɔfo woto a na ɛnam wiem woto a na ɛnam wiem woto a na ɛnam wiem Yarita me ne wo na ɛkasa sɔfo fa ma no Yarita Yarita me se woto na wo spray nneɛma wɔ yɛ so wei yɛ bɔɔla goose bɔɔla goose Hey! Ya, ɔbra no wakɔ aduru sɛn? Woyɛ bɔɔla goose. Bra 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 w'anim. Nkɔ wɔ nankasa yɛ bɔɔla goose. Already made kita sɛ sɛ. Ɛgye me nsam. Right, ya bra w'anim. Tape ne sɛ wɔn adeɛ. Kasa mi ho tape ne sɛ wɔn adeɛ. Ne dea. Ɛyɛ dɛn wɔ ha? Ɛnura wɔ so ayɛ shopping abrɛ. Wa wasɔ pɛn. Me nsɔɔ da. Wasɔ pɛn. Ɛda a ɔno no baeɛ na ɔbɛsɔɔyɛ. Me se wasɔ pɛn. Me nsɔɔyɛ. Nneɛma no a branteɛ no de baeɛ wayi bi pɛn. Me nyiiɛ ne nneɛma no nyinaa. Wo nua bi bɛ yi bi pɛn. Daabi ne nyinaa o ne nneɛma a mede Me se obi ahyɛ bi pɛn. Obiara nhyɛɛ hwee ne nneɛma no nyinaa gu. Nti suban a wada no adi nnɛ yi. Ne nneɛma nyinaa gu. Tie me tie me tie me hwɛ. Wo, yɛn yɛyɛ stubborn kyɛn wo. Yɛbɛtumi a discipline wo seesei ama ɛm sɛ wofiri ha kɔ a, wonyɛ. Suban a nananom ahemfo, mpanimfoɔ, atitire, asɔfoɔ, prophetess, obiara hwɛ wo, suban a woada no adi nnɛ yi nti ɛyɛ? Ya, ɛyɛ? Ma. Pa kyɛw ne yɛnkɔ. Mepa kyɛw. Pa wiase ma nyinaa kyɛw sɛ woanhwɛ yie wofiri ha kɔ a, relationship koraa a wɔm koraa bɛgu. Woanhwɛ yie, nyinsɛn no a ɛhyɛ wo no, wo yam nnɛ no, ɛbɛbɔ wo so because me ba barima mmɛware wo. Me ma me nua barima nware wei. Nti pakyɛw meɛnkɔ. Ya, wofiri ha nso kɔ a, tena ho sɛ kaa no wobɔ ho abɔ ho na gyae sɛ ɛ wobɔ ho a wobɛsi tech, wodu tech a wobɛsi adwo so, wodu adwo so a wobɛsi kwamo. Ɛnyɛ saa na mete o. Nanso. Aba no deɛ sei ara na ɔbɛka. Mese wo te sɛn? Me nam kae. Mmarima no ara na ɛfrɛ na wɔka o. Mmarima bɛ na ɔbɔe na ɔkasa. Ɔbɔe wɔ hɔ. So oba no ne ti bɛsɛ Kwadwo, ne hwene bɛsɔ Kwame na Justice so abɛ. Pakyɛw ne nkɔ. Woda suba bɔne adi akyerɛ wiase nyinaa. Mese sɛdeɛ wosi tam atade obi akyɛ wo adeɛ wompɛ koraa no a fɛ woto wo fly na obi ahwɛ wo na wato no ade afa wiem na wode afa wiem pakyɛ wo meɛnkɔ ɛ wo aniwu kuro bɛn so nkoa na wofiri so bae wansan atwe w'ano yɛwɔ wo so ten times mese pakyɛ wo meɛnkɔ saa ne ɛpakyɛ wo saa ne ɛpakyɛ wo ya ya saa ne ɛpakyɛ wo sɛm sɛ wo bae wo classmate nkoa na ɛtete ha pakyɛ wo meɛnkɔ ɛ menyɛ biom menyɛ biom adwo abrɛm na na adeɛ a yɛn nua yare taa yɛ hwɛ mmarima monsuro mmaa o mmarima monsuro mmaa o na adwoa ntaa barima bia na yɛ na meka nokorɛ ɛna akyerɛ yɛ kununom yɛ papa nom yɛ nua mmarima mo barima bi yi n'akomam di adwempa akoma pa adwene mu fann sɛ me me ne Kwame me me ne Yaa bɛtena hwɛ deɛ wadi waduro ɛno nti na mmaa yɛ meɛ nkɔ po no ɔwea taa sɛ mmaa mmarima nyansafoɔ a mo adwene mu da hɔ monsuro mmaa adeɛ a Yaa retaa yɛ no awia yi sɛ barima bi a wɔnsuro wɔ baa da mesrɛ mo anidie kwan so mepa me kunu nom kyɛw mepa me papa nom kyɛw me nua mmarima nom monsuro mmaa Yaa retaa Sɛ barima no to asa bi duku nko ara mpo sɛ fa kyekyere wo ti a, na anka wayɛ adeɛ. Barima atumi atu kwan, obi ne ne yere te dan baako, sɛbe pie tɔ. Ɔntɔɔ bi mmaa no da, ɔntɔɔ duku a yɛde kyekyere yɛn ti sɛ me yere no, me ne wo awo, gye ntoma kyekyere wo ba da. Ok, Na yɛma yɛn yɛn sima mmienu. Adeɛ a wayɛ, Yɛma wapɛ yɛn no sima wadi mmienu nti aya, yɛpɛgye wɔne mu, ho yɛbrɛ asɛm. na yɛbe. Yɛbrɛ no asa. Dabɛn na wode sika no ba? Sɔfo fama no, dabɛn na wode sika no ba? Bra ha bra ha, wompɛ na afɛre sika ma no. Dabɛn na wode sika no ba ya? Kasa o, ya Rita ma mmɔfoɔ kasa. Dabɛn na wode sika no ba? Next month. Next month. Wonka hwee. Na ɔmo date. Dabɛn, eh, wasɛ bu n'anikyi aka ho. Ei. Wonni suban. Dabɛn na wode sika no ba ntɛntɛm so? Mese dabɛn na wode sika no ba? Twentieth. Twentieth. Twentieth dabɛn? November. November. Wode sɛn na ɛba? Ne sika a ɛwɔ me hɔ no yɛ 20 million. Justice. Ɛboro saa bebrebe 20 million wɔde brɛ me a menya adeɛ megye. Wongye agyae. Wo sika ɛwɔ me hɔ ɛnu 60 million a woka. Mebae kora sika dodoɔ sɛ kora mede abrɛ. Wo baeɛ sika a wode ama me 4 million baako. 60 cedis baako. 1 million mmienu. 20 cedis. Ɛna 30 cedis. Na mema asɛ kɔtɔ adonko. 50 Hey! Yɛwu o. Fifty cedis mama no mama no mama no mama no 50 cedis bɛyɛ bɛyɛ three times four times. Hwɛ ewiase. Wo nyɛ ewiase wo nka no korɛ o. Wo na wo nka no korɛ. Wote wote wo message no. Wo na wo nka no korɛ. 0322494771 yɛse yɛmfa calls yɛfa five pɛ five pɛ hello. Hello aunty na. Nana kɔtɛw ma me. Nana abena nie. Um, ayi, maame Rita bɔkɔɔ deɛ. Woyɛ nimguase ni papa. Nnipa 3000 na ɛhwɛ wo. Fa wo sisi wo ti si table ne so na fɛre adeɛ. Wohyɛ Kate Spade, wohyɛ Michael Kors, wohyɛ Louis Vuitton. Togo ataadeɛ na ɛhyɛ wo no, ɛnyɛ the same thing na egu bag no mu no. Ɛna wo ho nyɛ niwu a wote hɔ a wo wo besebese wo ho saa no, ɛne ɔkyerɛ bi. Okay, 0322494771. Okay, afei kora deɛ yɛakyɛ yɛ 10 aka ho. Hello. Dabina. Pakyɛ wo din. Ɛɛ, nyame ase ngye nka mo. Ɛnka nso, yɛnkɔ. Reverend kɔ w'anim, me brɛ no nti, wo ba ka w'asɛm na obi mmra. Me nuabaa no ɔyɛ animguaseni papapapapapa. Wogyina hɔ sɛ sika 20 million na ɔwɔ no hɔ. Wɔ asɛm a ɔte hɔ ɔka ɛyɛ ma no. Ɔngya nhwehwɛ anim na adɛn ɔde nneɛma no ba wamfa sika no anka ho amma. Ɛ ɛdu baabi a mmaa no monto mo bo, monto mo bo, mo wura hye dodo. Ɛnna megyegye wo adi, ɔmo na ɛhyɛ atɛm ano o, megyegye wo adi. Medase 0322494771 hello hello kɔ w'ani ma me mm, fantastic ni anaa mente Oh, Sɛ oh. deɛ mmarima de yɛ mmaa no ɛnyɛ bi no no. Ghanafoɔ mmarima bu agu mmaa kwasea no. Wɔ ɛbɛ baako asi mu deɛ gyina. Gɛɛ no kora menya nka mɛkyɛ no adeɛ paa. Ɛnna yɛni agye. So mmarima bu yɛ kwasea paa na ebi awurade bi adi obi a. Ah, ɛnti na sika no ntua. Ɔntua. Yɛbɔ yɛn nsa bi o. Yɛbɔ yɛn Makye mo, makye mo papapapapapa. Gyama mo so saa makye mo wate ɔse mmɛma ebu mma kwasea nti ɛnɛ yɛnyɛ ɔbaa baako ɔso ebu mɛma kwasea nti ɔmo foa so ei hello fantastic yɛnkɔ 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 yɛ brɛ ne nti yɛnkɔ. Ɔba pa na edi nkan no, Kwahi na ɔde n'asɛm baeɛ no, mɛsrɛ abusuapanyin no na ɔnhu maame no mmɔbɔ paa na ɔma no ne kunu ano. Me aka kyerɛ Yaa Rita sɛ, N'anim agu ase papaapa, na aniwuo na ɔde yɛ saa. Da biara me maame ka asɛm bi, ɔse ɔbaa adwamanfoɔ biara ɔmfɛre hwee, ebi ne yɛ da. So ampa ara sɛ ɔbaa baako, wotwɛn sɛn a waka mmarima bɛyɛ nan abɔ soɔ? Adɛn? Monnya saa nneɛma no na mmoa eh, mmaa mo boɔ den o, na yɛ a monhwɛ mo ho boɔ no yie. Hello? Hello? Pacho kɔ anim ma yɛn. Pacho me deɛ ne sɛ me ne bɛrima no a ɔmpɛ ɔnyɛ hwee na papa anyɛ hwee a bɔne nso nyɛ hwee. Okay. Ɔba na ɔyɛ ayi saa wotumi adi bɔne wei nyinaa akyi wosan bɛtena studio egu ho anim ase saa. Right, medase. Hello. Maame na. Yeah, madwoa. Ah Doctor Otus nsuo no ana herbal. Hwɛ girl no ɔyɛ kuraseni papa gɛ ana yaa woyɛ kuraseni wo kuraseni ba animguasefoɔ anka me ne wo anka mede me ti bɛsi table no so so asi me tiri ase saa kɔpem sɛ yɛbɛsɔre afiri studio kuraseni bɛɛ te sɛ wate mɛɛma ɔbaa wo nko ara hɛ mɛɛma sɛn ɛna ɛko wo mɛɛma bɛyɛ four sɛ mmiɛnsa adɛn wo nko ara wotwɛn ɛyɛ ɛyɛ ɛmma hɔ o. Ɛma wo adwene hunu sɛ bɛrima wei akɔfa no yareɛ wei na ɛwɔ ne ho, yareɛ wei na ɛyɛ wo. Wo wie a, kɔ Dɔkta Lansa ne kɔhwɛ wo ho yareɛ, ebia na wakɔte yareɛ bi ama wo. Medase. Hello. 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 Ɔbaa Patro ko anim din. Obi sɛ black man. Black man, yɛnkɔ yɛ brɛ ne nti. Na Bible ka asɛm bi. Wɔse ɔbaa dwamanfoɔ na ɛma baa barima di paanoo sini. Ebi na awuraba no a yareresa no wayɛ. Na me deɛ mɛka akyerɛ me nua barima no sɛ, ewiase papa nyɛ hwee a bɔne nyɛ hwee. Ɔmfa no nkɔ Antoa DSP hɔ na wɔmma no mfa sika no. N'ani nsɔ adeɛ ne ne yellow top no a ɔde abɛsi hɔ a wayɛ n'anim sunkam no. Wo woyɛ ɔbaa yi a wobɛtwe mmarima mmiɛnsa adie? Awurade Nyame. Medase. Hello. Hello. Hmm. Hello. Your call. Ayi, mabo. Fantastic. Yɛnkɔ, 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 yɛnkɔ. Medase papaapa. Hwɛ, me nua baa no, awurade, me deɛ menim sɛ nka mmaa deɛ, da bi a meka da m'akoma so. Bɛdeɛ ɔba no abɛyɛ paa, bɛrima no ɔne ne woyɛ no, mesuma no. Bɛrima no wɔyɛ ti pɔnkɔ so, medi ne ho ya papapa, ɛnna ɔmeka sɛ meɛ nti a, wɔ so obi agyi me. Ɔbaa wei, wei na ɔkɔfa. Awurade ahyia gede mu, sɛ wɔsi ne gede mu ara, si wo nsawa ne ɔbɛm ne awam, na wogye tape, na wogye ntade, na wogye sika, woka kyerɛ sɛ womfɛre, womfɛre. Mese, me nua bɛma no, meka kyerɛ, me sɛ me nua bɛma no anka ni a, me ne no bɛyɛ aka. Ɛnɛ yi ara because ɔba wei no wɔnni suban I'm telling you. Medase. Akɔm kura deɛ ɔpi gu mu kura no obi sika pie gu mu dada ɛna ɔbɛfa yɛ ɛna ɔkun anim ase saa mɛdi ne ho ya paa. Hello. Pacho odi. Wadaro mo na pa mesrɛ mama. Ne ɛna yɛnkɔ. Meda me so wɔ ase. Wayɛ adwuma no nyinaa. Na ɔbaa pa bi, ɔbaa bɔne te sɛ Yaresa. Ne suban te sɛ asase bɔne. Wobɛdɔ apam adua, nso ɛrenyɛ yie da. Woayɛ w'ani angu asɛm sɛ Yaale koterɛ. Efie bɛn na wofiri mu, abusua bɛn na abɔ, na abɔ ntɔn bɛn a woagu wo kuromfoɔ nyinaa anim ase? W'ano dendeenden sɛ korafe awea, wokasa koraa a wonhome. Ɛnapa berɛ nni hɔ, ma memfa mu nsie. Hello? Hello? Hmm. Hello? Hello? Wodin? Wa wo nua ketewa ewia taxi driver me do adu safo pankɔ no. Yɛnkɔ. Yawusa me da me tu fo hwɛ sɛ ante na ate hɔ ɛɛ ɛɛ sɔfo maame te hɔ sɔfo te hɔ ɛna me maame panyin nso te hɔ na wɔne mu gata wo te hɔ na wosɛ bi wɔ ano ase ɔnyɛ me hɔ ade ɔnyɛ me hɔ yawusa Hwɛ ɔbaa wo nyima o ɛyɛ ayɛ ɛyɛ wuo ne nkwa na wasa bɛtra hwɛ wiase nyinaa tie o na nka fa wo bra kyɛ ɔka sɛ fa akyɛw no na nka wɔbue wano apa akyɛw mfa so ano fa akyɛw a ɛte wo fi biribi ho metu fo wo bɛsɔre asa fa akyɛw bie ne nyame hu mmɔbɔ na ɔne makra wo. Right. Ya yɛkɔ o. Okro. Ɔbaa pa naa, mepa kyɛw, w'apom te sɛn? Adom oo. Yɛfrɛ me Patrick, me kasa firi Ahensa Abonsuo mu ɔpɛɛ ne magye wo so atɛnk yoo. Ɛɛ w'adaworoma. Meda lɛtɛ bi wɔ Atwema Kwaanwoma district education hɔ wotie mu papapapapapapa mama yɛma wakwaaba waba nso atena ase na yɛnim sɛ nneɛma bɛkɔ yie ama wo. Nokwasɛm ɛnnɛ nsɛm a mode abɛto dwa no ɛɛ me ho adwiri me papapaapa. Maame no a na ɔresu no mɛsrɛ no ɔnka n'akoma nto ne yam Na wode w'asɛm ba ɔyere pa a, me deɛ da biara meka, wonto nwui o. Stations no a, ɛduru baabi a wokɔka w'asɛm a ne yɛgyaa no tra, yɛse waa kɔ kɔhu wei kɔhu wei no, ɔyere pa nte saa. Maame Naa, ɔyɛ gent, ɔbɛtumi adi asɛm no akyi, ɔne lɔya Adwoa na sɔfo nso de mpaebɔ aka akyire, na maame diifoɔ nso ayi adiyisɛm ne yɛde retoa so. Bonsi w'adu ayi wo nsɛm no a ade baeɛ na biribiara da n'akwan mu. Enti wɔnka n'akoma nto no yɛ. Na ababaawa no nso a obi ahyɛ no nyinsɛn a wɔnyɛ no, seesei baabi a aduro no deɛ kuro no ani ayɛ dɛ abue. Aberanteɛ nso ɔbɛgye nti no monyɛ no bɔkɔɔ ma no. Mekyea Atonsu market foɔ nyinaa, mekyea obi biara. Piaa! Ok yɛ yɛ sika yɛ sika wɔ so comment me nkan Mavis Prempeh nso yɛ da no ase yɛ atwene bo ase 28 years ɛna wonim berɛ a Ɛkwan wom sɛ ɛwɔ sɛ mekɔ bɛrima ho anaasɛ menkɔ bɛrima ho. Ɛyɛ atwene bo asɛm a wɔka no. Hello? Ah, maame na mepa kyɛw. Bibini takyi yɛnkɔ ɛ, tɛ o. Ae, ma menkyia me maame Akuafo yie, ɔwɔ English Aboakyiman mu. Nyame nhyira no paa, ɔtie program yi paa, ɔmfa nni agorɔ. Na me nua barima no a ɔnni obiara nye mu a ɔreyɛ calculations, asɛ ɔyɛ doctor. Ei, masa saa ade wei deɛ ɛbɛma no akyɛke bɛfa w'ani so o, ɛbɛfa w'ani so, na mmaa no koraa no ɛfa wɔn ani so. Nti na abɛkyɛke na me bosom wei na ɛna sei na ɛyɛ sei na ɛyɛ sei, masa yɛbɛsrɛ no. Kafra kafra Nana Abena wɔ ahoma no so firi eh, US. Hello. Hello Nana, good afternoon. Good afternoon Aunty na good morning waa. Um, Aunty na mepakyɛw wei deɛ me maame na ɔbɛtenaa hɔ no mema no due paa. Na menhyɛ no den na ɔmmoa no na ɔnka n'akoma nto ne yam. Mepakyɛw deɛ mehu ne sɛ ɛyɛ me sɛ boy ne papa no Ɔde death certificate no akɔ bank hɔ nom esiane sɛ ɔde ne document na ɛkɔ gyee loans ne ade nti ɛm sɛ ɔde ayɛ nneɛma nneɛma ayɛ biribi nti like onim nneɛma a boy no wɔ ne sika a wagya wɔ akyire Okay. ɛno nti na ɔyɛ saa no. Okay. Nti mesrɛ maame no ɛm sɛ ɔnkyɛkekyɛke saa nneɛma nti na sɛ mobɛboa no nso a monhwɛ na monhu sɛ certificate no nie bank wei na ɔkɔɛ ne ade ade because ɛm sɛ Biribi wɔ akyire. Maame yɛsrɛ wo Nyame nhyɛ wo den wae ɛbɛyɛ Okay, yie. Bertha se maame diifoɔ eh, wo wig no ɛyɛ no fɛ o. Ah, Nana Nti Takra ɔse eh, yɛ maame no no apɔ Isaac Acheampong se apɔ paa na maame diifoɔ de gu hɔ no apɔ nti mo a mo nim no yɛ a mo hwɛ. Hello. Hello. Pakyɛ wo din? Yɛfrɛ me Linda, mekasa firi Nhyiaso. Linda yɛtie o. Mepakyɛ o, me maame no a ɔbɛtena hɔ no a ɔse ne ba awu no, ɔnkasa, yɛma no yɛakɔ. Na mmom ne ba no deɛ, na ɔyɛ nipa papa, yɛn nyinaa yɛnim no, but wɔ ba pa no deɛ yɛnim sɛ wafa biribi asie. Nti yɛsrɛ no a ɔnhu maame no mmɔbɔ ne ne mma no nyinaa na ɔmfa biribi kakra ndom wɔn. Medase. Jennifer Opoku se, sɛ wokyi mu a, Na nan akyi kɔ nanum no ɛyɛ danger zone ɛmaa no a mo nim no wo te mu a na nan akyi no ɛkɔ ne nanum no danger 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 ɛyɛ dangerous ma no makini se sɔfo maame na mmaa no anyɛ a deɛ na ɛbɛba ɔmo ka ɔmo nan no to mu a deɛ na ɛbɛba hello patro maa ne so dɔkas tie maa ne so kakra. Mepakyɛw, maame no, wei deɛ, deɛ ɛbɛka sɛ me maame ara ne sɛ ɔnhyɛ den, na Onyame nkyekye ne werɛ. Na lady no deɛ na mɛka kakra. Baabi a ɔbɔɔ din sɛ adum, baabi a ɛtɔ nsam no, saa problem no ara, maame ebi ato me wɔ hɔ a wɔyɛ adwuma no ara. Nti momfa, monhwɛ, monhwɛ bɛrima no yie, nsa a ɛfa bɔne ara na ɔnam so wɔ hɔ. Me me saa na ebisaa me, saa tam na menim bɛɛma asɛm ɛna ɔfaa me no se nyinsɛn ba wieɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ me nwonsɔ na me dwonsɔ a na mede aba ama yɛakɔ treati ahwɛ sɛ ɛno nti na sɛ nka mekɔe ma hɔ ne tam na ma ne yɛ kɔe anka ɔkɔyi nyinsɛn no ato agu nti saa na lady no nka boy no pɛ sɛ ɔyɛ ne saa ɔno nso ɔmo frɛ no sake ɔwɔ hɔ a the same place hɔ naa ɛhɔ a na ɔwɔ. Medase. Afia bema se sɛ mmaa no pɛ sɛ wɔn kɔ bɛɛma ho na wɔn nyi sɛ yɛ a mo nkoto sɛnea Angela kae no sɛ okoto no akyɛm okyɛm a ne nyinaa bɛba ɛɛ menye nni sɛ ɛyɛ adwuma Angela nkoa na ɛbɛyɛ adwuma ma no wo a bɛkɔ bi abɛnyam hello. Yeah, good afternoon, Amina. Good afternoon. Uh, Pastor Steven, eh, maame na eh, aberanteɛ no, ɛm sɛ saa na odidi mu ano, wayɛ n'adwene sɛ ɔna ɔbɛkyɛkekyɛke, ɔbɛbɔ date na wei deɛ wei deɛ afa n'ase. Ɛna maame no nso so a eh, ne mma mmienu awu no nso so no, eh, yɛma no yɛakɔ na menkyekyere no werɛ. Na papa no nso so no, wongyae biribiara. Wo koraa na ɛsɛ anka sɛ bi wuwu na anka wo mma no akɔ w'agyapadeɛ. Na wo wo mma reba abɛwu ama wo papa wabɛpere. Mesrɛ no, monka bi ma maame no na ne nsa nka nnoɔma no. 0322494771 Nana Afi Mensah wɔ so Mavis Prempeh se best student yɛde ma Afi Abema ɛnɛ classroom ayɛ dɛ Afi Abema na ɛbɛfa Dankwa Naomi wɔ so bi eh Yasi ka waba so Jennifer Opoku Precious Ama Aframia Hello. Hello Aunty Ralph. Papa. Yeah, ɔfa bobie ni o, mekasa firi ase. Okay, Abinkyi. Ah, Gyamasa Akwasi ne Alhaji Kwambo Asen mu nyinaa ahyia wɔ ha. Aunty Ralph, mɛsrɛ papa no, ewiase mu aho, deɛ wobɛdi ara na abɛyɛ dɛn, wobɛdie ɛwɔ asase so. Yɛkum nantwie mu yɛakɔ awa, wotumi nyɛ dɛn? Wontumi nwe. Ɔse teɛ, wo ba awu. Wɔnwene nnipa no wuo no ho. Ɔse a wokɔ no na wɔde nkwadaa no maame na wɔn wɔ asase so no na wɔnya agyapadeɛ a wɔyɛ dɛn? Wɔpere no. So ahu? Wonam hɔ seesei a koraa no wonnwene wo ba no ɛkɔ a ɔfaa so yɛɛ dɛn? Ɛkɔeɛ. Saa ba nso wobɛyɛ dɛn? Wobɛkɔ bie. Yɛ a na menhunu asase yi so ha. Alope kae ampa. Kwame Alope, wɔse wiase mu deɛ wobɛdi abɛyɛ dɛn? Wobɛdie. Afei na mɛsrɛ bɛɛma no so wɔne ɔbaa no ada no sɛ wanyem no a wɔnye adeɛ no yɛ ne ba akwadaa sei koraa sɛ a wɔsɛ wɔ boys bebree saa na wɔn yɛ o wɔnya daadaa wo wie a na wɔn nyim wie si ɛti mu a afei wɔsɛ nyɛ mea ɛ wonyɛ ɔno ɔkɔ ɔnom nsuo na ɔnyem yɛ wɔnya saa nkwaseasɛm no ne maame ne papa nyem no na nka wɔn maa nye no a ɛna ɛkɔyi no to gu yɛ a Kɛnɛ nkoa te asase yi so, enti mesrɛ no ɔnye nyinsɛn no, ɔno ara na ayɛ dɛn anyem ɔbaa no. Gye Kudjo wɔ so bi, Nana Gyima wɔ so, Mama V, Mama V, Mama V, eh, Vida Ruth Cox. Hello? Hello? Pacho odin? Ah, yɛ dɛ Omega, mefrɛ firi Kunsu. Omega yɛtie. Ɛna maa dɛ ɛyɛ sika case a ɛbaa yi deɛ ɛyɛ ɔbaa yi bɛrima no asɛm a ɔka no nipa baako pɛ tumi yɛ sɛ ɛde ba sɛ ɛsɛ na nyɛ deɛ a na bɛrima no nso sɛ case no bɛhwɛ na bɛrima no nso yɛ mfa nkɔ hospital ne yɛnyɛ adeɛ no yɛhu sɛ deɛ sɛ ɛnyina yɛ ne dua ma na nipa baako yɛ deɛ a bɛyɛ dɛ na bɛrima no ate aseɛ. Oh nti bɛma sɛ bɛma yɛ mo atwa si n'ani no a ɛyɛ me ya paa. Alasa wɔ so ɔso deɛ wɔ suasua ɛɛ mesɛ ɔba na ɔde comment ne mom ato hɔ ɛɛ hello. Pacho odin. Woyɛ Kumasi agya bi nie. Yɛsrɛ mo a yɛ a mompeke yɛn nyina so a yɛsrɛ mo a. Commander Boram, Kumasi agya du fie ana na abɛpeke wa yɛ abɛpeke. Ɛni ahwɛ sɛ wobɛgyina ha ɛbɛsesa na mahu sɛ confirm ɔha mo. Yɛ abɛpeke ma yɛ ne yɛhwɛ. Me ne Jamboy. Yaha me se wo na abɛba bɛpeke sɛ mekyɛ me se fiada bia wobɛba abɛpeke course no ti wo peke na sɛ da mu deɛ a na yɛho sɛ no against. Mɛyɛ adwuma no ama wo poo. Hmm. Hwɛ, nae, kakra a mepɛ sɛ meka nie. Ɛɛ, me nua bɛrima no a wanyem ɔbaa no a yɛabɔ dua to no so no, ɛnyɛ dua no a ɔbaa no bɔeɛ no a nka me ne problem. Nka me ne ɔbaa no nni problem koraa. Na wo wɔ ba basia a woanyem, woku obi ba, na wo wopɛ sɛ wobɛnya bi. Haa? Enti ɛna mepɛ sɛ mebisa wo sɛ, enti woabɔ dua wie, saa nnaaseɛ no a wode wei da ase no, ɛno afiri he? Wo deɛ womfa wo maame ne w'abusuafoɔ nna ase. Akora no a ɔka ho no, ne papa de ato ne sisi no dɛ, na ɔka ho. Ah? Ma memfa nkɔ paako so na menkɔkyea Stacy maame, wate? Right, Akua Dobea yɛda ase eh, wo a wowɔ page no so biara yɛda wo ase, yɛma wo mo mo ne adwuma pa. Last caller, confirm me ho ne yɛnkɔ ɛ. Awurade, Commander Boham. Confirm. Confirm. Nyame no mini. Mese ada mɛbɔ yere no. Sɛ mekyɛ mese fiada Kumasi agye du bɛpeke. Sɛ wobɛpeke na sesa a ne ɛho sɛ confirm ɔmo afea mo. Ti deɛ nkasa. Mate. Ma menkyea sɔfo panyin, wɔne yɛ maame a ɔsɔfo ba Agnes Tawia, ɔno nso ma menkyea no paa. Na fantastic woman, na bi dɛ kakra a meka ne sɛ, deɛ di kan ɛyɛ papa ne deɛ no, ah, deɛ deɛ meba a, ɔɔ, yɛ na manfoɔ sɛ wɔsi bɛdi dɛ wɔatwa abɔ mu no, ɛnyɛ sɛ abɔ, papa yi yie paa, maame na ase wɔ yɛn. Wo ne ɔbaa wu na akwan no nya akwanhyia a, woannwene wo ba no sie ne ba no sie na wobɛsie no, woannwene ho. Wodi ka pɛ agyapadeɛ. Na mepɛ sɛ mmusa papa no o, agyapadeɛ bebrebe na wayere wo na ɔpɛ no, ɔde kɔ he? Ɛhefa paa na agyapadeɛ no ɔde korɔ? Agyapadeɛ no yɛ asase so ɛya o, wowu a yɛmfa nyɛ biribiara biam. Enti mɛse papa no, wo nso brɛ agyapadeɛ, na wo agyapadeɛ no yɛmfa nhyɛ ɔbɔtɔ mu. Yɛbɛkɔ akɔto ato atwene koraa ne agyapadeɛ no, obi so aba bɛdi so. Na mede m'ano sie koraa no, me nuabaa no, medi ne ho yaw. Mede no mɛkyerɛ, medi ho yaw o. Wonim sɛ bɛrima ne wo anyem a, wotumi kɔbɔ no dua. Na sɛ wokɔbɔ no dua yi, ɛna bɛrima no wuiɛ a, w'adeɛ a woyɛ yi, nyansa bɛn na ɛwɔ mu? Woku no a, hwan na ɛbɛhwɛ akwadaa no? Bɛyɛ me dɛ sɛ bɛrima no abɛgye atom. Mo nso monyem a. Ɛyɛ a monye na monya tetɛ no. Meda ase. Okay, K Amisa Foundation, K Amisa Foundation, Petra Ɔdano, Mr and Mrs ɛna BNG wei, wɔn nso wɔn rehwɛ dwumadie. Maame di fi hɔ, wɔn bɔ mpa yɛ ma yɛ wa yɛ ho bɛtɔ yɛn. K A Amisa Foundation, last caller, mia ne tiri so ne yɛn kɔ. Hello. Maame na. Pacho di. Me pacho yɛ fa de Madwoa me kasa firi United States of Bohyɛn. Wodam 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 Madwoa yɛ kɔɛ. Maame na ah mo bɔ adwuma na me kakra a me ka ne sɛ maame na abɛgye di sɛ ɔbaa no ne ho yɛ ne dɛ yie. Abaa yɛ wo obi a wo ne obi agyae na wakɔ wɔse bra me ɛna wo se wa wɔ fɔso na wɔ fɔso na wɔ fɔso na nso de hɔ na wo de ama no afei na nyinsia aba a wo bɛ Mm adɔfoɔ, saa ɛɛbɔ ne amena no deɛ ɛwɔ sɛ ɔmo nhwɛ na ɔmo nyɛ o. Na saa amena no deɛ ɛkunkum amanfoɔ dodo. Yɛfiri sɛ ɛbɔ ne wuiɛ yi, anka amena no deɛ anka ɔmo bɛyɛ ho adwuma ama accident bi ayɛ dɛ ɛnsi bio. Nso afei na ɛɛba soro o. Afei na ɛɛba soro. Nti yɛsrɛ mpaninfoɔ no sɛ ɔmo nyɛ amena nyɛ dɛ ɛmma yɛn. Na ɛkɔba sɛ bɛ ɛhɔ no ara na sɛ nipa wuwu deɛ a, na ɛneɛ ɛ ɛbɛyɛ asefem. Ɛneɛ amanfoɔ maame nom ne amanfoɔ nua nom ɔmo bɛsu akyɛ o. Ɔmo bɛsu akyɛ. Hwɛ maame yi, nipa miensa nko ara na ɛwuiɛ. Maame yi deɛ wɔ mienu. Hwɛ su a maame ɔresu. Ɔbaatan ne nsono mu rete. Ne nsono mu rete o. Na ne kunu no nso, ɔne ne yere no wɔnka mbom na wɔngyae ɛɛ barima bi ayɛ na me menim suban bi ayɛ na ɛwɔ mmarima bi ho. Wo ba awu sei, an ɛnyɛ wo ya. Ɛnyɛ wo ya. Ka wo ne maame mpo bɛka abom na ɛne moayɛ biribiara. So a ɛyi ɛ nkwadaa yi gyae a wogye afi maame yi nsam. Nti sɛ wopɛ sɛ maame ɔno nso ɔnyɛ den. Nti wo nko ara na wodidi a ɛyɛ yie. Ɔbaa no deɛ ɔdidi bi a ɛnyɛ yie. Ɔbaa no deɛ ɔdidi bi a ɛnyɛ yie anaa? Adɔfoɔ, sɛ wowɔ tebea mu bi mu sei a, sesa wo suban. Sesa wo suban, fa maame yi deɛ fa tu wo ho fo. Hwɛ maame ɔbrɛ o, ɔte hɔ no, ɔbrɛ ankasa. Ɔbrɛ paa, ɔfa ɔyaw mu. Nkora a anka agya wɔn bɛkyekyekye ne werɛ nkakrankakra na wɔbɛdidi ama ne bi adi no, ɛna wɔn afiri mu yi. Prɛko mienu. Mienu. Na wɔn yɛnhwɛ maame kurani yi nso die yi. Sɛ wo biribi nwu ya na wofiri sɛ abusuafo na wɔn dɔ wo o. Sɛ obi bi nwui a, nna ɔfrɛ sɛ abusuafoɔ ɔmo ɔmo dɔ wo. Na kankan ya ayi Akyemmaa mu ha anaasɛ Asanteman mu ha deɛ ebi mu deɛ yɛne wo sere kwa o, yɛndɔ wo. Yɛne wo sere kwa nso yɛndɔ wo. Ɔmo yɛ ɔmo sɛ agya bi wu agya bi te ase. Ɔmo ka ne daadaa ɛ akra. Ɔmo ka de ɔmo ka ne daadaa akra da biara. Monhwɛ. Hwɛ ka maame abɔ wɔ ne kunu ho ne nyinaa abusuafoɔ yi nkae abusuafoɔ yi nkae o nti sɛ sɛ bi ɔbɛ kura ni wɔ ni bi a abusuafoɔ mo kura mpo na mo bɛ frɛ no na ebia wo ni bi deɛ ɛne ɛnyɛ ni sɛ yɛn kɔbɔ besia nyɛmfa ɛnyɛ ayie ne ewie a yɛate nipa no adeɛ de ayɛ dɛ akɔma no na wɔn deɛ ɛnyɛ saa na ɛteɛ wɔn deɛ esi a na efunu no aba bɛyɛ sɛ ayeforɔ no. Ɛkwan biara so a wɔbɛyɛ no konkron deɛ, ɛno na wɔhwehwɛ. Nanso first no, wonya wuiɛ a ne yɛakɔ akɔsie wo, nso seesei adeɛ, ɛho coat a wɔde bɛhyɛ funu, nneɛma a wɔbɛtotɔ no, nipa no te ase koraa mpo a ɔnnya bi nhyɛ. Ɔnnya bi nhyɛ. Yɛnhwɛ abaayewa yi. Mmaayewa ei, yɛnhwɛ yɛn abrabɔ mu yie o, yɛnhwɛ yɛn abrabɔ mu yie. Abaayewa afei na wasi so, monhwɛ deɛ ɔkyerɛkyerɛ. Kyerɛ sɛ wo wo ne bɛrima te hɔ, wosan nso ne bɛrima foforɔ san te hɔ, kyerɛ sɛ mmarima no, wobɔ wei out, wobɔ wei out. Obi wɔ hɔ ɔse, me deɛ me wie metwe metwa no adi o, wie metwa no adi kɛkɛ. Wei deɛ mede twitwa me hot so. Wode twitwa hot so wobɛwu. Wobɛwu na wo hot no a wode twitwa so no Ɛno nso ɛɛ wonnya bio. Wonnya bio. Wohu sɛ mmarima nyinaa na adwo. Ɛnyɛ mmarima nyinaa na adwo o. Barima bi wɔ hɔ no wakile na ɔnam hɔ. Nti wode ne ten pesos mpo a, deɛ ɔde bɛyɛ wo no, adɔfoɔ. Nti fa video yi fa tu wo ho fo o. Ɛnyɛ sɛ wowɔ Mister Otua na wowɔ Mister Odi. Ma deɛ odi no, ɔno antua. Kakra bi a ɔde bɛma wo biara, mansu w'ani. Hwɛ aberanteɛ yi shopping a wadi de abrɛ ɛyi ababaawa yi na mohwɛ the way ɔtoto nneɛma no to gu. Obi pɛ ɔnya. Obi pɛ ntaadeɛ yi bi ahyɛ ɔnya. Deɛ atete mpo ɔpɛ ahyɛ ɔnya. Na wode wanya bi na wo se ɛn wei yɛ ataadeɛ, wei yɛ ntaadeɛ na wato agu. Ee! Mmabaawa bi nso ahyɛ ada so oo. Mmabaawa bi ahyɛ ada so. Ne mmarima no ara nso, mokɔfa ɔbaa a, monhwehwɛ mu. Monhwehwɛ mu. Hwɛ. Sɛ anyinsɛn a wɔnyim, wonhu sɛ ɔne na ɔte wei na anyim o, sɛ ɔne hwan na anyim o, wonhu. Sɛ mmarima du na wɔne ababaawa yi ada. Nti adɔfoɔ fa wei to wo ho fo. Tena barima baako ho. Tena barima baako ho. Na mmarima no nso, morefa ɔbaa a, monhwehwɛ mu yie. Monhwɛ ɔbaa no suban ansa na wo ne no atena akɔ akyiri. Aha na mede wo bɛsi. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share. Na afei wode wo comment no nso ayɛ dɛn? Aba. Sɛbia mɛnya ahoɔden de more videos de abrɛ wo. Me din ara ne Ɔhemaa Blings. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.